Kyerɛ mu ara sɛ yɛbaa ha na mo kaa sɛ me. Mask no yie. Mhm. Adehyema ma yɛ mɛkae o. Fakyɛ mo nfa behind the scene no nto hɔ na nkurɔfoɔ nkae aberanteɛ wei ɛne bɔhyɛ a ɔbɛhyɛ no wɔ fie ha ɛne wasan akɔ ɛde aba. First Akua Agyema na ɛde wo baeɛ. Sɛsi a wo na ade no aba. So return of no lie. Ne nickname yɛfrɛ no no lie. Okay. Yɛnkɔ. Wo se saa? Mm, saa. Nti maame, yɛkaa asɛm no nyinaa, mo kaa sɛ mempɛ dan nyɛ dɛn mma no. Saa tam nso sɛbe na ɔnyem. Nti mehwɛɛ din na meyɛɛ sɛ wɔbɛwo wɔ me fie. Na wɔwo wie a, mapɛ dan no bi ayɛ dɛn ama no. Ampa Nyame asoɛ no. Me ne no nni kasa. Mede asɛm a mede baeɛ nyinaa ɛtiatiaa no sɛ ɛdan no manya bi. Me Adehyema bɛbɔ ma nkuro. mede dan no rebɛto hɔ seesei ara. Akwadaa no wɔ ha, wawo 2 months. Wawo sɛn? Wɔnya nya 2 months. Mɛmene Mede dan no 2 months. Ahaa. No lie ɛna na ɛte hɔ no. Awuraba no na ɛte hɔ a ɛɛ yɛreka asɛm no. No lie. Ɛka sɛ sɛ wo se woyɛ adwuma bɛn? Mese na mekɔ kwan so na nkurɔfoɔ gyee me sika. Ah, nti na sɛsi a no woyɛ adwuma bɛn? Sɛsi deɛ menstate adwuma. Sɛsi a wonstate adwuma. Ah, no lie na ɛte hɔ no. Nti no yɛde dan no bɛte hɔ. MC a, pakyɛ momfa dan no a wakɔ ha ama awuraba seesei no. Momfa dan dan no kɔ ha yɛgye wo sɛn? 6 million. Yɛgye wo 6 million for mfeɛ sɛn? Mfeɛ baako. Afe baako. 6 million. Momfa ɛdan no nto hɔ na amanfoɔ pakyɛ send wo message bra nhyɛ 104.5 yɛn Facebook na yɛnhwɛ sɛ aso akwadaa a yɛawo no one month yɛde ne tena dan no mu a ɛyɛ anaa. Pakyɛ momfa dan no nto hɔ ɛma me. Na ɛdan no ɛdan no ɛdan no wɛ ɛdan no a wakɔ ha yɛ ama awuraba no ɛno nie dan no mu nie aha yɛ yɛ yɛn sili dan no mu o. Yɛakɔtɔ ayi abɛgu mu. Yɛakɔtɔ dɛ. Yɛakɔtɔ plywood no a yɛde bɛsiire no. Na nea adɛ no wama yɛ adehyema ma bɔ mmɔden anabrɛ nhyɛ 104.5. Na deɛ ɔno ɛyɛɛ ne sɛ. Na adɛ no wɔn sili awie. Maame maame nkasa kakra. Meme efiewura no yɛ sɛ wakɔtɔ plywood no egu hɔ. Ɛna mekɔka kyerɛ wei no sɛ manya dan no bi nti sɛ ɔbɛyɛ yie a wei no so ɛkɔhwɛɛ dan no ɔso ɔmpɛ ɛna efiewura no astɔpo sɛ ɔmfa yi no nso mimi sika koraa na ɔde ayɛ dɛn na ɔse sɛ ɔyɛ mu mpɛ deɛ a ɔbɛbɔ ceiling no na wayɛ wɔ ade de ama han na ɔde mimi sika ayɛ dɛn abrɛ me nti adeɛ a aka yɛ ceiling no nko ara ne adeɛ nso plywood no wɔ hɔ. Na akwadaa yi a wonya one month wɔde ne kɔda saa dan mu a ntontom we no, mframa nkɔ akwadaa no mu. Sɛ yɛbɔ ceiling deɛ a ɔno Na adɛn na wammɔ ceiling no anwie ansa na. Ɛdan no deɛ ɛnyɛ sɛ mekaa sɛ sisi a wɔnsɔre nyi ne nneɛma no nyɛ dɛn nti me mekyerɛ no na sɛ ɔkɔhwɛeɛ na ɔpɛ deɛ a ɛno ara sɛ ceiling no yɛyɛ dɛn. Na annoa na nkɔhwɛ ansa na watua ka. Ɔkɔhwɛe me na mekɔ kɔhaa dan no dan no na mepɛ na maa no kɔhwɛeɛ nti adeɛ a aka Ɔkɔhwɛ ɔkaa sɛ ɔpɛ. Ɔse ɔmpɛ. So na mese adɛn na wama no ankɔhwɛ ansa na watua ka. Wine mede mekonyaa dan baako wɔ sukuu mu wɔse efie hɔ wɔwaree boy bi na memfa no sɛ otu ɔbɛka a wɔse ɛyɛ okunu dadaa bi fie nti ɔbɛka kyerɛ na meyɛ so ɔmpɛ na mso so waka saa nnipa deɛ deɛ ɔmpɛ no ntumi mfɔɔso no sɛ ɔnyɛ dɛn. Adehyema mahwɛ o ɛdan no sɛnea akwadaa one month yɛde ne ɛkɔ dɛm na me mesuro yɛ yɛn yɛmmɔɔ ceiling mpoma no yɛahyehyɛ. Yɛahyehyɛ ne nyinaa. Yɛahyehyɛ mpoma nyinaa. Yɛmmɔɔ ceiling. Ceiling nko ara na yɛmmɔ. Agyeman, adɛn na wompɛ dan no? Sɛ nka ɛyɛ fine, yɛyɛ ceiling ka ho a ɛbɛyɛ fine. Ma, mewoeɛ no. Bra w'anim. Na menyaa one month. Ɛna ɔmaame, ɔde gu me so sɛ ɔmaame sɛ ma wo a menkɔ me maame hɔ na me maame nhwɛ me. Ɛna meka kyerɛ ne sɛ ɛne ɔkɔbisa kuro mu a obi a ma woɔ ɔba ntɔ aduane ma menni akwadaa one week megya ne hɔ kɔtɔ nsuo na mabɛdidi. Wogya akwadaa one week no? Megya akwadaa ne hɔ ma. Ɔboa? Megya ne hɔ mewoyɛ ɔkɔfa sika brɛ me a 10 cedis. Na hospital hospital wa mɛ yi o. Maa mi kɔ maa maame nka ma asɛm. Bra hyɛ wo mask ne na bra. Waka deɛ ma mpakyɛ maame nka me deɛ. Maame ne ne na ɛda hɔ na yɛ 10th. 10th. June, July, July aha 10th ɛna me koraa na meyɛ funu na na yɛ meyɛ menim sɛ awoɔ mekɔtwa asan na ɔmo sɛ mɛwɔ 30th nti na menim sɛ awoɔ nti na mekɔ private mekɔɛ na girl no a ɔhwɛ no ɔmɛbie na afei na abɔ 3 nti mete faa yɛ aseɛ hɔ naa. Nwura bi wɔ hɔ kakra, ɛna asɔre nso wɔ hɔ. Meduru gate bi, ɔmo gyaale ne hɔ no ara na mefaa rɔba na mese mɛkɔtɔ. Nti hɔ ara na mehuu sɛ hwedeɛ no abɔ. Na metu me nan sɛ mɛba fie a, mɛwo ato fam. Ɛna meka sɛ meekɔ asɔre hɔ nso so a, ɛnyɛ yie. Nti na deɛ ɛnsɛ metena ase. Nti metena ase a na mewoo akwadaa no too fam. Nti ntoma wei na ne bɔ me mu. Na mefa akwadaa no. Na ɛkyerɛ adeɛ no. Na kyerɛ sɛ ahomakye no a wosɔre sɛ wokɔ toilet no, ewuram hɔ a na wowoo baby no. Mewoo no nti mefaa ntoma no na mede kyekyeree ne ho. Na ɛkyerɛ adeɛ no mbaeɛ. Meteam a asɔrefoɔ no obiara nte. Ɛna mete hɔ ara sɛ ɛnyɛ kakra no ebia na wɔapɔn asɔre. Nti ɛkyerɛ deɛ mekasaa saa no na meka sɛ maamafo no koraa hwirii. Nti mehu ara sɛ man bi ɔte akyire hɔ a ɔtoto torch na ɔba toilet. Ɛna meteaa mu frɛɛ no Ɔfaadu. Mepa kyɛw bra. Ɛna ɔse Linda adɛn deɛ na ayɛ wo na mesɛ mawo. Ɛna ɔse ɛneɛ mefrɛ wo maame aba maame bi nso menyam nyinaa mene na ɛkɔ bankye paa na madidi. Ɛna me ɔfrɛ no bae nti maame no bae no ɛkyerɛ adeɛ no ɛkyɛ kakra ɛna baeɛ. Nti ɛbaeɛ na ɔkɔfaa bread bɛtwaa akora no funuma na ɔde no baa fie. Na wankɔfrɛ agya adu na ankɔfrɛ okunu ama. Ɔkɔfrɛ no maame no a ɛyɛ a na mene ne ɛte hɔ no na ɔkɔfrɛ no na ɔbɛtwaa no funuma nti maame no kyekyere akora no sei ɔde ntoma wei a na ɔde ne nso ɔde ne bɛto hɔ na wakɔfa nsuo asi me so ɔde ne baeɛ a ɔse wobisa ne sɛ ho na ɔse no la mede wo ba no aba me ba bɛyi ɛna ɔse wo yere wakɔ wo ato ama pɛ daale no anim hɔ ɔse adɛn na baabi ɔkɔ woyɛ no woama no ana hɔ na ade ne bɛto a. No lie. Ma me se. No lie. Me se. Ma me se. Wɔ hospital fee ama mu no soso. Ma me me ka soro. Ma ka fam a yɛgyina yi. Maame no ɔde akora ne baeɛ no. Ɔnwu yɛ. Sɛ girl yi ɔboa. Ɔnwu yɛ. Adesima ma ma bra na bɛhwɛ no lie. Ma wo de awurade ayɛ w'adom. Nyame ayɛ m'adom wɔbaeɛ no. Tom no lie. Maame no de akora ne baeɛ no. No lie. Na obi bɛka kyerɛ wo sɛ ah ɔba ni nam sɛ ah ɛde ɛba sisi a me ne nipa wɔ hɔ sisi a ɔkɔ ɔsi wɔ ɔkɔ te afi wakɔwo sisi yɛ tumi korɛ surprise me nam sɛ maame me de akora foforɔ de me nim no mu so nti mesrɛ no like wo da ma wo da na mempɛ sɛbi nipa deɛ meka sɛ menwo da no mboa mewɔ mma nsia mesɔ no mu a bɛka sɛ mesɔ no atene nsa Bra Facebook na bɛhwɛ sɛ de wɔsi ɛdescribe baby ɛfa sɛ wɔsɔ akwadaa mu a na yɛ ɔtan. Ɛnyɛ me tan yɛ na mesuro sɛ ne mu. You mask na w'anim na wo nyinya nya saa na nkurɔfoɔ hwɛ. You mask ne nyinaa firi hɔ. Wosɔ yi adeɛ na bɛte wotwi ma ɛbɛte yi tu wɔ table no so. So so wo ba no yɛde ne ba. Mesɔ no mu a Adesima ma me bra ba no na me Facebook. me da kɛtɛ so. Wowɔ dɛ wonya ho ada. Me deɛ sɛ menim wɔ so ɔkɔ tiafi nti menim sɛ awoɔ bi yɛ dɛ. Woankra me wosɔre yɛ a na wofaa so ɛna wo so wokɔ tiafi wama ne bɔ sɛ wokɔ tiafi. Sika nti na mene ne kasa. Mesɔre Wonka kɔɛ nokorɛ nyina na na mene ne meyɛ kasa. ɔdeɛ yi a Ma ɛdan no mefiri anetwa. ase. Eti maame wɔde akwadaa One no baeɛ month, na one mese week. ɔboa. Ɛna mede Ɔboa. woyɛ. Ma wo- Hospital. yɛ kɔm na Akɔnhomabɔ ɛnyɛ ɔnkasa na. akɔnhomabɔ nyɛ date o ɛna akɔnhomabɔ enim sɛ yɛkɔbɔ akɔnhoma a yɛde frɛ obi ka Sɛ obiara ɔde bɛhunu sɛ soma, obi yɛ de ɔde soma ɛbɔ nti akɔnhoma obi wɔ adanseɛ. nti me nso mewɔ sɛ wowɔ adanseɛ ama eti maame wɔde akora no bɛto na mbisa no sɛ ah No lie. ante na ha bani na ɔse ɛyɛ frɛ no sɛ adwo akɔ na mesɛ ah sɛsi a wowɔ wɔ dɛm ha Na mese ante. Nti sɛ ɔwɔ dɛm hɔ anka abɛyɛ dɛn? Ka mɛkɔ akɔfrɛ nipa ba. Na wo deɛ wobɛdwane. Adesima ma bra Facebook nhyira 104.5 na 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 bɛhwɛ no lie n'anim bi a ɔde ka kyerɛ sɛ akwadaa no a yɛawo no no koraa no asɛ ne ho yɛ no biribi bi. Ɛnyɛ akwadaa no na ne ho yɛ no biribi bi. Ɛna meka kyerɛ sɛ menim akwadaa mu foforɔ saa ne yɛ dɛn. Nti wo mma nsia no wansuo biara mu da. Ɛde sɛ wanyini kakra ansa na mesuo mu a medeɛ nipa deɛ mɛka nokorɛ. Wompɛ ne nketenkete no. Ɛyɛ a mesuro. Sɛ mesɔ a, ne mu bɛbu anaasɛ bia mayere ne dene. Nti nyɛ sɛ bia mennim akɔnɔ nti ɔnyini kakra deɛ a, ɛnneɛ ɔyɛ ne Nti deɛ yɛnkɔ nyinaa anim. Na mɛtumi. maame, yɛasɛ wo soso woakyerɛ dan bi a wopɛ? Ma, mepaakyɛw o, ɛdan no, yɛfiri ha kɔeɛ no, mekɔhwehwɛɛ bi. Deɛ na me feel sɛ me ho bɛtɔ me wɔ fie hɔ biara no, mekɔɔ, wɔse 2 years. Ɛna wɔse 2 years deɛ. 2 years no yɛ sɛn? Se 12 million. Na sɛ yie biara ayi 6 million. Ɛna aseɛ no deɛ wontumi. Nti koraa mekɔpa papa no kyɛw na ɔse nyɛ sɛ wɔmfa ma me o. Ma ɔtee m'asɛm no meyɛ no mmɔbɔ nso so obi han yɛ. Ɛna nipa korɔ no taa mo Andrew. Ɛna watu nti ɔbɛto sɛ obi te mu a ɔbɛka sɛ ne sika. So wo so wo dan no ɛ? Adehyema ma mpakyɛw bra Facebook o. Maame na ɔgyegye me ba. Tobo. Hwɛ first dan no a no lie ɛkɔ ɛkɔ high no. Anyway, wei no ɛ. Wei nso yɛ mo ceiling. Tobo yɛ kom. Bɔ mmɔden na hwɛ dan no mmienu. Nea no line ɛkɔ high no ɛne nea awuraba yi sɛ ɔpɛ no. Waa Facebook bra hɔ na bɛhwɛ sɛ difference no ɛte sɛn. Na ɛda wei nea no like kɔ ha yɛ sɛ ɛyɛ akɔ no kyɛ wei. Ma mpakyɛ wei no. Ɛyi porch no obiara nte hɔ ntia. Ɛhefa porch? Anim no. Porch no wɛ. Adehyema ma bra o bra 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 na yɛkɔ estate. Wabɔ ceiling ɛwɔ mu. Porch porch no wɛ. Anim sɛ anim no sɛ ɔde ade. Ah mpakyɛ tena se tena se. Sɛ ɔde ade baabi a gate no dan. Baabi a yɛde nnua abobɔ no. Ɛhɔ na ɛyɛ porch no. Ɛhɔ na Na dan no wɛ. Dan ankasa na ɛwɔ ɛtoa. So ɛyɛ how many rooms? Ɛyɛ two na esi hɔ. Maame no a ɔdware me ba no te baako mu. Ne nana na ayɛ a na mede wei ma no na makɔdi paa no. Ka nokorɛ na mede ɔnkɔdi paa biara na mede nkɔdi paa biara ka nokorɛ na mede. Ma yɛnka dan no asɛm no na yɛhwɛ adesima ma mepɛ sɛ wo a mpɛkyɛ mepɛ sɛ wo a wo ba na wobɛhwɛ dan no mmienu na yɛboa awuraba yi ɛfiri sɛ Linda ɛpɛ baabi atena yɛn na yɛka kyerɛ Abranteɛ no lie sɛ ɔnhae baabi ma no because abusua fi cause anɔpa yi a ntɔkwa esi no lie ɛne Linda ntɛm mpakyɛ nti hwɛ dan no hwɛ sɛnea eh, nea ɛyi Linda ɛ convince abranteɛ sɛ ɔmpɛ baako na ɔpɛ wei wahwɛ difference no ma me wei yɛ silly wei yɛabɔ silly Yɛabɔ ceiling. Toilet wɔ fie hɔ? Mebakyɛw toilet wɔ akyire nkyɛn hɔ a. Ɛna adwaeɛ nso wɔ hɔ? Adwaeɛ wɔ hɔ. Na baako no nso ɛ? Baako no deɛ baabi a nsuo tɔ koraa a wode koropɔɔto bɛsi koraa na aduane no ebi ni hɔ. Yɛmmɔ Okay, bi wɔ nti anim hwɛ sese. ɛyi nea yɛpenti mu green no ɛyɛ nea bɛrima no kɔpɛ maa no na wei deɛ mo anwura mu. Ɔmo na yɛ mie yɛ sɛ ɔkɔte Maame, maame ne ɛyɛ hɔ me no mma nti ne busua yɛ fie. mie. Saa dan no, menim deɛ ɛwɔ mu. Deɛ he na ɛyɛ obusua fie? Deɛ woyɛ deɛ ogyina ne mu no. Ah, deɛ ɔsɛ ɔpɛ no. Ɔpɛ no. Ah, aha. Ɛyɛ me ma me nana baako yɛfrɛ no Agya Kwaadɛ. Aha. Kagu ayi Kwaadɛ deɛ deɛ ɔbɔ nnwom no. Daabi wei deɛ Kwaadɛ panyini. Oh, okay. Yɛfrɛ no Agya Kwaadɛ wawu. Ɛna ɔsi maa ne mma. Okay. Ɛna wɔn mu dam. Anti na nwonani bi na sɛbi ne wɔ dam. Na woka nwonani so anwonani sɛbi sɛ. Sɛbi agya Asante deɛ sɛ wobɔ ne din a wokɔbɔ ɛha. Eti wɔ dam no na ɔno atu kɔɔyɛ. Eti wɔn de cement amɛ mekɔ bi wɔn de cement ne nneɛma nneɛma ne agu dan no mu. Ti dan no koro wɔn mmie ɛna wɔn akanta no. Ɛyɛ mmea me me mma fie ne saa dan no a wɔpɛ no. Mm. Ɛyɛ mmea nkasa. Nti adesima yɛ bɔmɔden anabra woba Nhyira TV a wobɛhu dan no mmienu. Nea yɛapɛnti mu green no ɛyɛ no lie. Nea wakɔ ha yɛkɔtua 600 Ghana cedis. Ɛna awuraba no sɛ ɔmpɛ ɛno. Na wɔpɛ wei. Awuraba convince me nea nti a wopɛ saa dan no. Ma ntam hɔ no a merekɔtena no. Ntam deɛ he? Baabi a dan no a yɛpɛnti mu green no. Eh, lo, no lie deɛ no. No lie deɛ no. Mhm. Ma me woi menya kunu koraa sɛ ɔtɔ aduane ama madi o. Wonsu. Na me deɛ wompɛ nkonkonsa. Sɛ meka m'asɛm. Menya kunu sɛ ɔtɔ aduane ama madi da koro da ma. Na hɔ no deɛ ɔmbɛnya. Ɛhɔ no deɛ ɔmbɛnya kunu wanya kunu. Ma mesrɛ no madi. Ɛhɔ no ntam wɔ ɔmo mu aduane na ɔmo ama me bi adi. Nana koraa hyia me no na manya afei na mekɔpɛ nkyena mu ansi. Wo tɔ wo adeɛ wɔboa. Ɛdi m'aduane. Mede ne tietia ne sɛ me dan. Tie nti dan no maa me se ntam hɔ no. M'ani ngye hɔ. Wonnye nni sɛ woako ntɔkwa wɔ ntam hɔ? Menkɔe. Ne busuafoɔ no nso, hɔ ara na ɛbɛteɛ. Me ne bi koraa nkasa. Ɛɛ, sɛ no no. Maame, mese mɛnsosɔ so nti. Sɛ no no. Onim deɛ ɔyɛ. Onim deɛ ɔyɛ. Ɛdeɛ na ɔyɛ. Ɛdeɛ na meyɛ. Ne yɛ ne sɛ, efie no a makɔ ha ama no no, wan, deɛ ɔmpɛ wɔ no, obetwa akwan mu. Aha no, me maame reba a, wagyina atɛm na wabɔ ne kutia. Me maame bɛka bi, ɔno nso bɛka. Ɛde nsɛm bebrebe. Eti wɔ maame target nti na. Me deɛ mempɛ me tio meba. Yɛnhwɛ ntɔkwa a esi yɛde video no eto hɔ. Mhm. Anɔpa yi ara ansa na yɛn na yɛtu kaa kɔfaa no. Mm. Ntɔkwa a wɔne ɛɛm no no lie. Maame koeɛ ansa na wɔrebɛduru fie ha. Momma yɛnkɔ hɔ na yɛnkɔhwɛ na yɛnhu sɛ Agyeman, wo na ayɛ problem anaa no lie ɛna ɛyɛ problem. Maame problem no nyinaa ne sɛ mabisa bɛrima no ma me sɛ mepaakyɛw o mewooyɛ na mekɔ bosome mmienu no madi ne one cedi da. Ɔkɔfa sika abrɛ me 10 cedis akɔnhoma. Meretɔ bidie wɔ mu, meretɔ pampers wɔ mu. Maa mɛkɔ nsuo a wɔ 10 cedi no mu. Maa saa 10 cedis no na wɔse deɛ aka memfa no di. Light yɛde da nyinaa wɔtwitwa mu. Wɔtwitwa light no mu. Wɔtwitwa TV ayi. Memɛsɛ wo TV. TV no wobɛtumi akɔsɔ ame ahwɛ. Wobɛtumi aha akɔsɔ ame ahwɛ. Memese. Wasɔ TV. Watumi wasɛ mayi. Me sister mo asɛe no. Ma me tu yɛfiri akɔ a ma me nkasa. Ne tietia ne sɛ medeɛ mese dan. Tobo tobo ma so. Mene ne ne hwee ka. Ɛna mepɛ dan nyɛ ɛdan no nso no wo na adi me nyɛ me. Tobo adehyema ma mo monhwɛ agyeman o. Nea nti a meka sɛ agyeman wonyi ne sɛ aniɛden ne ntɔkwa nti ɛna bi a wompɛ hɔ na wopɛ ano. Monhwɛ first day yɛne ne tena ase ɛkyerɛ ne sɛ aberanteɛ hae dan ma. Monhwɛ nea agyeman ɔyɛɛyɔ. Na yɛwie a, yɛde ɛyi ɛɛ anɔpa yi deɛ no soso bɛsɔ so no ahwɛ. Agyeman obi a wɔnyem, yɛpata ne beebi a wɔnte. Maa sɛ kɔm ɔya. Maa me to maa hospital kora bisa ne sɛ. Ɛdɛ na me kɔ hospital ma yi. Wɔwɔ wɔtwe sekan si mi so. Sekan wopa me yi akyerɛ wɔn fon so. Ɛmɔ wɔ hia yɛ o ha. Mɛtumi atwe Maa sekan bisa ne si sɛ mi deɛ nti na metwe so. sekan. Me maa Madam me pi. Maa me sika na me fa nkɔ Wonyɛ hospital. papa na baabi Maa abɛtena biara maa nso ma me wobɛnya sika problem. ah. Sɛ me wo Me hu deɛ me me na na me se. te baabi na me ni problem. Wo me Me bɛ mehu fa na wo me wɔ me problem. hu Ma wo me hu wo ma ma me se me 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 tietia sika wo kɔ wo me bɔ hospital a. charge nyinaa Nya ma de nya asa ma me deɛ dan na me de baa ha. Mesrɛ Me se me mesrɛ nkasa. mesrɛ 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 Me deɛ dan na me de baa ha. Me mesrɛ nkasa koraa. mesrɛ mesrɛ agyeman. Obiara nka ne deɛ. Asoma na mɛyɛ dɛn mo nyinaa mo kasa Maame bɔ me mɛyɛ nkasa dɛn tie. bio. Ma mpakyɛ Me wo deɛ me dan nkasa na mo me baa me obiara nka nkasa ne bio. deɛ. Nti wo adeɛ ka Na wobɛka deɛ wie no na ɛwɔ waka. sɛ No lie obiara no lie no lie Maame ba yɛ kɔm yɛ mate kɔm. mate. Ɛ agyeman. Ma. Sɛsi a wɔse dan no wakotua ka fie wura no se agye sɛ obi abɛhae dan no ansa na wanya sika no ama no sɛsi a dɛn na wobɛyɛ. Ma me paakyɛw de dɛn na ɔde sika no kɔ maa fie wura no wode to maame bi wɔ hɔ anim ɔna na sika no akɔdi ne Kasa nsam den na mente. ɔna na sika no akɔdi ne nsam ɛna ɔde too n'anim na meka kyerɛɛ no sɛ maame no sɛ ɔregye akɔ ani nti mebae na wɔ dɛm na mese papa wɔ saa dan no deɛ makɔhwɛ menyɛ dɛn Mempɛ ntamu hɔ deɛ makoma nyɛ hɔ mempɛ nti me makɔnya bi nti fa sika no kɔma computer aman mede akɔto n'anim na ɔni anim ne yɛn nyinaa mfa sika no nkɔma baabi a makɔnya dan no na yɛn ha ne nyinaa boɔ yɛ pɛ baabi a mema som bɛdwo me ɛna mepɛ ɛna mekaa sɛ na adehyema ma mede um, ɛdan koraa wɔne no lie ɛte mu no mepakyɛ yɛkɔm mesrɛ wo Ɛdan no koraa no, ɛyɛ abusua fie ɛna ɔne ɛno mpo ɛda nkyɛn a, ɛdan no it's ɛnyɛ good for baby no because jot paa yanom no wɔ ɛnɛ me mma a wɔn wura dan no mu bae obi anya cold obiara anya cold. Jot de menim no maame. Memfa me adeɛ a menim yɛ memfa nsie. Mpakyɛ yɛ wura dan no mu nti bɔ mmɔden wonim sɛ meka ma no nsiɛ koraa wɔse jot de wɔ nim no yɛde dan no a Bra Facebook nhyɛ 104.5 na yɛde dan ne bɛto hɔ na wahwɛ sɛ akwadaa ketewa one month na dɔɔto no yɛnkɔ dan no mu yɛwura hana hana no lie wɔne wɔne akua balanda ne mu na na mɛto abɛda balanda me na mfa ma wɔ sɛ dɔɔto wɔ memfa akora ne ne mma ne mɛwu wonum bi o dɔɔto no wanom bi da mimi nom bi ɛnna ɔpɛ sɛ sɛ wanom dɔɔto no bi da madam wɔnum dɔɔto no mu ate wɔnum dɔɔto no meka kyerɛ wɔ akua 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 mehwɛ wɔnum wano sie ma ahwɛ ma no ma me do nya meka me yɛ you mask no wohwɛ ma no wohwɛ ma no wei a wohu sɛ menom menum bi dɔɔto mpakyɛ monhwɛ n'ano no ma me Mehwɛ ma no wei a menum dɔɔto da ma menum dɔ meka me yɛ funu a mede wo me Me nso ba meka wei me kama yafunu sɛ me mede ba na menim no. ɔda me nan so sɛ Wanom bi da. menum bi da kasamagya ma ano bra Facebook na bɛhwɛ Wanom bi da. bɛhwɛ dan no Menim. oh Wanom bi da. Jesus Christ mpakyɛ mo nyɛ Obisa kom dan no mu. mpakyɛ mo nyɛ kom no lie ne dan na baby ketekete yɛde no akɔtom no mpakyɛ mo ma yɛnhwɛ kakra Mama bra Efe nie. Facebook na bɛhwɛ pa Facebook na bɛhwɛ sɛ aso baby a yɛwoo no ɛ ɛ ɛ wuram mpakyɛ wɔwɔ no injections no Ma mekɔ hɔ koraa mekɔtɔn ntoma na Wakɔ, wakɔ, mewɔ. Wokowa ntoma bɛn na wowɔ a wokɔtɔn yɛ? Wawɔ, wawɔ paneɛ no. Ma wɔ no akɔ wɔ no Adesima ma kɔ yɛ kom. Akuya, akuya yɛ kom. Ɛda wɔ ewu dɛm bi. Nɔla yɛ kom. Wɔnam bi. Ɛ wɔ dada wɔ emu bi. Yɛn nyinaa hɔɔl hɔ ni wɔda. Wɔda hɔ. Menum dɔɔto wɔnye mu nyinaa menum me dɔɔto wɔwo yɛ nyinaa maa me menum me dɔɔto ase asɛm bi baayɛ na wɔbɛ kyerɛ sɛ dɔɔto dɔɔto no deɛ maa me me. yɛ dɛ. Menim nom. Meyɛ m'aberanteɛ. Mede me dan menim nom. Wotumi a mede me dan menim nom. Wana tete a ɔkasa na ne sia na ɔso waka. Menim nom maame. Mede wɔn sɛ ɔka yɛ amansan. Menim nom. Ɛyɛ me dan no. Ɛyɛ sɛ ɛdan wei yɛ mo dea. Ɛyɛ me me dea. Ɛhɔ na mo dam. Mea me dea me nsan. Ɛdan wei na wo dam. Mea dan na dam no no. No lie. Me nkurɔfoɔ mo wura dam hɔ sisi obi anya cold. Menim dɔɔto no. To wɔn anya cold a mesrɛ wɔn mo. Mama efe nie. Ah, o ma nya kodu a mesrɛ wɔ mo. Me dia me me te fie. Nhyɛ 104.5. Fie ne fie, me dia. Me da mu. Na sɛ nneɛma bi wɔ ha wɔ sɛ wotu gu. Ɛnyɛ nneɛma tu. Nkrata. Ɛne ɛwɛ ne aduro. Ma we kra de jɔto e do. Tu da mu. Me se me dia me no. O boa. Adeɛ kye a me kora ɛnɛ me ba ha na na me wura fie me me adeɛ kye a ma kere ma adeɛ ayɛ den. Nti ma ɔfa kyɛ sɛ ne nko ɛyɛ na anura. Ɛno a wonom sɛ. Anura menom five. Anadwo na anura anura anadwo no menom five. Menim nom me deɛ me adeɛ a menim yɛ me sɛ me nsuro wante menim jɔto nom. Eti jɔto no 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 ti sɛ ne dan ɛdan no na ehia me sɛ wobɛnya wo dan wontumi bɛhyɛ m'akɔnnɔdeɛ so. Na sɛ dan wei yɛmfa baby wei nkɔtom. Madam me me ma no a mewo wɔn nsia no menom jɔto gu wɔn so na wɔn de anyini. Jesus Christ. Me yere, wanka ankyerɛ me sɛ ma mennom dɔɔto da. Ɔse wonim yɛ a memma adeɛ. Me ne me yere awu nsia, baako pɛ na ɛfiri mu. Ne nyina wonom dɔɔto gu. Menom dɔɔto gu no so. Ɛfi nyɛ wo. Nti, adekyerɛ ma asɛm no ayɛ hu. Ɛnyɛ wo, madam menim nom adeɛ a wofrɛ m sɛ ka kyerɛ m sɛ ɛtumi mebɛtwa nkontompo sɛ ɛna menim nom mefaa wo no na menom wonyem na menom wowu yei menyem menom wɔnom adeɛ no koraa ma no yɛ akɔnɔ menom menim adeɛ nom mentumi mfɔɔ so mesɛ menom mɛtim a wo mma nsia Wo ne ɔbaa baako. Ɔbaa baako. Na ne no wo nhyɛ. Ɛno nyɛ w'asɛm wa me mma asɛm nyɛ w'asɛm. Wawo nkyɛn ase sɛ. Mese me mma nsɛm me mma dabi wohu ne nyinaa nso wosame o. Mepa mo a ɛnɛ ha wo a me a mebɔ me mma dini no w'asɛm bɛn na ɛwɔ me mma dini mu. Maa me me wo nsia no me ne me yere ne yɛ wɔ kwaeɛ mu menom dɔɔto gu no so mba kotoa. Ɔnyima na anom gu no so. Wɔnom a menom. Wɔnyima wonom gu no so. Medeɛ sɛ me ne mada meda sɛ wobɛhwia. Mpakyɛ bra. Ɛna wo nso wada nti wobɛhwia. Wanka nkyerɛ me sɛ deɛ nti na Kofi. Yɛfrɛ Kofi. Yɛfrɛ m Kofi nti amoa. Medeɛ dɔɔto deɛ ntumi nsesa me. Na nea wohyɛ wohyɛ biribi no ka ho. Oh, ɛno deɛ na menim yɛ ba magyae. Ɔsɛ ɔhyɛ ka ho. Ah, mese. Wose. Mese. Wɔyɛ. So ɔsɛ menka sɛ mese ka ho mese. Wose. Kofi. Eti me deɛ maame mempɛ maame mempɛ ne tentene mpɛ ne tietia. Maamanfoɔ nhwɛ dan no na mo pɛ ɛdan no deɛ ɔse deɛ ɔpɛ no mo nsɛlɛte baako ma ne tietia a me deɛ mede ne baa me ne ne ni nkurubɔ me ne ne ni hwee. Na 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 ne hwɛ mu na n sɛ sɛ ne hwɛ no ne hwɛ no ɔkɔtena hɔ deɛ sɛdeɛ mesi yɛ no biara mɛyɛ no. Tɔbɔ yɛ kɔm adehyema ma wohwɛ Facebook nhyɛ 104.5 na kɔ nhyɛ TV a wa wohwɛ dɛm hɔ a ɛdɛn na wohunu wohwɛ kofi dɛm hɔ a jɔt na egu he take away take away sini no fa wa no bra ha na woka amate ɛno yɛ jɔt na jɔt no na ɛwɔ papa no nipa mmiɛnsa da so deɛ aka nyinaa ɛyɛ duro Ɛduro na baako na da fɔ yɛ yogurt ahaban ana. Ɛno yɛ rɔba ɛɛ yɛdidi mu yi bi a yɛde ɛtɔ yi. Na na nti woda na wasan so de wura gum. Dabi wei deɛ rɔba ɛnyɛ rɔba a ɛtan o. Sɛ bi a watɔ aduane no yɛde ahyɛ ho kɔlɛt. Na da wotɔ aduane. Me baa no ma bɔ ne pɔ na me de ato hɔ nyɛ sɛ rɔba ɛyɛ basaa basaa. Na dɛn na woyɛ wura wonto ntwene na ade to dɛm. Madam me dan no no kwan a mede adeɛ bi bɛto hɔ a mede yɛ m'adeɛ biara mepɛ m'adeɛ. Are you okay? Mm, mepɛ m'adeɛ. Firi sɛ bi koraa na me deɛ mepɛ adeɛ bi de bi ato mu a mebaa mu a mede m'adeɛ yɛ dɛn ɛhyɛ mu. Adesima ma. Nti me dan no no. Rokɔ aware abisa o. na mede to mu. Rokɔ aware abisa. Ɛna wo so akua wote dan wei na wontumi nsiesie mu. Ma me pɛlɛm sɛ ɛdeɛ na wayɛ mu. Wano yɛ te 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 te. Madam me se ma me no ɛdeɛ na wayɛ mu. Ma me pɛlɛ Me a medi ne fie kɔhwɛ dan me ti bi. Ɔyɛ na no sɛ ahuru twɛtwɛtwɛtwɛtwɛ. Ɛdan no yɛ me dea o. Ɛyɛ me dea. Ɔpam me ne akwadaa no. Wɔdidi na ɔhuru n'anim a na ɔpia gu ne so. Wɔboa kwa mɛnsosɔ so nti me dasani matɔ me tii matɔ me fan mabɔ me ceiling fan na mepe ntasuo pia o nsuo ma ne nka nkyerɛ ne sɛ wɔboa me so wɔnkɔpɛ ne dan. Me deɛ Ɛne ɔnka ɛda nkyerɛ no maa so kurom ɔmpaa afoɔ deɛ nyinaa menyaeɛ na mu. ɛyɛ kama na Me light deɛ no me biribi a dan ɔn 12 million ɔnkɔ han ma me. ɔnkɔpɛ ne dan. Na me ho ntɔ Ɛdan me. no Tɔbɔ, tɔbɔ, mo tɔbɔ. baeɛ no mo koraa Tɔbɔ, moanka tɔbɔ. sɛ ɔno na ɛnkɔpɛ dan. Tɔbɔ. Moka kyerɛɛ me sɛ me ɛna menkɔpɛ Tɔbɔ, dan no ma tɔbɔ. no. Dan no wotua sɛn? Matua 1 year sika ma no. 1 year no yɛ sɛn? 6 million. 6 million. Ah. Ɛna wososo deɛ wakɔnya nso yɛ sɛn? Ɛno ne sɛ wakɔte maame ne wɔ ne nti ɔsɔ mfa maame nti 12 M'abusua million fie. deɛ no deɛ Sɛ ɛnyɛ mekaa n'abusuani. mekaa no deɛ munyi ma Ɔnkɔ han no mo na mekaa no ɔmfa. monhwɛ deɛ wayɛ no. Kaa no deɛ ɔpae m'ani ɛna me Me nso mepaa mepae w'ani. no police station. Mɛsɛ ɔmema yɛhwɛ ne kaa. Ɔwo wɔ Momfa me kaa. kaa. Kaa no asɛe. Ah, Me okay. sɛ wɔyɛ master Kaa wɔ no sika na asɛe. wɔmfii me no. Ma mepɛ sɛ Wɔyɛ ɔmo ma pusherman wɔwɔ sika. mehwɛ ne kaa Ɛna no. wɔmfii me. Ɔyɛ dɛn? Pusherman. Pusha sɛ me ne wo Pusha ne yɛ mmienu dɛn? na ɛyɛ. Yini ɔno ɔkɔfa ne bɔtɔbɔtɔ no wabɛtɔn ama nkurɔfoɔ ma medɔ Nyame sɛ mewo yɛ Pampers baako korɔ ntɔ bi ma akwadaa ne da. Maame. So pusherman, sɛsi a polisifoɔ te a yɛbɛba abɛkye no. Wo Yɛbɛkye no evidence bi. a wodi ɔbɛkye no bi. Ada wɔn nso push bi. Sɛ ne so ɔpushi a kwan a mede baa no onim ho bi. Ma ɛno sɛ wo na woyɛ w'adwuma nti nka kyerɛ me sɛ Wonim wone ho sika bi. wokɔ Ana bidie sɛ kwan woyɛ so. yere. Wonim ho bi. Woyɛ yere wɔne wo wɔ ba wo ba na wosie. Ma ba me ne Sister ne Jano, wɔ ne ne 1 cedi da wɔboa ma medɔ maame, Nyame sɛ oh, mekɔ maame, wɔ hospital I'm sorry nka for mɛka hɔ. sister. Ma medɔ Wo, Nyame wo sɛ nso ɛyɛ mekɔsrɛ na no, ɛnɛ kurom kurom hɔ. Wopa me kurom hɔ mfoɔ mfrɛ. Ade sɛ ma mpakyɛ mo ma yɛhwɛ ne kaa no. Yɛhwɛ kaa no a wɔde ɔde yɛ push no. Ah, wode yi. Yɛhwɛ kaa no a wɔde yɛ push push no. Mpɛ esi wɔ fie bɛyɛ bosome 6 ni. Na kaa no bisa nsɛm a ɛyɛ Wasɛe no. adwuma ɛnyɛ adwuma ɔde ayi sika bɔ m'ani na menyam no Wo, kɔ wie sika bɔ w'ani Ɛna na wo so wie. pae kaa ɛna no. me nso mede boɔ Ɛnɛ wobɛ- mefo boɔ na ɛne kaa no ɛkɔ bɔ Hɛ, baabi a kaa no sie no baabi ato mu bo. wɔ no yɛkyee no tum mu 2 days ɛwɔ dwe so Na so da hospital. ɛne meme dɛ maa na hospital m'ani ha Ne- nyinaa wei, girl hunu wei. baa ma ha na menim sɛ bɛka Girl wei. Baabi a wofiri hɔ bɛdwo paa na ɛhɔ nso yɛbɛkɔ dwe so adwo. police station akɔbisa. Ɛhɔ adwo. Wodi sika no di yɛ deɛ owura fi. Megye di. Na mpɛ sɛ yɛhwɛ kaa no. MC mpakyɛ ma yɛhwɛ kaa no na yɛhunu sɛnea ɛyi Akua Agyeman kaa sɛ no no. koraa ɛnyɛ adwuma wɔde si Ɛnyɛ fie adwuma nka Na ɛnyɛ wakɔ adwuma na wo sɛ sɛ no. ɛyɛ Wokɔ sɛ no. Ma ɔdi station bi a ɔkɔ Na ɔkɔ kaa nso baabi a taxi na driver foɔ wɔ ɔboa. station. Ɔnyɛ Kumasi adwuma ha. ɔbusa kuro Taxi ne driver foɔ bɛn na ɛwɔ mufra kuro ne station. mu sasa Ɛno de sɛ ɔwɔ station. ɛhe na ɔde taxi Mini yɛ taxi adwuma? mini station. Ɔmfa nyɛ adwuma Mini ɔkɔ mfa ha ne nyɛ ha adwuma. ne wɔtu ɔmfa Ɛyɛ nyɛ kaa adwuma. bɛn a? Taxi- Ɛyɛ Ɔmo Nissan sɛ ɔma- ɛyɛ Nissan. Nissan March. Wei yɛ me wɔfa bi na owu nansia nam de n'ata akyire. Ɛna sticker na kaa no wotumi tu. Ɛyɛ adwuma na ahwehwɛ abɔ tutu abɛ ha Nti polisi wei ni na so. wode soa wii no. Memfa nsoa wi bia. Na wei na wode fa bidie no. Ɛnyɛ bidie, ɛnyɛ kaa wei na mede fa bidie. Ɛna memfa mfa wi. Ɛyɛ me kaa a matɔ. Mede bɔ mbra. Deɛ he? Taxi no. Taxi ɛna wode bɔ ɔbra. Ah, Na kyerɛ sɛ wowɔ sika kakra. Oh, na taxi driver sika ayɛ sɛ wokɔ Ma na ɔnni bɛnya bi bɔ baabi a kwa boa ɛyɛ kwa homa. taxi adwuma biara. Adesima ma Akua. Ɛdan no wo nsa Mesi bɛka. dan ɛna mede ehia me maa. Ɛdan no yɛnkɔgye six kɔgye 600 no na yɛ yɛmpɛ dan no bi ma no. Why? Mate. Aha. Nkɔgye Kɔgye sika no. Na Wɔsi wɔn pɛ hɔ a. na memfa kɔgye- mmerɛ wo kyena. Na fa bra. Memfa mmerɛ Ah, wɔ fa bra. kyena. Menkɔ boy no Akua, nkɔgye sika. wo so wo se deɛ wonyaeɛ no yɛ sɛn? Ba ayi baako na menyae deɛ sisɛ no Oh, mpakyɛ kaa kaa ha kaa no. Ma. Anim na kaa no mpɛ sɛ muyi anim no. Anim no oh Anim na sɛ no. menim sɛ ɔmo twɛ anim no anim na Anim wapa no na ahwɛ. wapa ahwɛ wei yɛ akyire. Aha. Nti wo na agyina ho no. Na me Daabi ba ɛyɛ me ba. Me maame nso na gyina hɔ Wo no. maame so na gyina hɔ no. Aha. ɔna ɛkyerɛ sɛ ɔmo ntwa no. Ah, adesima ma bra Facebook. Aberanteɛ sɛ wɔnyɛ nipa ketewa o. Wɔwɔ kaa paa kaa ne nɔma yɛ sɛn? Ɛyɛ AS. AS. Na dan AS no. 11 66 70. Ah? 11 Ne kaa koraa yɛ 66 78. Kaa ne number no. AS Ah, 66 66 11 11 78. Ah, nɔma si no nnɔɔso bi a. Dabi, Ana ɛyɛ ɛno ano no. Ɛnie. Ɛna yɛ Ɛyɛ K ana A ana B ana G ana 11. 11. Ɛyɛ 11. 11. Ɔno kyɛ sɛ ɛgya wɔ mu. 11. Ɛyɛ yɛmfa for sale mmɔ ho ɛ. Maame kura mi nya mɛtɔn. Ma ma fa ma me ana mfa for sale mmɔ ho. Me a me deɛ me nya mɛtɔn. Ah, saa ho. Fisɛ ni mu was bopɔ nhwehwɛ no ne Na kaa no. engine yɛ correct. Oh, na me yɛ engine no bɛɛ 1 year ni ba me asɛ kaa no me hɛ da nyusu ne saa. Najma, ma ma yɛhwɛ kɔhwehwɛ dan no a wosi fiewura sɛ ɔbɛgye 2 years no. Kɔhwehwɛ na bɛka kyerɛ yɛ na yɛ yɛnkɔhwɛ dan no. Fa wo 600 no bra. Sɛ wo sɛ ɔbɛgye 600. Nti no mɛpɛ 600 de asɔ so na yɛtua 2 years no de ama no. Anaasɛ ɔkɔ na ɔbɛgye 1 year a na yɛde 600 no mede 600 ama na ɔde apɛ biribi ayɔ. Akwadaa wei nti ɛna meyɛ saa deɛ no ama mo. Yɛ kom. Meba me nso me me maame no nkɔbɔ yɛ me do. Wo deɛ wobɛhu sɛ onya dan a ɔnso wobɛte me nka sɛ sɛ meba a me mɛgu w'anim ase. Medwa m'anum a asa kɔ. Awura. Dan no na ehia me. Wo wo se wopɛ baabi atena. Aberanteɛ se ɔnni sika. Meboa so aka kyɛ me na meyɛ anumdwa no. Me na meyɛ anumdwa no. N'agyeman. Ekuya na me na meyɛ anumdwa no. Na me wɔ haba. Na te sɛ me ni lɔɔre fɛ. Nti na me ma ma. Wobɛgye di sɛ me wo yɛ no. Dida me wo yɛ no Saturday. Mama. Nea mɛtumi ayɛ aboa ne dan. Mentumi nkyerɛ maame. Ɛdan no na medeɛ mese me dan aboa me ama sum kɔkɔ pɛ dan. Period. Dan no na Wonya no ɛ. 2 years no papa no koraa deɛ ɔse ne yɛ yɛde sika brɛ no. Gye sɛ mea mbɛhu. Memfa sika no nhyɛ wo nsam. Menyɛ koraa. Memfa sika no nhyɛ wo nsam. Nti ɔde ɔkɔgye 600 ba na me soso mapɛ 600 de asɔ so. Ne akɔtua ama papa no na magye receipt. Ma Nyame nhyira wo. Na Ɔnhyira wo soso na sua sɛnea yɛsi yɛ komm. Ma ba mpakyɛ o na kyɛ sɛ akora wei no ɔma me nte aseɛ sɛ sɛ nyɛ ne ba deɛ ɔnka ma me nte because akora no yɛfrɛ no sɛn akora no kora me nwo yɛ kora madam me me mpɛ sɛ meyi nsɛm wɔ se yɛfrɛ no akyɛdeɛ me deɛ me se adeɛ a mehia a waboa me wɔ wiase a mekɔda na mebɔ mpaeɛ a mebɔ bia ma waa ne sɛ na sɛ me ba no waboa me ɔno no nko ara na di me ne me wo yɛ no deɛ ɛne Deɛ aka ɔnya biara ahotɔ ni hɔ. na me nso manya bi because me nko Deɛ ara ɔde me na si mehwɛ fie akwadaa hɔ no no, a wɔne sɛ me mɛkɔ maame. hɔ ayi o sɛ menkɔ o ɔmfa ho ɔmusa bisa no Mese sɛ me mpaeɛ a makɔwɔ na ayi meda wo mmienu ase mekɔ ade so ma papapapapapa. mesrɛ adeɛ Ada a wobɛkɔ akwadaa biara to ɔne so wo na bɛko. mawei no Wei. ɛti sɛ menya kɔtena dan no mu deɛ a ɛne Madam, ɔmfa nte wɔ meda wo radio ase, yi so Nyame sɛ nhyira wo. akwadaa yi a mefrɛ no akyɛdeɛ yi Ɛfa amane a mefaa mu nyinsɛn ne woɔ, awoɔ mu. Ɛnti na mefrɛ no akyɛdeɛ. Ɛnti na mefrɛ no akyɛdeɛ ma. Hwɛ akwadaa no ho fɛ. Akwadaa no nyɛ ne ba deɛ a ɔnie. Ɔnka no obiara nte bi. Na sɛ yɛ ne ba deɛ a mesu nkoaa deɛ a wɔnya ahotɔ. Efie a ɔmeme te hall kakraka a madam kanka wo baabi a hall kakraka a kò ɔbaa wɔ wɔanya biribiara. Baby no, baby no ne ho fɛ no. Mese me deɛ dan na hia me ɛdan. Pampers. Osu kwa osu kwa madam osu kwa. Mo ma office mo nkɔ yi pampers. Ɛdan no deɛ mi hia me. Sɛ mɛ tu akɔ. Ewura tobotobo pampers no yɛ bɛ mo asesa. Meka kɔkɔ de ma akɔla wɔ ebisa nsɛ. Starting ɔkɔtɔɔ lɛtɔ gye baako ɛde ma maame ne baayɛ no ma koko kora meka hwii ni mekɔsrɛ mmɔle no mabɛka mesrɛ asikyire nɔla yɛ kɔm gya ne ma ne nkasa ma mesrɛ asikyire ma mesrɛ asikyire srɛ mmɔle ma mesitɔ da kɔm tumi gye me de wo de ɛgye sɛ mekɔsrɛ nti wo de bisa ne sɛ mewo yɛ wama me biribi wɔn de ade koro ɔde ama me anaa sika ɔde ama me sɛ mfa ntɔ aduane ni no ɔnka no obiara nte bi asotwe obiara nim nti wɔn deɛ ɔnka no obiara nte bi wɔnka no ɛnɛ sɛ sɛ akwadaa no mu yɛ na yɛnhwɛ akwadaa no mɛmba kyɛ wɔn deɛ na sɛ obi obi pɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛ ɔwɔ dan pɛ bi na ɔbɛ abɛkyɛ na sɛ ɔsi nya akwadaa no nya ne ba deɛ ɔn deɛ ɔnka na sɛ ne ba deɛ metu fie hɔ du Na sɛ ne ba nko ara deɛ a, efie hɔ deɛ menhia sɛ metu no a, deɛ mɛyɛ koraa mɛtumi ayɛ. Sɛ akwadaa no yɛ ne ba deɛ a, na sɛ barima foforɔ anni me anka ne ho deɛ a, ɛna mewoeɛ na ɔse Wo na ɔmfiri asɔre me a, ɛ, eh, mekɔ madam. bosome mmienu no, menni ne one cedi Me da. ne ne da hɔ a Na ɔse ɔde oburoni ten otumi fa cedis, phone ne ten mpena bi a ɔne cedi ne no gyae. ɛde Madam, baa. bɛrima bɛyɛ Na ade. ɔde Maame, na menhwɛ ɔde no. ɔde Mate, ten cedi ne baa menhwɛ. meka kyerɛ ne sɛ ten cedi no menye no Su na ade mesua no brɛbrɛ w'ani. ma meka me yafunu sɛ ɔmfa sika mmerɛ me biam ada a mede ne kɔ wayi Me deɛ salum mese yɛaboa salum me. Salum bi Ɔkyena a mekɔ wobɛkɔ a wɔ ɔyɛ nyina me bɛgye ti wo ma me sika. ɔboa me Me ne wo nni wɔno biribiara. ɛna Kɔ mekɔtɔɔ me ntoma kɔ ba mmienu wotua ɛde maa wowɔ no ntoma. me ne bi W'adaka mu kura deɛ na mesi ɛda mu me na ne woakɔfa bi ntoma me ne mmienu bi akɔ ɔna akɔtɔn. kɔtɔn me deɛ wɔ mu na Ntoma meyi bɛn na na mekɔtɔn akɔtɔn na yɛ? mede me ba Ntoma bɛn? kɔɔyɛ Ntoma bɛn na han na ɛbɛtɔ? mese Ɛ ɛbɛduru tiri kyakatata ɔna metɔn maa no sista ya ɔna metɔn ɛyɛ maa a no agye ma wo kasa dodo ah nti nyɛ ɔba deɛ a wode ka na mente aseɛ sɛ akora no nyɛ ɔba na ma mehu sɛ ɛneɛ me ara na mewɔ akora no nti mebrɛ ɛde ahwɛ Agyeman akora no. Ɛnyɛ wo na wose wo ne no da hɔ a wosɔre kɔɔ toilet na ada akɔ woeɛ no Ah, sɛ ɔnyɛ ne ba yɛ dɛn na wodaa n'akyi akɔsi da woeɛ. Ma sɛ me ne bɛrima nwo a bra mesɔre a ɔtwa koma nim o ma te sɛ meto hɔ me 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 mu ha me mu. Adesima ma Me mu. Agyeman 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 ɛ ɛ ɛ ɛ yɛ ayɛ tɔmsɔm. Sɛ wo ne ma wo nko adeɛ meduro nyame me ba mfa wo nni. Agyeman Meka ho sɛ Vodafone Adaworoma ɛna ɛma wote nea wotie. Ɛno nti sɛ wo nso. Kyerɛ mu ara sɛ yɛbaa ha na mo kaa sɛ Hyɛ wo me. mask no yie. Metuu kwan yɛda Okuada. Meekɔ onim sɛ metu kwan, ɔmaa me lɔɔre fam. Meyɛ me biribi awie nti ɔmaa me nso ayɛ aberewa yɛ a me ne maame no na ɛteɛ. Nti aduane no mekyekyɛ deɛ obiara deɛ si hɔ na mekɔɛ. Nti mebɛduru awia wukuada nnɔɔ mmienu. Mebaeɛ na aberewa no resu sɛbi aberewa no nso n'ani afira kakra ɔwɔ dɛ mate. Na mebisa me ba a ɔtɔ so mmienu sɛ Kofi adɛn momfaa mo nana aduane mmaa no na menwura dan mu mpo. Na ɔse wadidi. Wokɔeɛ na ɔdidi wieeɛ, esu ara na ɔresu na mese mo papa wɛ? Na wɔn se na ɔwɔ baa mu wɔn nso yɛnim nea ɔfa. Na mekɔgyinaa m'ase no nkyɛn na merebɔ n'abati. Merekorɔkorɔ no sɛ ɛyɛ ɔbɛgya su. Panimu biara nni fie. Awia nnɔɔ mmienu na mese ɛkyɛ ama ɔdum. Na obiara nni fie nkwadaa nko ara na ɛwɔ fie a wobɔ bena. Merekorɔkorɔ na ɔgyae su no. Na mese sɛ makɔ kwan aba a Wanya mfeɛ mankɔda. sɛn? Mepaakyɛw ɔkɔ mfeɛ 90. Okay. Sɛ mekorɔkorɔ na wontie deɛ ɛneɛ mabrɛ mekɔworɔ me ho. Nti mewuraa dɛm na medanee me baage too akonnwa mu na memaa m'ataadeɛ so sɛ mereworɔ me ho. Nti meworɔ me ho a mete sɛ yɛabue pono twaa m'ani na ɛyɛ me kunu a ɔte hɔ yi. Na ɔse adɛn na abo maame adɛn na abo maame na mese medane m'ani na mese memmɔ wo maame. Na nti wowɔ fie na wiawia sɛ wo maame resu sa. Bie ma no a mekaa sɛ yɛ tutɔ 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 m'asom. Tutɔ tutɔ no yɛ dɛ nsuo na ɛtɔ anaa? Asotorɔ na Adehye wɔbobɔ me. adehyema mmra bra na sɛ akanni ka kyerɛ sɛ tutɔ tutɔ a na wo ara wonim. Bra nhyira 104.5 na hwɛ ɔba sɔɔnɔ tuntum bi a ɛɛ wɔte hɔ a tutɔ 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 w'asom. Sum nko ara na wɔbɔ saa na mese adɛn mayɛ ɔdɛ mabɔ wo maame na adeɛ deɛ wo maame bɛka biara na wodi akyire na wɔwieɛ no wɔredwane na me nso mesa no. Sa no no ara Na na nyɛ na woyi so ɔbɔɔ kura me. kyɛ sɛ yi woyɛ dɛn sa no? Na ɔmuu me nam saa da no na ɔbuu me nan Saa no. da no na ɔbuu wo Buu me nan. nan. Nti ɔbuu me wie no ɔno ɔpue dwane akɔ abɔnten na mesa no. Ɛkɔ gyaale kwan no so ɔma awa yi gya kuma da hɔ. Bɔɔ me na mehwe so. O kyɛ sɛ wabɔ m'ahwe wagya me hɔ kɔ. Na nkwadaa no teatea. Owura maame na mogya etu no no. Owura maame na mogya etu no no. Adesima ma mede crutches no bɛkyerɛ wo na woahunu sɛnea me me yɛnhwɛ ne picture mmerɛ a wɔne ne kunu ɛretwi street akɔnɔakɔnɔ fɛfɛɛfɛ a no wɔn ɔndi dam ɔnkuta crutches no wɔma yɛnhwɛ na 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 wokɔ aware a na wabisa sɛ aane ɛyɛ nwonwonwonwon anaasɛ awareɛ nsɔhwɛ wom woware na bɛrima no ɔyɛ kɔwensani a kwan bɛn so na abɛma no agyae nsa nom sɛ bɛrima no nom wie a Ɛkwan bɛn so na wobɛtumi asesa no? Awareɛ fɛfɛɛfɛ, ɛnɛ deɛ crutches aba mu. Crutches aba mu deɛ baako bɛka sɛ ɔmpɛ baako. Yɛnkɔ. Nti mehwee hɔ no saa na nkɔlaa no teatea mu no ɛna man baako wɔ mantam hɔ na ɔbaa nti ɔno deɛ wammɛn me afei na menhunu hwee Nti man no gyina hɔ no no. Adesima ma bra Facebook nhyɛ 104.5 yɛn Facebook na hwɛ bɛrima tenten gramo ɔbaa tenten gramo mmienu a yɛredi dɔ wɔ hɔ yi dɛn na ɛfɛ sei ɛdɛn na ɛfɛ sei ba bra bra nhyɛ TV na bɛhwɛ woba TV no so a wobɛhunu wɔn na gyina hɔ no ɛnɛ ne crutches tententen pagya crutches no esi hɔ na mahu no yie ɛpaa bɛyi crutches no si ha ma me ɔbaa no ni o awɔreɛ time no na wei na mo yɛ dɛn. Mekɔdaa Nyame ase, ɛhɔ hene wui. Ɛhɔ hene wui. Na mokɔdaa Nyame ase. That time dɛ na no nyi so crutches. Na wo mpirae. Oh, okay. Ɔbaa no ni o. Wɔn na ɛda hɔ kama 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 no. Wokɔ Nhyira TV a wobɛhunu bɛrima no soso giant. Ɔno nso wɔ body paa. Ɔbaa no nso wɔ body. Ɔmo na gyinagyina hɔ no. Nti wohunu a na yɛahwɛ. Yɛnkɔ ɛ. Nti mepaakyɛw mmerɛ ɛbaa saa no ɔno deɛ sɛ wawie deɛ ɔbɛwie wakɔfa n'akonya akɔtena so wɔ ne bɛn na papa no kɔɛ no ɔse ɔyere na wabɔ no ato kɔhwɛ mogya na ɛtu no nti mepagya me ti wɔ fam sie na mehu sɛ ɔgyina hɔ da hɔ ɔmo pagya me a metumi nyina mogya no tu sensen sɛ kaseɛ no abu na ebi apue abɛtu anim Ɛwɔ wofa he wo serɛ. Mefie me serɛ. Mepakyɛw yɛhwɛ yɛwɔ ne serɛ no so so opiraeɛ no ne picture mpakyɛw momfa nto hɔ na yɛnhwɛ ne serɛ no na yɛnhwɛ sɛ asɛm no a ɔreka no ɛyɛ nokorɛ yɛnhwɛ ne serɛ no a ebu no a yɛakyekyere no sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa dɛn na ɛbɛma awarefoɔ a yɛdɔ yɛn ho ɛbɛduru baabi a ɛɛ ntɔkɔ bɛba ma baako apira sɛ na aba saa yɛnhwɛ ne serɛ no sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛɛm MC a mpakyɛ moma moma yɛnhwɛ ahaa ɛno na yɛde ato hɔ no awuraba no ni o ne srɛ no soso a wɔse ebu no bɛrima no wɔɔ no ma no buiɛ no ɛno ɛna ɛda hɔ no bra nhyira 104.5 yɛn Facebook na kɔ nhyira TV na hwɛ sɛ aso awareɛ ɛyɛ paradise anaasɛ ɛyɛ hell hɛ mame yɛnkɔ ɛ. Nti mpakyɛw fa to hɔ na me ma ma mahwɛfoɔ nhwɛ ma me na wɔn ankasa duru hɔ a yɛaboa me na yɛasɔvo problem yi. Adeɛ a mekyiri yɛ awaregyaeɛ. Nti papa no bɛhwɛɛ na ɔkɔfrɛ no na ɔbɛgyina hɔ no ano no manhu hwee bio. Nti hwan na ɛde wo kɔɔ hospital? Nti deɛ mehu yɛ ara ne sɛ meda kaa mu na wɔde me aduru ahyiaeɛ mu. Wɔde me duru ahyiaeɛ mu no na wɔkɔtwaeɛ. Nti wɔkɔtwaeɛ no wɔse wɔmfa me nkɔ G na yɛnkɔhyɛ me POP. Wɔde me bɛtoo kaa mu taxi na ɛde me kɔɔ. Nti mete ne nne no doctor no se mehwɛ deɛ moyɛ no a momfa no nkɔ G no nti ɛnneɛ mefrɛ ambulance foɔ no na wɔabɛfa no akɔ. Nti mete sɛ me kunu se yɛde no bɛkɔ, ɔne driver ni no yɛde no bɛkɔ. Me deɛ meda kaa no mu kagya na wɔn ne doctor no yi na doctor no bɔɔ lɛtɛ ɔde maa wɔn sɛ sɛ wɔn amfa me ankɔ gyi na ɛne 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 wɔn bɛkɔ akɔrepɔto ama polisifo akyɛ no. Nti yɛfiri doctor mu hɔ no ahyiaeɛ mu hɔ no na wɔn bɛyii me too dɛm. Yɛamfa wo ankɔ gyi? Wɔn amfa me ankɔ gyi. Ahyiaeɛ mu hɔ nso no paneɛ baako pɛ wɔn bɔɔ no wɔ me sisi akyi. Mpakyɛ sɛ wo kua no na adeɛ kye yɛ wɔ adan deɛ ma na adeɛ kye yɛ papa bi kyerɛ nan ɛwɔ nkra kwan no so na wɔn de me kɔɛ wɔn de me kɔɛ papa de so obetumi ahwɛ me wɔhwɛ deɛ kyɛ si te me so me me maame ewu me maame nsɛm particular na blɛ etutu ne nan firi ne kurom sɛ ne yerɛ gyaa no ɔkɔ no waduru awu. Ntumi nwale no. Mensu, mensu, mensu. Meka kyerɛ me maame sɛ, maame, bɛrima a wawo nnan, me nso mawo mmienu, maame, menwale, me maame so wobɛwale. Ɔbaa wonni kunu a wonni animuonyam. Sa, mensu, mensu. De bɛto dɛm, wode me kɔɔ papa no ma ɛbɛto dɛm, na nsa biara yɛ kɔ. Na nsa biara yɛ kɔ. Mama, meyɛ abosome 8. Obi ne ne kunu, ɛnka mu asɛm. Ɛnka w'asɛm o. Me kunu yi ha me ara na me kunu yi ne me ada. Bandage ne wɔ me nan, ɔne me ada, ne me ada. Na nka ɔne hwan na? Wo nan na yɛ. Papa ne se. Ɛ wo nan na yɛ ɔyɛ w'ase wɔ se yɛ. Papa ne se wɔkyerɛ ɛdi kwa so ɔne me da ogyina hɔ bi. Ɛna papa ne kaa. Eduro n'akyi wɔ de ana? Eti papa ne se. Ɛyɛ akyi wɔ de. Eduro na atoro. O ɛyɛ eduro eduro n'akyi wɔ deɛ. Sɛ me deɛ na me nim sɛ saa mama. Ah. Me deɛ me nim sɛ yɛ me kunu. Sɛ bɛyɛ ɔbɛkɔ baabi deɛ na me ne ne wɔ dan mu deɛ. Me ne ne da obi ehu obi ɛnte ɔno nkeka na me me nkeka. Nti me kɔ yɛ papa ne sɛ me na wɔ se naamafoɔ deɛ. Yɛbɔ yɛn ani kyerɛ mu a mo nte sɛ wo kunu ne wada na me sii me tiri ase na me se bye bye. Mepakyɛ yɛ ne nan no sɛdeɛ esi kɔɔyɛ no deɛ yɛde ɛno so to so na ma mahwɛ wama me werɛ koraa ho nnora ne nnɛ awerɛhosɛm nko ara na mode yɛnkɔ. Nti me na mama me ne no gugu dan mu hɔ me ne no gugu dan mu hɔ meka biribi nhyɛm sɛ deɛ ɔne me ada deɛ menim sɛ ɔbɛhwɛ me maama polisifoɔ ankye no yɛankɔsi nkonnwa mekɔ a na wama ka yɛabɛfa me kɔ Afei deɛ menya bɛ afe a mama sɛ wɔkɔfa me yɔnko baa akwadaa. Wo kyɛn no. Kyɛn no. Asɛm a bɛrima yi bɛka kyerɛ me sɛ ɔde sɛ ɔde me kɔ me kuro me maame fie na ne bla a wɔte wɔn kɔtɔn nneɛma ɛwɔ Kumase na me sɛ ah adɛn na aka sɛm sei na ɛnim sɛ me maame awu yɛbusua no wonim mu nsɛm Esi ade bi kɔ mi maame fie kura ni hwɛ nwura. Nkwadaa yi bɛkɔ sukuu. Ɛsɛ nkwadaa yi kɔ sukuu. Adesima ma bɔ mmɔden ara na hwɛ ne nan no. Na kɔbɔ dem ya. Tobo tobo tobo. Hwɛ hwɛ bra bra nhyɛ 104.5. Ne nan no ɛnam sɛ wɔbu aduru a yɛde yɛ no so ɛne ne kuru kɔdae no hwɛ ne nan no hono si ne nan ase. Hwɛ kyɛle wotɛ ɛhyɛ no koraa sɛdeɛ ne nan no esi ayɛ. Bɔ mmɔden ara na bra Nhyira 104.5, Nhyira TV, na hwɛ, emu ɔya, nokwasɛm ni. Awareɛ, wohwɛ broni awareɛ mm, na ade hwɛ yɛ deɛ buebuebue yi a, wo strike difference na na kyerɛ sɛ emu so ankasa. Broni deɛ yɛ mm, yɛ so yɛ deɛ buebuebuebue, buei nko ara. Bɔ mmɔden na bra hɔ na bɛhwɛ. Nhyira 104.5. Ah ɛno a me werɛ hoe aberewa bɛsu ma me but nnɛ me werɛ aho more but ne nyinaa bɛrima no wɔ ha me ne ɔno so bɛkasa ebi a woa na atwe ti ma dua de bɔɔ wo nan no so na apagya saa adehyema ma bɔ mmɔden a na bra na bɛhwɛ nti ogya wɔ hɔ baa Kumase. Enti Kumase na me ne no rekeka no wamma saa no afo ɔbaa no nti ɔkɔto me ato agu me kurom Ɔse ɔnyaa me, ɔbɛhwɛ me. Na mese, ɛha no yɛwɔ kwan ho nti obi retwam koraa mpoma mu mɛtumi ahwɛ mu na watɔ aduane abrɛ me sɛ nkwadaa no kɔ sukuu a. Baabi a wode me kɔ me kurom nso no, yɛne yɛwɔ nwura no, yɛwɔ mfikyire. Wobɛsiane foforo koraa a wobɛba no, ɛmu ɔya. Efiada no mama meba sɛ mehaakae, ɛnnɛ meba mesaa haakae. Enti ma mentena ha, na wokɔ Kumase no kɔyɛ adwuma no a, wosan de yɛ sika koraa a, adeɛ ɛyɛ dɛn a obi bɛtwam? Ɔse da. Deɛ nti a mese mewɔ danseni wɔ mu na na wobisa no, na wannya baabiara nsa mfa nkɔ sɛ me papa. Me meyɛ ba sononko, na deɛ me maame kɔwale no ɔhwɛɛ me, ɔwale wɔ kuro no mu, ɔno na ɔde kɔto n'anim sɛ ɔde me rekɔ. Na me papa ka kyerɛ no sɛ akwadaa yi, wadi ne dɛm awie, ɔmaame awu. Me nso Kwadwo Amoako koraa mewɔ fie yi a, me na mewɔ ha yi, me koraa nso meyare. Nti sɛdeɛ ɛbɛsie biara, mfa akwadaa no nkɔ. Wode wafo ɔbaa koraa mfa no nkɔ. Akwadaa no wokɔfa no no, wobɛgye no afiri sɛ na ɔnyɛ yarefo. Hwɛ no, ne ho tɔ no na wonwale no bio anaa de no kɔ. Me papa kaa se a bɛrima yi antie. Nti nam saa nti me papa nso antumi amma me me nkyɛn ammɛka akyerɛ me. Mehui ara ne sɛ mama bɛrima yi asesa me nneɛma. Na biribiara nyɛ me ya sɛ deɛ ɛdidi mu na wadi me dɛm na sereba didi mu. Sesa ne nneɛma nyina firi dɛm mu asɛ nka sɛ TV. Deɛ ɛbɔ dan ho wi koraa ɔkɔtɔ ɔbɔ m'asom me ne ne ka ɔbɔ m'asom ansa na ne nansa ɔkɔtɔ. Sesa ne ho biribiara. Wasesa kɔ hɔ adan foforɔ ɛna ɔne ɔbaa ne tim ɛwɔ ɔno ne fie a metim afi kyire. Oh adehyeman mba mesrɛ wo didi akafra wate wo didi akafra woyɛ young lady soso na afei na wo bɛware soso a shine your eyes shine your eyes and wise up mpakyɛ bɛrima no wɔ ha waka bi a ɛyɛ ma me ne ne nkasa wate na ɛha deɛ asɛ kane no na yɛwɔ ayi bi ɛfa ne turn table sometimes wotumi kasa esua but etumi tɛne mira akɔ aba Na wo nsɛm bebrebe na ɔbaa yi aborobo so. Na mpakyɛ mahu script bi da w'anim. Information a wɔatwatwa wobɛkeka na? Dabi mpakyɛ. Ana news editor ma news a wobɛkan? Ɔmo a yɛde adanseɛ. Ɔmo a. Ah, me no, wo ne wo yere tobo. Adansefoɔ ne deɛ ɛdɛn mu asɛm ɔmo nim. Yɛnka mo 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 asɛm na ɔno sɛde wɔasi aka ne deɛ yɛnka ansa na adansefoɔ no aba mu. Wote? Aha, wo sɛ ɔbaa yi nea waka yɛ nokorɛ wo na apira no dɛn na wonim fa ho? Mpakyɛ yɛ wo mask no yie. Mpakyɛ nyɛ ne mpla no. Me ne ɔbaa no wɔ hɔ mekɔfa mekɔ ayi mmerɛ a mede gyaa mede gyaa me no ɛna mehu duombɔ hene ne ne ɔno ne yere ɛna meyɛ sɛ o mepɛ ɔbaa wale na ɔsɛ o ɔwɔ nua bi wɔ hɔ ɔwɔ dumasa bɔfo no abrɛ me nti yɛkɔɔ first one yɛ yɛ yɛnkɔto no yɛkɔto ɔmaame ɛna ɔsɛ ɔni hɔ Ɛna the second time yɛkɔ na yɛkɔtoo no. Asɛ ɔma mɛka kyerɛ me sɛ na ɔbaa deɛ wotumi awale no. Na me sɛ ɔyɛ nyame. Adɛn nti na ɔmaame kaa saa? Menim deɛ ɛkyerɛ. Na data na wapira na ɔyi crutches. Na ɔmpiraeɛ. Na afei na makɔ foforɔ. Enti ɛno na ɔmaame ka me sɛ ɔyɛ nyame. Nyame ɛtumi sɛ kyerɛ nipa. Ɛna. Aha tobo wanka nea nti a wobɛtumi awɔ na ade na wosɛ nyame na ɛsɛ kyerɛ nipa. Sɛ ɔka sɛ wobɛtumi awɔ sɛ ɛyɛ nyame nyame sɛ kyerɛ nipa. Ɛna mene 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 ɔbaa no ɛba dua mpɔmpɔ. Ɛhɔ ɛhɔ nam teɛ. Nti ɛba dua mpɔmpɔ no yɛba yɛ sɛ ɛba bɛɛ 2 weeks 3 weeks no afei na ɛnsa. Ɛde nsa. No ɔno apɛtɛhyi. Adesima adesima ma ma adeɛ no ɛhaw yiw mask no kakra na wokora adeɛ no asɛ so kyɛn wɔ hwene yi firi hɔ koraa adesima ma maame nso anakyɛ wa woso yiw deɛ no na mframa mfa ɔhwene ho adesima ma bɔ mmɔden ana bra facebook o na asɛm gye sɛ ɔboa me mo ba adeɛ pɔmpɔ no na awuraba nom sa ɛnom sa apɛtɛhyi da biara no abo Obi a waba awɔre ase no, ɔkɔnom apetahyi no ɛ? Abɔnten. Na ɔde aba fie. Na ade na wama no ankɔ. Meka a, ɔso obegyae, obegyae. Sisa wonom apetahyi? Yi mask no. Sisa wonom apetahyi? Ɔno ɔtoɔ no ana nim. Mfie 18. Mfie 18 na mene na. Mebisa wasɛm baka do nya abotrɛ. Sisa wonom apetahyi? Menim nom. Wonom bi da? Menim nom. Ɔno na na first no ɔkɔtɔ brɛ me na ma nom. Nso akyire no mehu ne sɛ ɛmmoa me. Tobo, ɔno na ɛkɔtɔ brɛ wo. Ɔkɔtɔ hyɛ ne bɔtɔm de brɛ me. Ɛha, adɛn nti na ɔkɔtɔ brɛ wo? Yɛwɔ fufuo wie a, na ɔkɔtɔ a, na wanom bi, na wama me bi. Mowɔ fufuo wie a, na ɔno na akɔtɔ, na wanom bi, na wama obi, na ɔso wanom. Nti waa deɛ na wonom bi da? Me ara deɛ na me ɔbɛfa me na menom nsa. Oh, na wote mission house, wonim nom. Nti ɔno na ɛkyerɛkyerɛ wo. Na mente mission house na na menim nom. Nti ɔno na ɛkyerɛkyerɛ wo nom. Bra. Yɛwɔ fufuo wia na ɔno wakɔtɔ. Na fufuo no ɔna ɛwa na wo na awa na ɔwɔ a na meme ka ɔpɛ fufuo paa me nso mepɛ fufuo nti aduane a ne fufuo. Nti mo wia na makɔtɔ apetesi no. Ɔno wakɔtɔ aba. Adesima ma bra hɔ o na sɛ nsuo na ɔsam a ɔyere a wasesam. Bra nhyira 104.5 yɛn Facebook na bra YouTube na yɛnhwɛ couples yi. I'm beginning to like the two of you. You know. Yɛnhwɛ na wokɔtɔ apetesi brɛ no na wo sɛ ɔno nom sa. Ɔboa. Hmm? Ɔboa. Ɔboa. Ntɔ no sɛ saa tana kura na metwi kaa nti mekɔ adwuma a memema ntɛm. Ɛna ɛyɛ saa na mepa wo me ɛwuyɛ. Nti nsa no wɔn a wɔnom tra so wɔboro anaa? Ɔnom a ɔkasa didi atɛm. Ɔdi hwan atɛm? Ɛboro nnua. Ɔboro hwan deɛ? Ɔboro nnua. Ah, na ɔma nom nsa deɛ didi ayɛ nti na ɔsɛ ɔboro nnua. Ɔno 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 nom nsa ɛha ma dwen. Wodeɛ. Ɔma na sere tam mɛ na yɛ ana ɔnom anɔpa ana awia. Anɔpa nyina ɔtumi nom anɔpa mɛba na wabo. Anɔkyewa sere. Nti ɔyɛ yi na ɛna ayi wuyɛ wei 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 me fa wo mi wuyɛ. Wuyɛ no ɛna busuafo sɛ ɛyɛ yie no yɛ na busuafo sɛ mefa ma ma me nso ɔwɔ baako pɛ na yɛfi ne kofoɔ dua ɛna mede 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 maame kɔ kofoɔ dua nti ɛkɔ sɛ deɛ saa deɛ a. Wo fa no no yee bɛpam nkuro yɛ wɔ dɛm ha fa fa ma engineer no ma me ye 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 fa brɛ ne yɛn sanitize ayɛ sɛ nkuro no a yɛde gyigyi yɛn ni no wɔn nyinaa bɛwu. Nti yɛkɔ ni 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 kofoɔ dua no ɛna yɛwɔ hɔ a me maame nso nya mfeɛ aduokron mmienu ɛna ɔno ani afira nti yɛwɔ hɔ na na nsa no ɔnom no na hama dwen na ɔnom nsa no na ɔdi atam efi hɔfoɔ na ɔno ɔno ɔmo ko ɛna meka kyerɛ sɛ saa deɛ a kɔtena okurom akra na asu asomdwa no afie sɛ ɔmo wɔ hɔ nyinaa ha adan na ɛbɛba saa mekae na ɛmfa wo sɛ mmɔ table so ɛsɛ mekae na wokɔɛ mede wokɔɛ Afei na mede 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 wo kɔeɛ a, mewɔ hɔ ara na wofrɛ me sɛ wo nan mu yɛ ɔya. Ɛna mesɛ neɛ ɛbɛyɛ sesaboro. Saa deɛ kɔkɔtɔ duro na ɛnom. Nti mewɔ hɔ ara na ɛdi tiri sɛ wasan frɛ me sɛ wo nan no sela ɛkɔ so. Ɛhɔ na mefiri Kufuor de akɔ Adumasa. Me me baeɛ ampa na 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 ɔda dɛm. Na wo nan no ho ɛbɔ bum abɔ bumbunya. Na ɛte sɛ nyɛ hwe aseɛ te sɛ deɛ ɔkaeɛ. Nyɛ hwe aseɛ no. Sesa ɛyɛ nokorɛ. Ɛna. Sesa. Mesrɛ nya wo ne wabu mu. Sesa ɛyɛ nokorɛ. Ɛno ni deɛ waka na wo maame me nsa bonkum me nan ani. To me bisa wo asɛm baako pɛ menni hɔ wo na wo kasa. Ɛne wabu mu mesrɛ. Mese wɔse wokɔ adumasa no ɛna wofrɛ no sɛ wo srɛ mu yɛ ɔya. Ɔboa ɔno ara na saa bɛsesa me nneɛma mesrɛ ɔno na abu mu mewɔ danseni wɔwɔ ha seseɛ mama. Mewɔ danseni. Mpakyɛ yɛ yɛnkɔ yɛ mmerɛ no. Ɛna mama me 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 bɛ bɛ fa wɔ. Ɔno na abu me sire mu a wadi me ntam saa. Me me ba me me bɛ bɛ fa wɔ ba ne nkurɔfoɔ dua. Me ba na wo wo papa yi wo sɛ fada no ɛka kyɛm sɛ ɛyɛ ɛyɛ dutoɔ. Ɛma ɔmo ɔmo kɔ Ne nan no yɛ dutoɔ. Adutoɔ de nan na na bu bonya no. Mekɔfa no firi Adumasa ɛde ne ba kofoɔ dua no. Na wo sɛ ɔka asɛm bi sɛ ne wo maame na wɔsu saa ɛno na ɛkɔfa ahwɛ ne ba. Ebuo no wei nyɛ wo nan dada wei ni ɛka ho asɛm. Deɛ wabu mu ansa wo de yɛ aka. Ka deɛ yɛ bu mu yi. Adesima ma bɔ mmɔden ana Deɛ yɛ bu mi na nan ayɛ me yama me ho atɔ me deɛ me nante yɛ. Ɛyɛ biribi adeɛ. Na wafu ɔbaa no ɔbaa yale a wohwɛ no. Ɛde tuo ɛna meyɛ na mekɔtɔ ekura eyi na wei na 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 nkate nyinaa. Ɔn sɛ ɛbae ɛbɛhyee ɔpapa yi ɛbɛhyee wɔn yɛ so na sila sɛ ɛnan no sila ɛkɔ so ɛna me tam no kɔ agogo mekɔ agogo dɔla thompson bisa me sɛ mewɔ sika bɛtumi ha nan no efisɛ na nan nyinaa poro a ɛbɛdu no to ase mama mede no kɔ agogo adeɛ wɔn kyekyere soɔ ɛdan mede no kɔ yɛ no a wɔn nyɛ 4 million wɔn de aduro gu soɔ 4 million adeɛ kye yɛ a wɔn bie nan no soɔ na mmoa mmoa nan no mu ɛna wɔn ti yɛ green green wɔm wɔn yiyi ne nyinaa ɛyɛ wɔdi agogo abosomi enum. Ɛwɔ hospital. Ɛwɔ hospital hɔ me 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 bɔ ka 180 million. 180 million. 80 million. Ɛy o Ghana cedi. Anatwa. Abusuafo bi nsi hɔ abɛhwɛ no papa yɛ ɔka sɛ wɔn nsi hɔ da. Anatwa yɛ nokorɛ. Mae wawale wɔ ba. Ɛyɛ nokorɛ saa. Wɔbɔ ɔka sɛ wɔwale me. Wɔwale me na yaleɛ ne ba. Aha ɛnyɛ ɛnyɛ ɛno ne deɛ wɔbu mu no. Dabi, wawale me a me ne ne te hɔ. Ah, ɛna Ɛna di- yareɛ ne ne baa baeɛ. no. Ɛna Enti ɔhwɛɛ wo. wowale wɔ baa deɛ wɔ sɛ ɔhwɛ no. Na Oh. wafrɛ me ama mabɛ fie a me ne Ho wo a- te. ah. Wodeɛ ma menka woka ne me- woka me Kama. ma mankasa, wo so Ɛna kasa. mɛtu kwan akɔ Woka wo deɛ mankasa, wo so Ayi, wokyerɛ. ayi, ayi, Tobo. Ma menkyerɛ me deɛ ma. Ɛnyɛ wo na wɔbisa, me na wɔbisa m'asɛm. Obi asɛm bɛn? Anatɔ yɛ kɔmbisa asɛm kakra bi na mepɛ sɛ mehu sɛsi a no ho saa first one ne deɛ Ɛtwam. ɔne Okay, problem ɛtwam, ha, wɔ hɔ. ɛna one. So yɛnhwɛ Ha, ne- Deɛ wabu mu no. Sɛ sika wa no. Ah. Wabu mu no. Mewɔ obi aba wɔ efie n'anim. wowɔ bi aba Bi aba wɔ fie n'anim. okay Ɛna metɔn adeɛ. wagyae kaa ne ka Ah, kaa megya aka. okay Ɛna mewɔ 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 fie n'anim. Afei deɛ mewɔ hɔ a na efiewafo ɛfrɛ me sɛ blɔba kyɛ wɔyɛ adeɛ ɔma me ne so. Ɛna me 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 firi fie abɔnten ɔbaa fie. Me me bɛɛ na Buakye. maame ne su. Kwaku Buakye woyɛ konto. Ma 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 maame ne su. Ɛna sɛ, ma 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 ɛna wosu. Na woanhwɛ yɛ a Sɛ wobɛwu na wɔ ma ma abrɛkɔ ma maame no anu. akɔ toilet agu kuraba mu. Ee. Ne na ma ma me yɛ afa. Saa ta no ɔnom sa. Yɛ. Ɔnom sa bo paa. na nsa no wodeɛ no bi na yɛ wobɛfa no Daabi ɔma ne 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 ba ne ba tɔ so mmienu no Mo. ɛna kɔtɔ abɔnten Woyɛ wudini papapapa. Ɔmaame no me na mete ne to Yeah, bi. ti wona wona Me na mete ne to bi. Wani mi dam no me na mete maame ne to bi. Me na mete maame ne to bi. Ah, ɛna mo- Bra, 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 Woanhwɛ yɛ a wobɛwu wobɛwu a ɛni Mama. kwan. Ɔno na aba me ahwe wɔ me wɔ danseni. Wɔyɛ yi na efi Hwɛ. ɔ efi ɔ Yɛ- yɛkɔm na mentie saa asɛm no. Efi ɔ dɛ hɛn wɔdan so Ɔboa wɔ puna me no no obiara na pɛn mu obiara ni fie. Nkɔla no hɔ ma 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 mpɛ Anatɔ anatɔ yɛ kɔm ma me Ɛna meyɛ yi woyɛ maame ne saa. anatɔ anatɔ yɛ kɔm Mate mama. adesima ma mpakyɛ bra nhyɛ tv na Ɛna ɔka sɛ, bɛhwɛ sɛ ɔboa me Anatoa ayɛ na maame aberewa a wanya mfe aduokron mmienu. anatɔ tobo na mbisa no kɔsɛ nti wobaeɛ no na efiefoɔ bɛfrɛ wo sɛ wo maame akɔ toilet egu kuraba mu Na ɔkɔ deda ɛwɔ wakɔ dɛm agu hɔ. ɛwɔ dɛm hɔ Ɛwɔ dɛm hɔ. ɛna ɛyi ɛ wo yere abɛfa de abutu ne ti Dabi me ɔmo kaa sɛ me me nkɔla sɛ me me mmla fie. Na yi sun o maame na esun. Ɛna me me firi abɔnten ɔbaa fie. Nti me baeɛ no na me maame so me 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 mama adɛ mama adɛ ɔsi ɔsi anatoa na ɛde kuraba no apem ma no asan abɔ me no. Ne sɛ ebi ebi kura gu ne ho ebi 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 kura ebi na aba no maa bɛ bɔ ne so. Ɔ ɔ dabi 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 masa Ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ mi. Ɛna ebi ɔdi bi ebi na so gu ne ho. Adesima ba adesima ba Woka sɛ, ɛyɛ, ɛyɛ, Ɔna fie aduakura akwadaa te sɛ me mete maame ne to bi. Wotu ato bi wotu ato bi. Mímí na mi hwɛ maame no. Wei no kura di ne Maame dam no, nyinaa na maame no. ɔkɔfa ɔbaa na Sɛ ɔno wobusa, mepa ne ɔ- ɛnti na- pa dam valandam ɛna ma baaba no aduane ne yɛatete ɛne yɛde maame no de akɔma no Ɛna ɔyɛ yi no. Wɔyɛ wudi Mama ni tiɛ mi wɔyɛ yɛrɛ kan yi o. nka. Ale yi yaba o. Yɛrɛ kan. Asɛm tiɛ tiɛ ade ne Ɛnsɛn no nya. ɛno Ade ne saa no nya. afɛ duabɔ. Ɛnso deɛ ɔkɔfaa no Duabɔ duabɔ Anatɔ- duabɔ. bɛrima otu a me nso Ɔbɔ dua saa. mehyɛ me ho me nso mehyɛ Ɔburu nnua. bɛrima yi tumi Ɛma ɔbɔ nnua koraa ma yɛnya obi. Enya Enya bebree bla bi enya me. Ɛna enya bla baako bi. Ɛno nso ɔbɔ dua enya bi mmiɛnsa. Ah, to tobo Ɛna tobo wote wase. tobo Sani ɛkasa. Anatoa Woyɛ wudi ni. Anatoa Wobɛbrɛ paa. Anatoa Wonya wo brɛ. na wasɛm no wode baa sɛ menka ma wo anaasɛ woka baa sɛ woa wobɛka wasɛm aba kasama No, menya wo- yɛsɛ wo- me wo- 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 maame wo- fie aduakura me wo- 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 kuraba mu kuraba Maame no kura hɔ. Wo pa yɛnkɔ maame no hɔ. Kɔbisa maame no. woyɛ wudi ni 90 years deɛ woyɛ Wasɛm- no, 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 no. wudi ni Mama. After 90 years deɛ nsa na nsisi so wɔne me na Mama, mete tie. me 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 na mete wie sɛ wobɛde kofoɔ dua woyɛ wudi kofoɔ ni dua wobɛde kofoɔ dua Anatoa. na kusɛ obi a kusɛ me na- Tobo tobo Bibia. tobo Na w'anim sɛ- agu ase obi a wɔhwɛ ɛna wo nsa no biara mama sɛ w'anim agu wɔnom nsa saa no Obi ɛkɔ a- wɔnom nsa saa na gugu Anatoa ɛna me ayi ayiforɔ adesima ma bɔ mmɔden anabrɛ nhyɛ 104.5 na bɛhwɛ couples yi ɔmo yɛ ayiforɔ the wɔ hɔ up and coming youth no mo mo mma wo yɛ nyɛ ɔmo akɔ no wonim wɔyɛ wudi ni wɔyɛ ma mepatɔ mira Ɛna- yɛnafo wa no si na tam no kɔ mate ɛna me meyɛ ayi Anatoa ɛyɛ ayi no ɛmina yɛ sa no nsa nom nsa na ne wɔka yɛ a ne wɔka sa de no ɔfa kuma sɔlɔ obom ti sata no abo nti nkɔla no yɛ sɛ bla boakye wɔkyi mewɔ danseni hwehwɛ wɔkyi mewɔ mehwɛ m'akyi ayɛ sɛ wɔde kwan no bɔ me tirim ɛna mesɔ kwan no ɛna ɔtotɔ ayɛ ɔse nenam abu no ɔtotɔ ayɛ nenam abu no ɛna ɔsɛ ɔtotɔ ayɛ nenam abu no ɛno akyi mene ne kɔ yɛ akoe na no ne nam amu ebui ɛma me menya bɔɔl wɔn na hwe ɔhwe wɔde wɔde bɔ me na wɔde bɔ me na wɔyɛ sɛ mesɔ kwan no no ɛna ɔtotɔ yɛ nan bu yɛ sɛ ɔtetɔ yɛ wɔde tɔ ayɛ na wɔde nenam abu biribiaa nkɔ bibi amfa no. a bi anyɛ no mmea na mede mede onua me me nua me ma me nua ɛba mede me nua ba na nadwoa mmea me nua ba no etire hɔ etire hɔ ɛna me ma no de kɔ ɛhyɛ ɛkɔ no ho wo wogyina baabi ɛka sɛ awuraba yi wɔnom nsa a na waworɔ ne ho na wabɛ wabɛ ha ebi hɔ me mebɛka hɔ no mebɛka hɔ no Mepatɔ, mbrɛ, brɛ, ha mepatɔ. ɛno so Wo- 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 wogyina baabi ka saa? ha ne kasa Abɔnten ɔtumi bɛgyina me bi abɛn anim hɔ. Ɔtumi bɛgyina me bi abɛn anim hɔ. Na ɔno ɔba ne ho nya pagya ne nan. Amansan nyinaa hui. Amansan nyinaa hui. Sɛ mene adakorɔ wabo wabo na ɔbɛgyina anim hɔ. Ayeforo bi wɔ kurom hɔ ɔmo nyinaa nom nsa ɛne hɔ. Ɛna wabɛba na wapagya ne nan. Na na nam nyinaa gu hɔ. Ɛwɔ kofoɔ dua abɔnten so ebia no hwɛ ɛna waba ho nyina meme hwɛ da bia ma sika bɛyɛ ma sika Steps me de me to na wia wia. Mama, me wada no na o. Paul me na me ne kura kye na me da fam. Wo de na me mo fɛ de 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 na me muni mu. Wo ye wo ni ma wa ne ye du nwɔtwe. Eh tobo anɔkyewa. Me ne wa maame ne na Anɔkyewa. Anɔkyewa tobo. Oh, wongye me ndi anka wo. Mɛgye wadi awo. Na no Mɛgye wadi o. Ma na sisi awo ma. Mahyɛ wo TV no so aa na me. Mia me ne ehwɛ. Onyankopɔn bɛdaa me. Asɛ ma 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 me nkyɛn sɛ me nka me deɛ no yɛ si o. Me o se. Ma me nka me deɛ ne. Me sɔ time yɛ de time na yɛ. Nyina wɔboa. Ɔhene no kurom hene. Wɔboa. Ɛna tu no. Wɔboa. Kurom hene ne. Wɔkɔfɛ nipa kɔfɛ nipa ɛna bantɛn. ebe tu no. Ɔhene no. Akɔkyerɛ me nan a meba no wɔkɔfɛ nipa wɔboa. Kɔnte hiri wɔn ti kurom wɔ nkran. Kɔkɔdi na. Kɔnte hiri wɔn nimu hyee. Wɔn kum ne nyinaa kɔnte hiri wɔn nimu wɔ wɔboa. Kɔnte hiri no te nkran. Me sɔ airtime me sɔ yɛ kɔ fam a yɛne ne bɛkasa. Ya mo mmienu na mo ware. Wɔboa. Danseni bia yɛ kɔ fam a na ɔbɛkasa obi ansi studio ha. Yɛnhwɛ tobo awura sisi ɛdɛn paa na ehia o. Deɛ ehia mi ara titiri sɛ mi deɛ mi kunu no wɔnyaa mi. Wɔde nsa no kɔɛ me papa mu wɔn anye na me papa wuo me maame awuo nti wɔadi mi dɛm awo. Deɛ mesrɛ wo no sɛ meyɛ ɔbaa a wɔbɛfa me sɛdeɛ na mesi teɛ ɔnhyɛ me ma me ho ntɔ me na ɔno deɛ ɔwie a ɔmfa me nsi hɔ bɔkɔɔ. Agya. Asɛm bi ni wɔ Titititititititi. tiatia no waboa na awɔtwe na waboa na awɔtwe 200 me ba no wɔ hɔ mama mama wɔn fɛ me ba no na bɛn mu ano na awɔtwe sɛ mekɔtwe me nana na awɔtwe 600 no na wɔde tu ayi ɔbila mi 600 mede 400 fa taxi kɔ anasɛ 200 200 na awɔtwe ɛno kura na yɛ me ya ne sɛ mpanimfoɔ se waboa mpanimfoɔ se nka me nyɛ dii ne wɔnhyɛ me na me ho tɔ me a na me di me pa Anɔkyewa. Ma na awɔtwe kwaku kwakye na awɔtwe na awɔtwe 200 medeɛ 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 mesi me kura no nti wohwɛ me ma me ho tɔ me a wodeɛ fa ho din wo ne wadi me Ɛgya dam Boakye. Anɔkyewa. Charlotte o. Woboa woyɛ kɔntɔmpɔni wo wo nso wobora baasa ni baako fa yɛ so ɔnom wii ni ɔno awo yalefoɔ so ɔso wodi me dam ɔso awo yalefoɔ ni bi baasa ni ba wasa apam no ɔbaa mi mi nti ɔpam mi wasa apam no asa akɔfa aberewa aberewa na sese wakɔfa no abɛtena hɔ ɔkum ma ɔfo a no wakum mebɛte deɛ no ɔsesa me nneɛma kɔto gu yɛ anadwo no ɔda anadwo no nkono nti wɔyɛ me sɛ wɔde me kwan baasa ni na meme nti no ɔyɛ no wɔne na wasa boro gaa no asa apam no na wakɔfa aberewa sese gaa ne nenam kɔfoɔ Ɔhene na apam wɔn na wakɔ. Ɛna apam wɔboa wahene yɛ woyɛ kɔntɔmpɔni wokɔfa taxi na wɔfiri hɔ wodi ka twe me nneɛma nyinaa de kɔ wɔyɛ kɔntɔmpɔni woyɛ wudini Bɛma nkasa masɛm bebree. biara ne waboa Bɛma nkasa masɛm bebree saa. biara ne sɛ wɔde me dam wɔnhyɛ me Mpakyɛ na me ho n'asɛm ti. ntɔ me Anɔkyewa. Ɛnna ɛbɛtena ha na wankasa yɛ adwuma nɛ. Ɛ wongye nipa ne nni anka wobɛtu wɔ wɔn me aba. ho megye wo di Ɛ na kasɛm a wone wagye ne aba. wabadwafoɔ nyinaa megye wo di Sɛ sɛ woma wowɔ sika me nya. ho so a wosoma wo sika mepaakyɛw mepaakyɛw a Wako wako saa nkoa amoa wotu na de aba ha. buro nya ne mfeɛ mmienu ni na megu dan mu Agya Boakye, nea ɔka ne sɛ hwɛ ne na ne ho ntɔ ne na pɛ compensation bi ma no na. Mama mehwɛ no. ɔboa Wohwɛ ne sɛ. wanhwɛ me na Yɛkɔm. Ah! Na na atwe bia bɛsɛne 1 million. Sɛsɛ sɛsɛ saa 1 million wobɛsɛne wobɛsɛne abrɛ me. ɔboa Okay. Wobɛsɛ- Mɛtwa sɛne ablɔ. Ɛ ɔ saa 1 million wobɛsɛne abrɛ me. Sɛnde Sɛ ebi sɛ ebi sɛ 1 million 800. ɔboa Saa na atwe bia. wose wose na wɔtwe bi asɛne 1 million. Ɛbɛ dɛ ebi wɔ ha 800. Ɔboa. Ka memfa ne ma Dawia yɛhyɛ aseɛ wobɛsɛne 1 million abrɛ me. no deɛ mfa ɔboa ɔmfa maame bi ankɔ agogo ɔboa ɔgu dan mu medeɛ mentumi Adesima Adesima ma Agya ɛne Boakye. ɛdeɛ bɛbaa no mama no ano na wasɛn de ama na kyɛ wahu mu nokorɛ ɛne kontompo Anɔkyewa. sɛdeɛ mesi Sɛsɛ wo na wobɛkyɛ me adwuma no yɛ. menkyerɛ maa menkyerɛ ɛna mehunu gale na mete na mete da mi aha sɛ wate ne menya nhu hwɛ ɛmena no so bɛso Mepakyɛ wo wo bɛ bɛ sɛ sɛsɛ sika no wobɛsɛne afa ha. na yɛde ama no na wahwɛ no ma no ate apɔ na Onyame yɛ adom no. Mpakyɛ wohwɛ no bi a hwɛ no nkɔ yie ti af ɛnkɔ na wo na ɛkɔ yie ma no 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 te te te. Mekɔ nam metwitwa de abrɛ wo kɔn wɔ na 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 ɔre. Ɛgya mesrɛ wo mesrɛ wo bɔ mmɔden a na afei yɛnyɛ nhwehwɛeɛ na hwɛ no ne na yɛ odie nyinaa ne sɛ wadi ne dam na yɛfrɛ ne sɛn wadi ne dam ɛna wagya ne hɔ na na wohwɛ no na biribiara nkɔ so. Wote nea meka no? Adehyema ma me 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 anɔkyewa wɔkasa ɛwɔ yɛ mu. Ɛyɛ Vodafone Adaroma ɛna ɛboa yɛ ɛma yɛde nsɛm a ɛte sei ɛba wo nkyɛn. Saa nso so ɛna ɔnga se bɔ mmɔden ara na. Metuu kwan yɛda Okuada. Meekɔ onim sɛ metu kwan ɔmaa me lɔre fam. Meyɛ me biribi awie nti ɔmaa me nso ayɛ aberewa yɛ a me ne maame no na ɛte. Nti aduane no mekyekyɛ deɛ obiara deɛ si hɔ na mekɔɛ. Nti mebɛduruu awia Wukuada nnɔɔ mmienu. Mebaeɛ na ablewa no resu, sɛbi ablewa no nso n'ani afira kakra, ɔwɔ dɛ mate. Na mebisa me ba a ɔtɔ so mmienu sɛ, Kofi adɛn momfaa mo nana aduane mmaa no? Na menwuraa dan mu mpo. Na ɔse wadidi. Wokɔeɛ na ɔdidi wieeɛ, esu ara na ɔresu na mese mo papa wɛ? Na wɔn se na ɔwɔ baa mu hɔ nso yɛnim nea ɔfa. Na mekɔgyinaa m'ase no nkyɛn, na merebɔ n'abati. Merekorɔkorɔ no sɛ ɛyɛ a ɔbɛgyae su. Ɔpanimu biara nni fie. Awia nnɔnmienu, na mese, ɛkyɛ ama ɔdum. Na obiara nni fie, nkwadaa nko ara na ɛwɔ fie a wɔbɔ bena. Merekorɔkorɔ na ɔgyae su no. Na mese, sɛ makɔ kwan aba a, Wanya mfeɛ mankɔda. sɛn? Mepaakyɛw, ɔkɔ mfeɛ 90. Okay. Sɛ mekorɔkorɔ na wontie deɛ, ɛneɛ mabrɛ, mekɔworɔ me ho. Nti mewuraa dɛm, na medanee me baage too akonnwa so, na memaa m'ataadeɛ so sɛ mereworɔ me ho. Nti me werɛ ho a mete se abue pono twaa m'ani na ɛyɛ me kunu a ɔte hɔ yi. Na ɔse adɛn na abo maame adɛn na abo maame na mese a medane m'ani na mese memmɔ wo maame. Na nti wowɔ fie na wiawia sɛ wo maame su sa. Bie ma no a mekaa sɛ yɛ tutɔ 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 m'asom. Tutɔ tutɔ no yɛ dɛ nsuo na ɛtɔ anaa? Asotorɔ na Adehye wɔbobɔ me. adehyema mmra bra na sɛ akanni ka kyerɛ wo sɛ tutɔ tutɔ a na wo ara wonim. Bra nhyɛ 104.5 na hwɛ ɔba sɔɔnɔ tuntum bi a Ɛɛ wɔte hɔ a tutɔ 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 w'asom. Sum nko ara na ɔbɔ saa. Na mese adɛn mayɛ ɔdɛn mabɔ wo maame. Na adeɛ deɛ wo maame bɛka biara na wodi akyire. Na ɔwieɛ no ɔredwane na me nso mesa no. Sa no no ara na na nyɛ na woyi so ɔbɔɔ me. crutches yi woyɛ dɛn sa no? Na ɔmuu me nam saa da no na ɔbuu me nan Saa no. da no na ɔbuu wo Buu me nan. nan. Nti ɔbuu me wieɛ no ɔno ɔpue dwane akɔ abɔnten na mesa no. Ɛkɔ gyaale kwan no so ɔma awa yi gya kuma da hɔ. Bɔɔ me na mehwe so. O. Kyerɛ sɛ wabɔ m'ahwe wagya me hɔ kɔ. Na nkwadaa no teatea. Owura maame na mogya etu no no. Owura maame na mogya etu no no. Adesima ma mede crutches no bɛkyerɛ wo na woahunu sɛnea me me yɛnhwɛ ne picture mmerɛ a wɔne ne kunu ɛretwi street akɔnɔakɔnɔ fɛfɛɛfɛ a no wɔn ɔndi dam ɔnkuta crutches no. Momma yɛnhwɛ na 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 wokɔ aware a na woabisa Sɛ aane, ɛyɛ nwonwonwonwon, anaasɛ awareɛ nsɔhwɛ wom. Woware na barima no ɔyɛ kɔwensani a, kwan bɛn so na wobɛma no agyae nsa nom? Sɛ barima no nom wii a, ɛkwan bɛn so na wobɛtumi asesa no? Awareɛ fɛfɛɛfɛ, ɛnɛ deɛ crutches aba mu. Crutches aba mu deɛ baako bɛka sɛ ɔmpɛ baako. Yɛnkɔ. Nti mehwee hɔ no saa na nkwadaa no teatea mu no, ɛna man baako wɔ mantam hɔ na ɔbaa. Nti ɔno deɛ wammɛn me, afei na menhunu hwee. Nti man no gyina hɔ no. Adesima ma bra Facebook nhyɛ 104.5 yɛn Facebook na hwɛ bɛrima tenten gramo ɔbaa tenten gramo mmienu a yɛredi dɔ wɔ hɔ yi dɛn na ɛfɛ sei ɛdɛn na ɛfɛ sei ba bra bra nhyɛ TV na bɛhwɛ woba TV no so a wobɛhunu wɔn na egyina hɔ no ɛnɛ ne crutches tententen pagya crutches no esi hɔ na mahu no yie. Paa bɛyi crutches no si ha ma me. Ɔbaa no ni o, awareɛ time no. Ɛ na wei na moyɛ dɛn? Mekɔdaa Nyame ase, ɛhɔ hene wui. Ɛhɔ hene wui. Na mokɔdaa Nyame ase. That time dɛ na no nyi so crutches. Na wo mpirae. Oh, okay. Ɔbaa no ni o, wɔn na ɛda hɔ kama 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 no. Wokɔ Nhyira TV a wobɛhunu bɛrima no nso so giant, ɔno nso wɔ body paa. Ɔbaa no nso wɔ body. Ɔmo na ɛgyinagyina hɔ no. Nti wohunu a na yɛahwɛ. Yɛnkɔ ɛ. Nti mepaakyɛw mmerɛ a ɛbaa saa no ɔno deɛ sɛ wawie deɛ ɔbɛwie akɔfa n'akonya akɔtena so wɔ ne bɛn na papa no kɔɛ no ɔse ɔyere na wabɔ no ato kɔhwɛ mogya na ɛtu no nti mepagyaa me ti wɔ fam sie na mehu sɛ ɔgyina hɔ. Da hɔ, ɔmo pagya me a metumi nyina, mogya no tu sensen sɛ kaseɛ no abu na ebi apue abɛto anim. Ɛwɔ wo fa he? Wo serɛ? Efie, me serɛ. Mepakyɛw yɛhwɛ yɛwɔ ne serɛ no so so opiraeɛ no ne picture mpakyɛw momfa nto hɔ na yɛnhwɛ ne serɛ no na yɛnhwɛ sɛ asɛm no a ɔreka no ɛyɛ nokorɛ. Yɛnhwɛ ne serɛ no a ebu no a yɛakyekyere no sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa. Dɛn na ɛbɛma awarefoɔ a yɛdɔ yɛn ho ɛbɛduru baabi a ɛɛ ntɔkwa bɛba ma baako apira sɛɛ Na aba saa. Yɛnhwɛ ne serɛ no sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Um, MC a, mpakyɛ moma, moma yɛnhwɛ. Aha, ɛno na yɛde ato hɔ no. Awuraba no ni o. Ne serɛ no soso a wɔse ebu no, bɛrima no wɔɔ no ma no buiɛ no, ɛno ɛna ɛda hɔ no. Bra Nhyira 104.5 yɛn Facebook na kɔ Nhyira TV na hwɛ sɛ aso awareɛ ɛyɛ paradise anaasɛ ɛyɛ hell. Ha, ma me yɛnkɔ ɛ. Nti mpakyɛ fa to hɔ na me ma ma mahwɛfoɔ nhwɛ ma me na wɔn ankasa duru hɔ a yɛaboa me na yɛasɔvo problem yi. Adeɛ a mekyiri yɛ awaregyaeɛ. Nti papa no bɛhwɛɛ na ɔkɔfrɛ no ɔbɛgyina hɔ no ano no manhu hwee bio. Nti hwan na ɛde wo kɔɔ hospital? Nti deɛ mehu yɛ ara ne sɛ meda kaa mu na wɔde me aduru ahyiaeɛ mu. Wɔde me duru ahyiaeɛ mu no na wɔkɔtwaeɛ. Nti wɔkɔtwaeɛ no wɔse wɔmfa me nkɔ G na yɛnkɔhyɛ me POP. Wɔde me bɛtoo kaa mu, taxi mu de me kɔe. Nti mete ne nne no, dɔkta no se mehwɛ deɛ moyɛ no a, momfa no nkɔ G no nti ɛnneɛ mefrɛ ambulance foɔ no na wɔn abɛfa no akɔ. Nti mete sɛ me kunu se yɛde no bɛkɔ, ɔne driver ni no yɛde no bɛkɔ. Me deɛ meda kaa no mu kagya na wɔn ne dɔkta no yi na dɔkta no bɔɔ lɛtɛ ɔde maa wɔn sɛ sɛ wɔn amfa me ankɔ G no a ɛneɛ ɛneɛ wɔn bɛkɔ akɔrepɔto ama polisifoɔ akyere no. Nti yɛfiri dɔkta mu hɔ no, ahyiaeɛ mu hɔ no, na wɔbɛyii me too dan mu. Yɛamfa wo ankɔ gyi? Wɔamfa me ankɔ gyi. Ahyiaeɛ mu hɔ nso no, paneɛ baako pɛ na wɔbɔɔ no wɔ me sisi akyi. Mpakyɛ sɛ wokua no na adeɛ kye yɛ wɔ adan deɛ ma na adeɛ kye yɛ papa bi kyene nan ɛwɔ nkrakwa no so na wɔde me kɔɛ. Wɔde me kɔɛ papa de sɛ wɔbɛtumi ahwɛ me wɔhwɛ deɛ kyɛ si. Nti me nso me me maame awu. Me maame nsɛm particular na blɛ etutu ne nan firi ne kurom sɛ ne yere agyaa no ɔkɔ no waduru awu nti me nwale no. Mensu mensu mensu. Meka kyerɛ me maame sɛ maame bɛrima a wawo nnan nso ma wo mmienu maame me nwale me maame so wobɛwale ɔbaa wo ni kunu a wo ni animuonyam. Sɛ mensu mensu. Te bɛto dɛm wode me kɔ papa no ma ɛbɛto dɛm na nsa bi ayɛ kɔ na nsa bi ayɛ kɔ. Mama menyaa abosome nwɔtwe. Obi ne ne kunu yɛnka mu asɛm. Yɛnka mu asɛm o. Me kunu yi ha me ara na me kunu yi ne me ada. Bandage ne wɔ me nan, ɔne me ada. Ne me ada. Na nka ɔne hwan na? Wo nan na yɛ. Papa ne se. Ɛ wo nan na yɛ ɔyɛ wase wase yɛ. Papa ne se wɔkyerɛ ɛdi kwa so ɔne me da ogyina hɔ bi. Ɛna papa ne kaa. Eduro n'akyi wɔ de ana? Eti papa ne se. Ɛyɛ akyi wɔ de. Eduro na atoro. O ɛyɛ aduro aduro no akyiwadeɛ. Sɛ me deɛ na menim sɛ saa mama. Ah. Me deɛ menim sɛ yɛ me kunu sɛ bɛyɛ ɔbɛkɔ baabi deɛ na meme ne ne wɔ dan mu deɛ me ne ne da obi ɛnhu obi ɛnte ɔno nkeka na meme nkeka nti mekɔ yɛ papa ne sɛ mene wɔ se naamafoɔ deɛ yɛbɔ yɛne kyerɛ ma monte sɛ wo kunu ne wada na mesii me tiri ase na mese baabae mepatwɛ yɛ ne nan no sɛdeɛ ɛsi kɔeɛ no deɛ yɛdeɛ no so to so na mahwɛ ah, wama me werɛ koraa ho nnora ne nnɛ awerɛhosɛm nko ara na mode yɛnkɔ ɛti me na mama mene ne gugu dan mu hɔ mene ne gugu dan mu hɔ meka biribi hyɛm sɛ agya ɔne me ada deɛ menim sɛ ɔbɛhwɛ me maama polisifoɔ ankye no yɛankɔsi nkonnwa mekɔ a na wama ka yɛabɛfa me kɔ fei deɛ menya bɛ afea mama sɛ wɔkɔfa me yɔnko baa kwalaa Wo wo kyɛn no. Kyɛn no. Asɛm a bɛrima yi bɛka kyerɛ me sɛ ɔde sɛ ɔde me rekɔ me kuro me maame fie na ne berɛ a wɔte wɔnkɔtɔn nneɛma ɛwɔ Kumase na me sɛ ah adɛn na aka sɛm sei na ɛnim sɛ me maame awu yɛbusua no wonim mu nsɛm ɛsi ade me kɔ me maame fie kura ani hwɛ nwura nkɔla yi bɛkɔ sukuu ɛsɛ nkɔla Adesima mma mmɔden ara na hwɛ ne nan no. Na kɔbɔ de mi. Tobo tobo tobo. Hwɛ hwɛ bra bra nhyɛ 104.5. Ne nan no ɛnam sɛ wɔbuu aduru a yɛde yɛ no so ɛne ne kuru kɔdaeɛ no hwɛ ne nan no honaa si ne nan ase. Hwɛ kyɛlewotɛ ɛhyɛ no koraa sɛdeɛ ne nan no esi ayɛ. Bɔ mmɔden ara na bra nhyira 104.5 nhyira TV na hwɛ emu ɔya nokwasɛm ni. Awareɛ, wohwɛ broni awareɛ mm, na ade hwɛ yɛ deɛ buebuebue yi a, wo strike difference na na kyerɛ sɛ emu so ankasa. Broni deɛ yɛ mm, yɛ so yɛ deɛ buebuebuebue yi. Bue nko a, bɔ mmɔden na bra hɔ na bɛhwɛ. Nhyira 104.5. Ah, nna me werɛ hoe. Aberewa ebesu ma me werɛ, but nnɛ me werɛ aho more. But ne nyinaa bɛrima no wɔ ha, me ne ɔno nso bɛkasa. Ebia wo ara na wotwee ti ma dua de bɔɔ wo nan no so na apagya saa. Adehyema mma bɔ mmɔden a na bra na bɛhwɛ. Nti ogyaa wo hɔ baa Kumasi. Enti m'ase na me ne no rekeka no, wamma. Sɛɛ na wafo ɔbaa no nti, ɔkɔto me ato agu me kurom. Ɔse ɔnyaa me, ɔbɛhwɛ me. Na mese, aha no yɛwɔ kwan ho nti obi retwam koraa mpoma mu mɛtumi ahwɛ mu na watɔ aduane abrɛ me sɛ nkwadaa no kɔ sukuu. Baabi a wode me kɔ me kurom nso no, yɛne yɛwɔ nwura no, yɛwɔ mfikyire. Wobɛsiane foforo koraa a wobɛba no, ɛmu ɔya. Efiada no mama meba sɛ meha akae, ɛnɛ meba mesaa ha akae. Enti ma mentena ha, na wokɔ Kumase no kɔyɛ adwuma no a, wosan de yɛ sika koraa ha deɛ, yɛ dɛn a obi bɛtwam? Ɔse da. Deɛ nti a mese mewɔ danseni wɔ mu na na wobisa no, na wannya baabiara nsa mfa nkɔ sɛ me papa. Me meyɛ ba soronko, na deɛ me maame kɔwale na ɔhwɛɛ me, ɔwale wɔ kuro no mu, ɔno na ɔde kɔto n'anim sɛ ɔde me rekɔ. Na me papa ka kyerɛ no sɛ akwadaa yi, wadi ne dɛm awie, ɔmaame awu. Me nso kwadwa mu akokora a mewɔ fie yi a, me na mewɔ ha yi, me koraa nso meyare. Nti sɛdeɛ ɛbɛsie biara, mfa akwadaa no nkɔ. Wode wafo ɔbaa koraa mfa no nkɔ. Akwadaa no wokɔfa no no, wobɛgye no afiri sɛ na ɔnyɛ yarefo. Hwɛ no, ne ho tɔ no na wonwale no bio anaa de no kɔ. Me papa kaa se bɛrima yi antie. Nti nam saa nti me papa nso antumi amma me me nkyɛn ammɛka akyerɛ me. Mehui ara ne sɛ mama bɛrima yi asesa me nneɛma. Na biribi anya me yɛ sɛdeɛ ɛdidi mu na wadi me dɛm na sereba didi mu. Sesa ne nneɛma nyina firi dɛm mu asɛ nkasɛ TV. Deɛ ɛbɔ dan ho wi koraa ɔkɔtɔ ɔbɔ m'asom me ne ne ka ɔbɔ m'asom ansa na ne nansa ɔkɔtɔ sesa ne ho bi wasesa kɔ hɔ adan foforɔ ɛna ɔne ɔbaa ne tim ɛwɔ ɔno ne fie a me tim afi kyire. Oh, adehyeman mba, mesrɛ wo didi akafra, wate? Wo didi akafra, woyɛ young lady soso na afei na wobɛware soso a, shine your eyes. Shine your eyes and wise up. Mpakyɛ bɛrima no wɔ ha, waka bi a ɛyɛ, ma me ne ne nkasa, wate? Na ɛha deɛ, ayɛ sɛ kane no, na yɛwɔ ayi bi, yɛfa no turntable. Sometimes wotumi kasa esu ara, but etumi tɛne. Mira akɔ aba. Na wo nsɛm bebrebe na ɔba yi aborobo so. Na mpakyɛ, mahu script bi da w'anim. Information a wɔatwatwa wobɛkeka na? Dabi, mpakyɛ. Anaa news editor ma news a wobɛkan? Ɔmo a yɛde adanseɛ, ɔmo a. Ah, me no, wo ne wo yere tobo. Adansefoɔ no deɛ, ɛdan mu asɛm, wɔn nim. Yɛnka mo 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 asɛm no, ɔno sɛdeɛ wɔasi aka no deɛ, yɛnka ansa na adansefoɔ no aba mu. Wote? Aha, wo sɛ ɔbaa yi, nea waka yi nokorɛ, wo na apira no, dɛn na wonim fa ho? Mpakyɛ, yɛ wo mask no yie. Mepakyɛ nyɛ no mpla no. Me ne ɔbaa no wɔ hɔ mekɔfa mekɔ ayi mmerɛ a mede gyaa mede gyaa me no ɛna mehu Duombɔ hene ne ne ɔno ne yere ɛna meyɛ sɛ o mepɛ ɔbaa wale na ɔsɛ o ɔwɔ nua bi wɔ hɔ ɔwɔ Dumasa bɔfo no abrɛ me nti yɛkɔɔ first one yɛ yɛnkɔto no yɛkɔto ɔmaame ɛna ɔsɛ ɔni hɔ ɛna the second time yɛkɔ na yɛkɔto no asɛ ɔmaame ka kyerɛ me sɛ na ɔbaa deɛ wotumi awale no na me sɛ ɔyɛ nyame. Adɛn nti na ɔmaame kaa saa? Menim deɛ ɛkyerɛ. Na data no wapira na ɔyi si crutches. Na ɔmpiraeɛ na afei na makɔ foforɔ ɛnti ɛno na ɔmaame ka me sɛ ɔyɛ nyame nyame ɛtumi sɛ kyerɛ nipa. Ɛna. Aha, tobo, wanka nea nti a wobɛtumi awɔ na na ɔsɛ nyame na ɛsɛ kyerɛ nipa. Sɛ ɔka sɛ wobɛtumi awɔ sɛ ɛyɛ nyame, nyame sɛ kyerɛ nipa. Ɛna mene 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 ɔbaa no ɛba dua mpɔmpɔ. Ɛhɔ nam teɛ. Nti ɛba dua mpɔmpɔ no, yɛba na sɛ ɛba bɛɛ 2 weeks 3 weeks no, afei na ɛnsa. Ɛde nsa? No, ɔno apɛtɛhyi. Adesima adesima ma ma adeɛ no ɛhaw yiw mask no kakra na wokora adeɛ no asɛ so kyɛn wɔ hwene yi firi hɔ koraa adesima ma maame nso anakyɛ wo so yiw deɛ no na mframa mfa ɔhwene ho adesima ma bɔ mmɔden ana bra Facebook o na asɛm gye sɛ ɔboa me mo ba adeɛ pɔmpɔ no na awuraba nom sa ɛnom sa apɛtɛhyi da biara no abo. Obi a waba awɔre ase no, ɔkɔnom apetahyi no ɛ? Abɔnten. Na ɔde aba fie. Na ade na wama no ankɔ. Meka a, ɔsɛ o. Obɛgyae, obɛgyae. Sisa wo nom apetahyi? Yi mask no. Sisa wo nom apetahyi? Ɔno ɔtoɔ no ananim. Mfie 18. Mfie 18 na mene. Mebisa w'asɛm baka de nya abotrɛ. Sisa wo nom apetahyi? Menim nom. Wo nom bi da? Menim nom. Ɔno na na first no ɔkɔtɔ brɛ me na ma nom. Nso akyire no mehunu sɛ ɛmmoa me. Tobo, ɔno na ɛkɔtɔ brɛ wo. Ɔkɔtɔ hyɛ ne bɔtɔm de brɛ me. Adɛn nti na ɔkɔtɔ brɛ wo? Yɛwɔ fufuo wie a, na ɔkɔtɔ a na wanom bi na wama me bi. Mowɔ fufuo wie a, na ɔno no akɔtɔ na wanom bi na wama obi na ɔso wanom. Nti waa deɛ na wonom bi da? Mea deɛ na ɔbɛfa me na menom nsa. Oh, na wote mission house wonim nom. Nti ɔno na ɛkyerɛkyerɛ wo. Na mente mission house na na menim nom. Nti ɔno na ɛkyerɛkyerɛ wo no. Bra. Yɛwɔ fufuo wie a, na ɔno wakɔtɔ. Na fufuo no ɔna ɛwɔ danseni. Ɔwɔ a na meme ka ɔpɛ fufuo paa me nso mepɛ fufuo nti aduane a ne fufuo. Nti mo wia no makɔtɔ apetesi no. Ɔno wakɔtɔ aba. Adesima ma brɛ hɔ o na sɛ nsuo na ɔsam a ɔyere a wasesam. Brɛ nhyɛ 104.5 yɛn Facebook na brɛ YouTube na yɛnhwɛ couples yi. I'm beginning to like the two of you. You know. Yɛnhwɛ na wokɔtɔ apetesi brɛ no na wo sɛ ɔno nom sa. Ɔboa. Hmm? Ɔboa. Ɔboa. Ntɔ no sɛ saa tana kura na metwi kaa nti mekɔ adwuma a memema ntɛm. Ɛna ɛyɛ saa na me papa wɔ me ɛwuyɛ. Nti nsa no wɔnom a wɔnom tra so wɔboro anaa? Wɔnom a wɔkasa didi atɛm. Wɔdi hwan atɛm? Ɛboro nnua. Wɔboro hwan deɛ? Ɔboro nnua. Ah, na ɔma nom nsa deɛ didi ayɛ nti na ɔsɛ ɔboro. Wɔn wɔn nom nsa ɛha ma dwen. O deɛ. Wɔn na sere tam bɛ na yɛ ano ɔnom anɔpa na awia. Anɔpa nyina ɔdumi nom anɔpa mi ba no abo. Anɔkyewa sere. Nti ɔyɛ yi na ɛna ayi wuyɛ wei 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 me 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 fa wo mi wuyɛ. Wuyɛ no ɛna busuafo nsɛ yɛ yɛ no busuafo nsɛ mi fa ma ma mi nso ɔwɔ baako pɛ na yɛ fi ne kofo dua. Ɛna mede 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 maame kɔ ofuo dua nti ɛkɔ na mesɛ deɛ sɛ saa deɛ a. Wo fɔn no no yee bɛpam nkuro yɛ wɔ dɛm ha fa fa ma engineer no ma me ye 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 fa brɛ ne yɛn sanitize ayɛ sɛ nkuro no a yɛde gyigyi yɛn ni no wɔn nyinaa bɛwu. Nti yɛkɔ ni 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 kokofoɔ dua no ɛna yɛwɔ hɔ a me maame nso nya mfeɛ 90 no ɛna ɔno ani afira. Enti ɛhɔ ara na na nsa no, wonom nsa no, na hama dwen, na ɔnom nsa no, na odi atam, efie hɔfoɔ, na ɔno ano ɔmo ko. Ɛna meka kyerɛ sɛ, saa deɛ a, kɔtena wo kurom Accra, na asu asomdwoeɛ no fie, sɛ wɔn hɔ nyinaa ha adan, na ɛbɛba saa, mekae na. Ɛmfa wo nsa mmɔ table so, ɛsɛ. Mekae na wokɔɛ, mede wokɔɛ. Afei na mede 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 wokɔɛ a, mewɔ hɔ ara na wofrɛ me sɛ no nan mu yɛ ɔya. Ɛna mesɛ neɛ ɛbɛyɛ sesaboro saa deɛ kɔkɔtɔ duro no ɛnom nti mehɔ ara na ɛdi tiri sɛ wasan frɛ me sɛ wo nan no sela ɛkɔ so ɛhɔ na mfiri kufuo de akɔ adumasa me ba ampa na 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 ɔda dɛm na ɔnan na ho ɛbɔ bum abɔ bumbunya na te sɛ nyɛ hwe aseɛ te sɛ deɛ ɔka nyɛ hwe aseɛ no sesa yɛ nokorɛ ɛna Sisa. Nsira nya wo na wabu mu. Sisa ɛyɛ nokorɛ. Ɛno ni deɛ waka na wo maa me me nsa bonkum me nan ani. To me bisa wo asɛm baako pɛ me ni hɔ wo na wo kasa. Ɛna wabu mu me srɛ. Me se wɔ se wo kɔ adumasa no ɛna wo frɛ ne sɛ wɔ wo srɛ mu yɛ ɔya. Ɔboa ɔno ara na saa bɛsesa me nneɛma me srɛ ɔno na abu mu me wɔ danseni wɔ wɔ ha seseɛ mama. mewɔ danse yɛnkɔ yɛ mmerɛ no mama mebɛbɛfa wo ɔno na abu me sire mu a wadi me ntam saa mebɛbɛfa wo baa ne nkurɔfoɔ dua mebaɛ na wo papa yi wo sɛ fada no ɛka kyɛm sɛ ɛyɛ dutoɔ ɛma ɔmo kɔ ne nan ne yɛ dutoɔ adutoɔ de nan nana bu bonya no mekɔfa ne firi adumasa ɛde ne ba kofoɔ dua no na wo sɛ ɔka asɛm bi sɛ ne wo maame na wɔsu saa ɛno na ɛkɔfa ahwɛ ne ba ebuo no wei nye nan dada wei ni ɛka ho asɛm deɛ wabu mu ansa ka deɛ yɛ bu mu yɛ adesima ma bɔ mmɔden ana deɛ yɛ bu mi na nan ayɛ mi yama mi ho atɔ mi deɛ mi nante yɛ ɛyɛ biribi adeɛ wɔn yɛ wɔn sɛ ayi na wafu ɔbaa no ɔbaa yale a wɔhwɛ no ɛdu toɔ ɛna mi yɛ na na kɔtɔ ekura eyi na wei na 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 nkate nyinaa ɔn sɛ ɛbae ɛbɛhyee ɔpapa yi ɛbɛhyee wɔn yɛ so na still ayɛ sɛ ɛnan no still ayɛ kɔ so ɛna me metam no kɔ agogo mekɔ agogo Dɔkta Thompson bisa me sɛ mewɔ sika a bɛtumi ahwɛ nan no efisɛ na nan nyinaa poro a ɛbɛdu no to ase mama mede no kɔ agogo adeɛ wɔn kyekyere soɔ ɛdan a mede no kɔɛ no a wɔn nyɛ 4 million wɔn de aduro gu soɔ 4 million adeɛ kyeeɛ a wɔn bie nan no soɔ na mmoa mmoa nan no mu ɛna wɔn ti yɛ green green wɔm wɔn yiyi ne nyinaa. Ɛyɛ odi agogo abosome num. Ɛwɔ hospital. Ɛwɔ hospital hɔ. Me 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 bɔ ka 180 million. 180 million. 80 million. Hey. O Ghana cedi. Anatua. Abusuafo obi ansi hɔ abɛhwɛ no. Papa yɛ ɔka sɛ wɔn si hɔ da. Anatua yɛ nokorɛ. Mae wawale wɔ ba. Ɛyɛ nokorɛ saa. Ah wɔ bɔ ɔka sɛ wɔwale me. Wɔwale me na yaleɛ ne ba. Aha ɛnyɛ ɛnyɛ ɛno ne deɛ wɔbum no. Dabi, wɔwale me a me ne ne te hɔ. Ah, ɛna Ɛna yareɛ ne baeɛ. Ɛna ɔhwɛɛ wɔ. Wɔwale wɔ baa deɛ sɛ ɔhwɛ no. Na wahwɛ me ama ma bɛ fie a me ne wo te. Ɛna mɛtu kwa ya pa. Ɛnyɛ wo na wɔbisa me na wɔbisa m'asɛm. Anatɔ yɛ kɔmbisa asɛm kakra bi. Na mepɛ sɛ mehu. Sɛsi ano ho saa first one ne deɛ. Wɔne problem ho. So yɛnhwɛ. Deɛ wabu mu no. Sɛ sika wa no. Wabu mu no. Obi aba wɔ efie n'anim. Wo obi aba. Obi aba wɔ fie n'anim. Okay. Ɛna mi tɔn adeɛ. Wagya kaa ne ka. Ah kaa mi gya ka. Okay. Ɛna mi wɔ mi wɔ mi wɔ fie n'anim. Afei deɛ mo wɔ hɔ a na efiewafo ɛfrɛ mi sɛ blɔba tí wɔhwɛ adeɛ ɔmo mi na esu. Ɛna mi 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 firi abɔnten ɔba fie. Mi mi bɛɛ na maame ne su. Kwaku Buakye woyɛ konto. Maame ne su. Ɛna wosu. Na wanhwɛ yɛ wo bɛ wu wɔ abɛkura nu. Maame no akɔ toilet egu kura bɛ mu. Ne ma mi yi afa. Sata no anom sa. Yɛ. Ɔnom sa bo paa. Na nsa no wo deɛ no bi na yɛ ɔbɛfa no. Daabi ɔma ne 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 ba ne ba tɔ so mmienu no ɛna kɔtɔ abɔnten. Woyɛ wudini papapapa ɔmaame no me na me ti ne tu bi. Me na me ti ne tu bi. Wani mi dam no me na me ti maame ne tu bi. Me na me ti maame ne tu bi. Wani yɛ wobɛwuwu wobɛwuwu a ɛni kwan. Ɛno na aba mu yɛahwe wɔ me wɔ danseni. Hwɛ. Yɛ kɔm na mentie saa asɛm no. Wɔpira me no na obiara na pɛn mu obiara ne fie. Anatwa yɛ kɔm ma me. Ɛna meyɛ yɛ maame no saa. Anatwa anatwa yɛ kɔm. Mate mama. Adesima ma mpakyɛ bra nhyɛ TV na bra sɛ ɔboa me. Anatwa ayɛ na maame aberewa a wanya mfe 22. Anatwa tobo na mbisa no kɔsɛ. Nti wobaeɛ no na efiefoɔ bɛfrɛ wo sɛ wo maame akɔ toilet egu kuraba mu. Na ɔkɔ deda. Wakɔ agu ɛwɔ dɛm hɔ. Ɛna ɛyi ɛ wo yere abɛfa de abutu ne ti. Dabi me ɔmo kaa sɛ me me ɔnkɔla sɛ me me mmla fie. Na yi su wo maame na esu. Ɛna me me firi abɔnten ɔbaa fie. Nti me baeɛ no na me maame su me me mama adɛn mama adɛn ɔsi ɔsi ano toa na ɛde kuraba no apem ma no asan abɔ me no. Ne sɛ ebi ebi nkura gu ne ho ebi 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 nkura ebi na aba no ɔyɛ bɛ bɔ ne so. Dabi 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 masa. Ɔwɔ ɔwɔ mi. Ɔwɔ mi ɛna ebi ɔdi bi ebi na so gu ne ho. Adesima ba adesima ba ba Wotu ato bi wotu ato bi mímí na mi hwɛ maame no maame no hwɛ maame no sɛ okusa ɛtina. Ɛna baba no aduane ne atete ɛne yɛde maame no de akɔma no. Ɛna ɔyɛ yi no ɔno tiɛ mi deɛ ɛka ne yɛ o ade ne hia paa o deɛ ɛka no ɛnsa no ɛno saa no afei duabɔ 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 ɔbɔ dua saa ɔburu nnua ɛma ɔbɔ nnua koraa ma ɛnya obi ɛnya bebree bla bi ɛnya me ɛna ɛnya bla baako bi ɛno nso ɔbɔ dua ɛnya bɛ mmiɛnsa ɛna ɔto wase. Woyɛ wodini. Anatoa na wasɛm no wode baa sɛ menka ma wo anaasɛ woka baa sɛ woa wobɛka wasɛm afa ka sɛm a menyɛ yɛ sɛ maame fia do akɔ me maame no kɔ hɔ wopa yɛnkɔ maame no hɔ kɔbisɛ maame no woyɛ wudini 90 years deɛ woyɛ wudini. Yɛkyeakyea mo, yɛma mo aha. Ɛnnɛ nso Ɔbɔadeɛ asan de akyɛ yɛn, yɛatena ase. Yɛsi nkonnwa saa deɛ a, na wonim sɛ nsɛm a ɛwɔ abrabɔ mu no, deɛ ɛwurawura mu a yɛn ani nnye ho, ɛnyɛ yɛn dɛ ne yɛpɛ sɛ yɛyi firi hɔ no, ne nyinaa yɛaka abom. Na afei deɛ yɛayiyi ɔbra no ɛno nti ɛna yɛatoa wo. Ɛyɛ ɔbrɛ dwumadie so ɛfiri sɛ yɛde akɔpem nnɔnmiɛnsa yɛde ɛba ɛbɛso mo. Ɛno na ɛfiri na deɛ yɛso nsɛm ahodoɔ pii no a ɛne yɛde ɛnam. Me din de Nana Ama Ampoma Abedi. Na saa berɛ a mekasa yi deɛ nsɛm no abobɔ ara aba abɛtɔ yɛn apono so. Nsɛm no nso bobɔ bɛtɔ yɛn apono so a ɛsɛ sɛ yɛsi so nkonnwa. na yɛka, na afei de asomdwoeɛ mapa ba. Mewɔ m'awuraa fɛfɛɛfɛ wɔ me nkyɛn ha, maame mpo fɛfɛɛfɛ wɔ me nkyɛn ha. Mempɛ sɛ nsɛm no yɛ a na mɛgye aka. Mepɛ sɛ nsɛm no yɛ a na ɔno ankasa, nipa korɔ no ankasa, ɔka ne deɛ fɛfɛɛfɛ na ɔde akyerɛ yɛn. Ɛɛ maame Akua Nyamekyɛ maa ha yi. Na ɔmpom te sɛn? Ɛdɛ Awurade ase. Na mpakyɛ awia yi a wato ayɛ mfie ha. Bɔkɔɔ. Ee menti o asɛm a wɔka yi ɛsɛ so aha wotumi bɔm sɛ. Awia deɛ ɛyɛ den koraa ɛsɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ den koraa ɛbɛyɛ mmerɛ ɛnyɛ aduru ha no nko ara deɛ. Mepa kyɛw mefiri Ɔyɔkɔ. Ɔyɔkɔ. Na me kunu a mewale no ɔnso firi Bɔme. Ɔbɔme kɔ. Dabi awa Ɔyɔkɔ hɔ no. Ɔyɔkɔ hɔ a Bɔme bi wɔ hɔ. Oh okay. Baasa wɔde me kɔ ɔkwa mu a ɛyɛ Fehia Kɔbɔ. Maame no kɔyɛɛ. Fehia Kɔbɔ Amanseɛ Central. Mepa kyɛw. Ah okay. Ɛhɔ na egu so a kyɛ sɛ yɛyɛ afuo. Yɛyɛ kooko fuo no ara nti berɛ a yɛgu so a yɛyɛ afuo no ara no na ɛsɛ sɛ ahoɔden no aba fam kakra nti yɛbɔ akura ɛna yɛpɛ yɛde asase no bi maa yɔm ne yɛnkyɛ nti deɛ ɔgu so yɔm yɛnkyɛ ni no baayɛ a ɔgu so a wɔyɛ no ara na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ papa no wɔntumi ɛnkɔ afuo nti ɛsɛ yɛde no ba fie ɔno nso no yɛ sogya ni pɛnhyɛni a Nti osii ne dan wɔ Kwada so. Old soldier. Mepaakyɛw. Oh, okay. Old Kwada soldier so. never die. Nti hɔ na yɛbɛsoɛɛ. Okay. Yɛde no baeɛ. Yɛbɛtena hɔ a nti yɛbaeɛ na plot no koraa bi da hɔ kakra wɔ hɔ. Yɛsi dankora mmienu a yɛammɔ so. Ɛwɔ Kwada so hɔ. Kwada so. Nti yɛwɔ hɔ ara na kyerɛ sɛ yadeɛ no mu yɛɛ den a ɔde gyee mu. Oh. Nti ɛberɛ a wɔwuiɛ no a yɛyɛ yɛde mfa sɛ yɛsi yɛde ayie no hyehyɛɛ so no ara ne dwoada no a yɛbu ka no na abusuapanin tena hɔ na ɔse Ɛɛ, kookoo no a me ne no mie deɛ me ne no hyɛ ɛde yɛn nsa ɛbɔ atɔdwɛ no deɛ ɔde ɔde ama me na deɛ ɔde maa yɔmi nkyɛn so wɔkyɛm mmienu no a ɔne yɔmi nkyɛn ni ne kyɛ a ɔde bɛka nkɔ ne mma no wɔ Kumasi fie no a mfa sɛ kwada so fie no. Kwada so fie no a wasi no fie no sɛ yɛmi nkyɛn no yɛkyɛ mu mmienu na sɛ old soldier Ɛgye ne deɛ a sesei sɛ ɔni hɔ nti ne mma no ɔde ɛno bɛka kwada so fie no ho ama ne mma no ok na atɔdwɛ no a momo bɔɔyɛ no ɛno no ɔde ama wo ok nti atɔdwɛ na ɛbɛyɛ sɛn mefa sɛ bɛɛ eka bɛɛ nan anaa bisa ok nti me kura meka sɛ papa na sisi a sɛ anyɛ bi kura kwada so wa no mebaeɛ deɛ koraa no yɛbɛsi dankora mmienu a yɛamɔ so wɔ sɛ ne deɛ Mebɛtoo na papa no asi nti ɛno deɛ menka ho. Ɛna agya meyɛ megyina nti dwam hɔ ara no megyinaa so mesi metua metu so nsa ɛma abusua no nyinaa metua 1 million papa no sɛ daabi. Adɛn na ɔsɛ daabi? Ɔsi sua ɛyɛ sua na ne kooko yɛ maa sɛ ekura sika nti wɔyɛ 1.2 panyin apa hɔ ara gyina dwam hɔ no metua 1.2 no. Ɛdaa so ase. Ɛdaa so ase. Okay. Ɛwɔ badwa no mu. Afei daa so ase wieɛ no Kookoo no duru hɔ na mɛkɔ na mekɔ te a mɛkɔ ne maame ne papa yi na mo akɔ yɛsɛ wɔ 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 ayi sogya maa ba no ɛne ayi ayi no kɔdwo ɛboa maame wɔn abɛgye sika no kɔ dɛ mɛkɔ amɛ no akɔbɔ papa no amane papa no sɛ an wo deɛ mede asɛm no bɛkɔ court ɛna fa ne watoto apaapa saa akɔ so saa bɛsɛ mfa sɛ mfie bɛsɛ nan ni na ano yɛ a wɔn akɔgye kookoo no sika no abere a wɔn ama me thousand koraa. Na mehwɛ a na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ no ɔno abra me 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 kunu ba no de lɛta kɔma yɛn krakye a ɔka ne kookoo no sɛ mhm. ɔpɛ ne abusuani biara nti sɛ obiara ba sɛ ɔbɛgye kookoo no sika a ɔnyɛ dɛ ɔmfa ma no nti mekɔɛ na ayi krakye no de lɛtɛ no ɛmaa me na mede kɔɔ ma papa no ɛkɔka kyerɛ papa no mekɔɛ wa no so a wɔsɛ awo deɛ mede asɛm no bɛkɔ kɔto anka hwee na sɛ kookoo no mekyɛ sɛ berɛ a mekɔ brɛ no deɛ ɛyɛ ayɛ kwa Me kyesɛ me da me kyesɛ me da kura me ntumi nna. Ada nti na ada wo ntumi nna. Me sisi yi sɛ me kɔ baade na me de abɛtɔ aduane adi. Me di nipa n'akyi bɛsɛ mfie bɛsɛ du bɛsɛ nan anaa enum. Mo tena bɛsɛ mfie du nan anaa du num. Oh okay. Na nya hwee. Mo wo ma sɛn. Mpa kyɛw ne na anwo. Oh okay. Nti wo wɔ ma dada. Me pa kyɛw. Oh okay. Ɛna o soja nso so wɔ ne mma. Oh okay. Enti mehwɛ a na asɛm no sɛdeɛ ɛsi korɔ no deɛ manhwɛ yie koraa a mɛnya pressure no mawu because madi papa no akyi saa ama me nneɛma a ɛsɛ bi anka menya no ne nyinaa abɔ me afei de kookoo no so a kakra na me ne no kɔyɛɛ na menya bi atɔ deɛ ne deɛ mo mo baayɛ nso maame deɛ koraa deɛ me wɔn deɛ me ma nkɔ mfa so mekɔ ne ɔgya awadeɛ. Wokɔ kyɛ sɛ wokɔ ware o soja no na wonim sɛ wɔware waware ɛyɛ Maame yi agyae. Anaa wokɔtee ho asɛm? Sɛ mekɔɛ de wɔ mekɔɛ ne ɔnni yere. Na ɔnni yere. Wo deɛ papa no bɛfaa wo no, deɛ ɔka maa wote ya ne sɛ ɔnni yere. Nti kookoo no, me deɛ efie na wɔama me wɔn ama me kwa deɛ ne deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ne deɛ mekɔɛ ne wasi. Na kooko na me a mede me nsa kɔbɔ atɔdwɛ no a me dangye bi koraa no koraa ka mo deɛ ka mo te wo koraa wokɔgye bi koraa ka mo koraa ka me sɛ bi a gye bi koraa no fata dua wo deɛ wo mo deɛ da hɔ o kakraka nkɔgye kakraka no a na wasan aba me me deɛ ketewa no a yɛde maa me no mhm. wasan agye aka ho sɛ afei last minute mɛte anso ɔse ɔde akɔto obi sɛ me san me nkɔ nkɔkyɛ me me deɛ no a ɛɛ abusua no de maa me no na sɛ ɛno deɛ ɛntumi nyɛ adwuma saa. Ɔde kɔto wɔn anim. Mekɔ kwaeɛ mu hɔ no a ɔde kɔto ayi man baako baa m'anim sɛ ɔse wɔn se me ayi ne ba papa ne ba no sɛ ɛne maame sɛ me me yɛnkɔ na yɛnkɔ ɔbepɛ a me me yɛnkɔ na yɛnkɔ kyɛ yɛnkɔ kyɛ afuo no. Wo deɛ na yɛde maa wo no no na ɔnfa fa na wo nso fa fa na wote saa nkra no wobɔɔ no amanneɛ wofrɛ no bisaa no. Me ne ɔne me yɛ aka dendendenden. Nti Adɛn na ɔne wo yɛ aka? Ɔne me yɛ aka dendendenden. Sɛ ne maame no waware ne papa pɛn nti ɛnneɛ wɔkɔ soro ba fam koraa a yɛse deɛ ngo ahwie agu kɔkɔɔ mpa hɔ da. Onyame onyame me koraa me no mehu no a ɛsɛ mepɛ baabi fa. Adɛn? Onipa ma ɔtumi ayi ne suadeɛ sɛ ɔkɔgye kooko sika ma me ba no hu no kɔbusaa no sɛ ɔka kyerɛ me ba sɛ ɔkɔgye kooko no sika no na ɛna me ba no busaa no sɛ na me maame ɔnyɛ dɛn ɔka kyerɛ sɛ me ma didie deɛ ɛmfa ne ho nanso papa yɛ ɔte wei anyɛ koraa ma no aduane Ɔde na sɛn? di pɛn. Ɔde sɛn papa yi ɔte hwi? Me pakyɛ brɛ yi. Ɔde sɛn? Pakyɛ ɔmo nie ɔ wɔ mo kyɛ sɛ. Wonim ne din? Sɛdeɛ wohwɛ a wo ne no antena yie. Me ne no tena yie Wo ne no paa. tena yie na ɛdɛn na afei wonim ne din? Na kakra kwan yɛ ɔde me afa so ɔno Nti deɛ. kane na na mote yie no ɔde sɛn? Me kane na yɛdi yie no ɔde Mark. Mark. Nti agya Mark nsesa ne din. Ah, sɛ sɛ deɛ wahwɛ kwan wɔ yi ɔde me nam so yi. Kwan bɛn? Wayɛ wo dɛn? Na me ma obi a me ma kɔyɛ adwuma mhm. ne yɛma mo mo deɛ na me deɛ kakra na yɛde ama me sɛ me mefa ntɔ aduane nniɛ no me ma gyaa me mma hɔ akɔdi papa no akyi aboa de papa no mma koraa mekɔyɛ na mmienu koraa deɛ na wɔn nwie sukuu me ne no ma a me nnoa aduane mom nyinaa di me ne wɔn na te yɛ biribiara no obi bisa koraa menkyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ me mma ne wɔn mo Na afei deɛ papa no kɔwuiɛ na me adwuma kakra na me na di n'akyi ne nakɔ akɔyɛ mahwɛ papa no obi a ɔno pɛnhyɛni ne akɔkora madi n'akyi saa na ɛɛ adwuma kakra na me akɔdi a me manya biribi de atɔ aduane adi sɛ sɛ mekɔ baabi na mede atɔ aduane adi wo sɛ abusua gyina hɔ aka biribi asɛ ayɛ adeɛ nanso ɔmpene deɛ ka abusua no anim ɔka sɛ ɔka biribi wanka hwee na wohwɛ ma abusua no sɔre wie a mebɛto so nsa wie no wofiri akyi na wakɔgye sika no na aberɛ a na wɔde afuo no ma wo no na saa berɛ maame adwoa kwan du wɔ hɔ Sɛ ɛyɛ ɛɛ yɛbuu ka no nyinaa wie ɛdwo ada nti abusua no nyinaa ne obiara nkɔɔ. Nti wohuu no sɛ ɔwɔ hɔ? Me deɛ ɔwɔ hɔ bi. Daabi tie o, ɛnyɛ sɛ metee sɛ ɔwɔ hɔ o. Ɔwɔ hɔ bi. Sɛ wohuu sɛ ɔwɔ hɔ? Ɔwɔ hɔ bi. Okay. O ne ɔwɔ hɔ bi. Nti wogye tom sɛ ne wahu no wɔyɛ danseni? Wɔyɛ wɔwɔ mu nyinaa nti mewɔ adansefoɔ bebree makumaa nkumafoɔ o me kunu ne nuanom o abusua panin sɛ obi kunu ne nua no no wɔn nyinaa wɔ hɔ. Wɔn na gyina dwom a wɔn gyina ɛ ɛ tu so nsa no nyinaa maa wɔn. Ɛnna na ayɛ nsɛm pii ɔmama nsɛm no ɛno no sese deɛ hmm, maame akua nyame kyɛ n'ani abere paa ɔkɔware yɛ ɔsogya ɔsogya nso yɛ kasa wafiri mu owura J Williams sese deɛ Wafirim Nyame ɔmfa ne kra nsie. Na yie akyi nhyɛ sɛ agyapadeɛ a aka no na akɔyɛ nkyensene. Na Maame Adwoa Kwadu asɛm no ɛkɔ so na wɔ hɔ. Mm, ɔbaa pa na mewɔ hɔ bi. Na adɛn na asɛm kɔ so na wɔ hɔ? Na wankasa. Afei a asɛm no yɛtu nkonnwa awie na afei na wobɛyiyi nsɛm mu akyiri. Kɔɔto dɛn nkyerɛ bobodie? Nea wɔka no biara nyɛ nokorɛ. Yɛmpɛ kɔɔto dɛn nkyerɛ bobodie. Yɛakyiri koraa. Nea wɔka biara nyɛ nokorɛ saa. Adɛn na ɛnyɛ nokorɛ? Na nokorɛ a ɛnyɛ no ne sɛ. Nya aboterɛ na mɛba wo so. Ɔbaa pa. Ah, nya aboterɛ na mɛba wo so. Deɛ nti a kɔɔto akɔ Akeka asɛm. nkonnwasie na kɔɔto aka asɛm awie. Kɔɔto asɔre atu nkonnwa. Afei na kɔɔto no akyerɛ bobodie wo ba abɛdie. Ama seesei Maame Akua Nyamekyɛ n'adwuma ɔkɔyɛeɛ yɛ nyinaa no ɛyɛ ayɛ kwa. Ɛno na kyerɛ sɛ ɛneɛ yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ kwa nti yɛbɛhwɛ na afei nsɛm no deɛ ɛsɛ sɛ yɛde to no yɛde ato na ɔmama ma yɛntwa yɛ ho na yɛmmra, na yɛtwa yɛn ho na sɛ yɛba a, afei ɛyɛ Maame Adwoa Akwadu nso so de ne deɛ ɛbɛto yɛn anim. Deɛ nti a woagyae awareɛ afiri awareɛ ase na wo kunu akɔ akɔfa ɔbaa foforɔ ne no ayɛ adwumadene bɛyɛ sɛ mfinhyia dunan ne ne nkekaho nyinaa na afei deɛ wasan aba sɛ wopɛ agyapadeɛ no. Maame Adwoa Kwadu nso de ne fa ɛbɛto yɛn anim nti yɛnni dwa na yɛmmra. mo akwaaba ba Medimafo Herbal Clinic. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ wayi dɔkta baako pɛ wɔ Ghana ha ama yɛn, Dɔkta Dɔkta Time da so. Yareɛ bi a yɛdi wo nyinaa a wakɔ hospitals ahodoɔ a woannya w'ayaresa, wotuu nan si Medimafo Herbal Clinic a, Nyankopɔn adom nti wo ho bɛtɔ wo. Aha yɛ Medimafo Herbal Clinic. Dɔkta Taab da so. Sɛ obi yare na obeduru clinic ha a, dɔkta ma no ɛberɛ, taam ketewa bi. Dɔkta hyɛ wo nnɔnmiɛnsa a, nnɔnmiɛnsa. Taam a dɔkta de bɛhyɛ wo no, ɛmpa ho simma mpo. Enti na n'ayarefoɔ de din ama no sɛ Dɔkta. Tam da so. Mepakyɛw gye nipa a waka ne nsa agu ne boɔ pɛ na ɔntumi nwura me clinic ha. Enti meka kyerɛ obi biara a ɔyare sɛ ɔmmɛpiem. Ghana ha nyinaa m'asoɛeɛ yɛ baako pɛ, ɛno ne deɛ ɛwɔ Abuakwa Agogo. Na ɛyɛ ma wo sɛ wobɛfiri baabi a wɔ aba Tam da so clinic ha abɛgye w'ayaresa kyɛn sɛ wobɛkɔ akɔsɛe wo berɛ ne w'adagyeɛ wɔ bea bi a wo ho nyɛ dɛn ɛntɔ wo. Mesan wɔ ɛ asɛmdɛ ma mmarima nyinaa sɛ, wo barima no sua sɛ yɛde wo woɔ anaa afɔn aka te sɛ pen drive no. Doctor Tam da so sɛ ɛyɛ 5 days wobɛpue mu a wo barima no bɛhyɛ ase ayɛ kɛseɛ tenten tɛtrɛtɛ na wonya size a wopɛ a woagyae. Barima mfeɛ du nie wo barima ɛnsɔre da ɛyɛ 24 hours. Ɛbɛsɔ ama woatumi ne wo yere ahyia. Me number no yɛ 0244 77 4282. Ɔyarefoɔ, wo dimafo ne ha yi ara. Hello family and welcome to the Love and Nhyira FM Trade and Tourism Online and Radio Fair. It's live on your superstation Love 99.5 FM and also on Nhyira 104.5 FM. Ɛnɛ yaba Live Event Center a ɛwɔ Kumasi City Mall. Sɛ wopɛ baabi ayɛ wo conference, wo concert, wo wedding, wo seminars, wo workshops, your parties, your baby christening, sɛ woto wo ba din, baabi a ɛhɔ dwo, ɛhɔ yɛ din, na dede ɛni hɔ, na biribiara ɛyɛ kama. Of course, the place that you need to come to is the Live Event Center here at the Kumasi City Mall. So today we are going to speak to the Chief Executive Officer of the Live Event Center. He is Emmanuel Abuaje. He's going to tell us more about what we should expect if we come here to the Live Event Center at the Kumasi City Mall. My name is Patricia Mabosu. With Live Event Center, when you come here as one stop, you get everything you want. So you can get your sound, you can get your lighting, you can get your, what do you call it? We do decoration, we do food, chairs. So whatever you need here, we can give it to you. If you want LED screens, we can give it to you. So whatever you need for your event, we can provide that for you. That's why you see different kinds of things here. Nyame wa ani deliberate. Sɛ ahyɛ da ne ayɛ no saa. Sɛ na ɔba ha, ɛnsɛ sɛ ɔdwe nneɛma bebree. Obi ɔbɛyɛ event a, na ɔdwendwen nneɛma. Okay, nti ifa na menya sound, ifa na menya sei. Bɛn no ane sɛ wobɛtam ho no aba. Na yɛwɔ biribi wɔ ha. Yɛwɔ yɛ capacity sɛ woyɛ conference a, without coronavirus a yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɛbɛtwa mu. Without the coronavirus, I had to be 500. Ɛna gyina chairs wosan de bɛba. Sɛ woyi so yɛ chairs no deɛ a, wobɛtumi afa bɛyɛ 500 based on our design and everything, the chairs we have. Yɛwɔ fire exits doors ɛwɔ ha. Nti biribi si a, doors na open, wobɛtumi a exit. Yɛsan nso take precautionary measures a ɛma ma biribi saa no ɛnsi. Biribi to a, yɛwɔ insurance a anaa nneɛma a wɔde baeɛ no, sɛ biribi ɛba ne sɛ biribi si a, saa nneɛma no nyinaa yɛ cover with insurance. Nti wonni ho ɛnsɛ sɛ woda dwen ho sɛ woba de wode biribi bɛsi ha na yɛ ne yɛhwɛ so na ɛyerɛ a, yɛ insurance ne cover saa nneɛma no nyinaa ma wo. All too soon, we've come to the end of our tour of the Life Event Center at the Kumasi City Mall in Asokwa, Kumasi. Yɛda so wɔ Love and Nhyira FM Trade and Tourism Online and Radio Fair ɛno so. If you want to locate the Life Event Center, just as we mentioned, it's at the Kumasi City Mall. It's very easy to find wherever you are coming from in town, whether you are coming from Kejetia, Atonsu, KNUST. It's so easy to locate the Kumasi City Mall, where the Life Event Center is just around the fountain at the mall. You can call them on 0242 545431. Hello. Me din de Agya Wusu, Mampɔw Kontonkyi, Aboa Ehia Kuma Nana, Wakɛse Biretuba, Kwame Gong. Gyata no nie, dwumadi a yɛato din Trade and Tourism Fair a Nhyira ne Love FM de brɛ mo. Ɛnnɛ yɛapiem wɔ Prossy Doctor Foundation, Pata ase, Paparazzi akyiri hɔ pɛɛ, Kumasi ha yi a. Yɛntwe mmɛn wɔn na yɛnhu deɛ ɛrekɔ so. Meda mo ase. Yɛba prostate doctor office yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Prostate ɛne dɛn? Ɛho ka a ɛte sɛn? Na postmortem kyerɛ sɛ ɛho ka koraa a, wodwo nsɔ ntɛmntɛm. Bi wɔ hɔ a wodwo nsɔ a ɛmma. Ebi kyem na ɛyɛ asa yere tann. Ɛdwo nsɔ ntɛmntɛm bɛyɛ sɛ mprenu ansa na ade akye. Saa nneɛma yi, ɛha mmarima yie. Nanso yɛn adwene nnya nkɔɔ so. Dɔkta bɛto ne bo ase na wakyerɛ yɛn nyinaa baako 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 baako. Nkɔmmɔ yi bɛboa yɛn nyinaa. Yɛfrɛ me Doctor Tony Badu. Meyɛ President of Prostate Doctor Foundation. Prostate Doctor Foundation yɛ foundation a yɛ starte firi United States in the eighties na Nyame adaworoma na yɛtumi de abɛpue Ghana ha sei. Ɛstartee as a think tank na yɛhwehwɛ yareɛ ahodoɔ a ɛ affecte nipa tuntumfoɔ, people of African descent, ɛna prostate no yii ne ho. Nti prostate no yi ho no ɛna yɛ realize sɛ prostate no ɛkum yɛn abibifoɔ, people of African descent, ɛkum yɛ kyɛn race bi a ɛwɔ wiase. Nti ɛno nti ɛna yɛde aba Ghana ɛna Prostate Doctor Foundation yɛ treatment center ɛwɔ ha Kumasi, Pataase Estate, Paparazzi Hotel n'akyi pɛɛ. Yɛyɛ adwuma Dwoada kɔpem Memeneda. Dwoada kɔpem Fiada anɔpa 8:30 to 5. Memeneda anɔpa 8:30 to 3. Memeneda biara yɛyɛ free scan ɛma obiara. General public, yɛpɛ sɛ obiara hu ne status because yɛ lanchee National Prostate Health Awareness Campaign since last year June, yɛ lanchee yɛ treatment center wɔ Kumasi ha no. Ɛna through that no ama yɛ campaign ayɛ education abɔ dahuro ama ewiase man nyinaa ate, wɔn a ɛwɔ Kumasi, Ghana ha man nyinaa, wɔn a ɛwɔ overseas, from the United States, from Canada, Europe, Other African countries, wɔn nyinaa bɛgye ayaresa wɔ Prostate Doctor Foundation wɔ ha. Yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no triage. Yɛtumi hwɛ obi long distance. Ɛno ara sɛ yɛbɛma no ayɛ test wɔ baabi a ɔwɔ no, especially wɔn a wɔwɔ overseas, sɛ America anaa other African countries. Wode results no ma yɛn a, based on the results no ne ne protocols a yɛde wo bɛkɔ mu no, yɛbɛtumi establish wo clinical symptoms ne ama wo effective treatment. The fact sɛ yɛn people of African descent, prostate cancer kum yɛn more no nti no, ɛno nti na ama Prostate Doctor Foundation yɛn ani abere a yɛgu yɛn National Prostate Health Awareness Campaign no so a yɛbɔ dahuro, yɛ educate public no about prostate. Yɛnni dwuma ahodoɔ no nyinaa. Ɔma ma yɛda mo ase. Ɛmoma kɔ aba yɛkɔdii dwa yɛasan aba biom. Maame Adwoa Kwadu. Mpakyɛw ɛn. Ma ha bi mu ɛ. Yeah, ɛna wɔ aba. Na ho te sɛ. Awurade adom. Ɛda Awurade ase. Ho yɛ paa. Mepakyɛw o. Nsɛm yi maame abɔ mu amaneɛ de akyerɛ. Ah, maame Akua Nyame kyɛ. Mo din na ɛyɛ me dɛ paa. Maame Akua Nyame kyɛ. Na maame Adwoa Kwadu. Ɛhɛn, na maame Adwoa ɛbaa ne sɛn? Asɛm yi mpanimfoɔ atwa ahyia, yɛaka awie, wɔatu so nsa, asase no, kokoo no, wɔatu so nsa, wowɔ hɔ, woanka hwee, afei yɛ dɛn na yɛano asi akyiri? Ɔbaa pa meda ase. Mehuu barima bi a na ɔyɛ sergeant Agyei, Dɔboro wɔ wa, na ɔyɛ sergeant Agyei. Ɔbɛsrɛɛ me firii m'abusuafoɔ hɔ sɛ ɔbɛware me. Na Ohuu me a, ɔpɛɛ sɛ yɛfrɛ no Sergeant Agyei. Enti ohuu me a, ɔpɛɛ sɛ ɔbɛware me no, ɔde too m'anim. Mebisaa no sɛ ne mfeɛ kɔ anim kakra. Enti meka kyerɛɛ no sɛ mempɛ obi a ɔwɔ yere. Nea waduro no, megye di sɛ ɔwɔ yere. Saa mmarima no mempɛ bi atie. Asɛm a papa no bɔɔ me amaneɛ ne sɛ, nokorɛ nie, sɛdeɛ n'atifi aduro no, sɛ wɔmfaa baa da anaa wɔnware baa da a, yɛbɛka sɛ ɔno koraa no sɛbe ɔnni suban mpanyimfoɔ mu anim a. Na ɔkɔwaree ɔbaa bi. Ɔbaa no ɔfiri Kwawu. Ɔso ɔne no agyae awadeɛ mfie mu. Na mebisaa no sɛ, na ɔbaa no a wagyaa no no, wo ne no nni mma? Because deɛ waduru yi, wanyini. Wanyini, wobɛwɔ mma. Wobɛwɔ mma. Papa no ka kyerɛɛ me sɛ ɔne no wɔ mma mmienu. Ɔnni ba biara bio. Ɛsɛ mma mmienu deɛ wobɛtumi ama no gyi. Anse mma mmienu deɛ, mhm. Awurade adom bɛkɔ anim. Nti papa no bɛsrɛ me ware. Mhm. Wɔware me wieɛ no, sɛ na papa no awo mma nson na ɛnenam asase wei so. Maako maako nson ɛna ɛnenam asase wei so. Ɛna ɔne mma wo mmienu ka ho. Na ɛyɛ nkono. Na nkwadaa nson no, wowɔ hɔ a na wei sono baage ne wo ba. Mhm. Adɛn? Oyi ɛ, wɔse me ba no no. Na wɔfiri hene? Na wabɔ kurokuro a nipa koro firi soɔ. Na wɔde atrɛ wo. Adɛn? Wɔse wama kwan na wɔbɛtena ha sɛ obɛdi akwama. Meda ase papa. Yɛbɛbie sukuu na sukuu ataadeɛ hyɛ akwadaa korɔ. Agya na adɛn na ataadeɛ hyɛ no a wɔkorɔ? Wɔse deɛ mema no kɔ classes wɔ no hɔ se Akwadaa no adesua wɔ fam nti mfa no mmɛto ha. Nkwadaa mmaako mmaako nson. Wɔn nyinaa bɛtena wo nkyɛn. Wɔn nyinaa bɛtena me nkyɛn. Nti nkwadaa no yɛ nkron, me deɛ mmienu, eh, nson no, me deɛ mmienu ka ho, ɛma no yɛ nkron, baako na afiri mu. Ɛna me ne papa yi atena sergeant mu. Mhm. WO1. Nokorɛ nie, mabrɛ wɔ abrabɔ no mu. Awurade a me ne no nanteeɛ nti, papa no bɔɔ ne rank kɔduu WOY. Yes. Na me ne papa no ne ne mma sɛ mɛfa nkwadaa no ayɛ me yam deɛ bi. Mentumi nto ne mma nto mu. Na awerɛhosɛm ne sɛ sɛ na papa no yɛ mmaasɛm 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 sɛ yia na na menim. Nti ɔware me wieeɛ no, a nkwadaa no nyinaa ba awie no wowɔ hɔ a ɔse mekɔ akura wei ase manya leave wobɛte no wakɔfo ɔbaa wɔ wokɛka ho asɛm a woanya asɛm ade woka ho asɛm a na ɔyɛ dɛn wokɛka ho asɛm a wo ne nipa bɔne ni a yɛnhu so wiase ne ɛbaa da enti deɛ wɔ mu ara ne sɛ ɔnkwadaa no a mema tete wɔ mo nokorɛ nie mebɛfiri Papa no nsam na papa no ne ba a yɛde no brɛɛ me a na ɔwɔ seven years na akwadaa no awie prɛmpɛ college. Na kyerɛ sɛ wabɔ ho mmɔden paa. Ɛna mfiri papa no nsam. Papa no ba panyini nie. Owura Mark. Mebisae sɛ adɛn na wo mma no nyinaa ɛkɔ sukuu? Akwadaa wei mebaeɛ menhunu ne sukuu bi a wɔkɔrɔ adɛn? Wɔse wɔbɛtena me nkyɛn a na ɔmaame abɛyɛ deɛ ɔpɛ na akwadaa no asan kɔ. Nti akwadaa no mabere no na meka kyerɛ papa no sɛ nnipa te sɛ bɔɔle dwo. Sɛ ɔde no to dwom na adaadaa no yie a ɛtumi yɛ yie ma wo. Nti deɛ ɔteɛ biara wɔnka no mata ne ho sɛnea wɔhwɛ bi ma no na wɔmfa akwadaa no nhwɛ no. Mede me nyame a mede kɔɔyɛ kɔtenaa papa yi nkyɛn ne papa yi abrabrabɔ mu. Deɛ ɔyɛeɛ biara no, mede me Nyankopɔn ne nkwadaa no nyinaa na ɛteɛ. Na maame yi a wɔte ha yi, Akua Nyamekyɛ, mhm. me sista de Nyamekyɛ, Abena Nyamekyɛ. Mepakyɛ wɔ yɛ wo koraa na. Mepakyɛ wɔn. Mhm. Me sista de Nyamekyɛ, Abena Nyamekyɛ. Na me sista no wɔ boa ase. Ɔne ne kunu na na ɛwɔ hɔ. Fa hia kɔbɔ. Na mpakyɛ o. Ɔbaa pa. Adɛn na wonim sɛ wo kora na wanka wo me kora. Me kora yi a wɔte ha yi na ase maame wei a ɔte. Na mɛsɛ sista yi a sista yi. Sɛ wo kora enti ma yɛhunu position no. Enti yɛhunu sɛ agorɔ no nso gyina mu. Ah ɔbaa pa. Anaa ɛsɛ wayi no afiri mu. Me sista ɛwɔ fa hia kɔbɔ. Okay. Ɔne ne kunu ɛne ne nsenom wɔ hɔ. Nti metaa kɔsra no. Nti mekɔɔ me sista no hɔ na me sista no kunu ka kyerɛɛ me sɛ obi retɔn asase bi wɔ kuro no mu. Nti sɛ ɛbɛboa me a nka mempɛ sika mɛtɔ asase no. Okay. Papa no me ne no tenaa ɛbɔɔ bra no yɛsii fie wɔ Kwada so. Na mpakyɛw saa berɛ no a woware no na woyɛ deɛ adwuma? Mepakyɛw medi dwa metɔn fos. Okay. Metwa fos. Nti me ne papa no sii fie wɔ Kwada so sɛ yɛbɛkɔ pension. Na mo abɛtena mu. Na yɛabɛtena mu. Mm, WO1. Nti akuraa no ase deɛ no ɛbaa mu no. Sɛ me kunu no se asase no memmɛtɔ no, na mese daabi, mentumi mfiri me kunu no akyi. Nti mepɛ sɛ mebɔ no amaneɛ. Na yɛrebɛkɔ pɛnhyen no, adwuma bɛn na papa wei ɔbɛtumi ayɛ? Ɛno da hɔ a, ɛbɛtumi aboa yɛn ne nkwadaa no hwɛ mu na abɛboa yɛn. Nti mebɛsusu ho kyerɛ no, ɔse frɛ wo kunu no bra, na sɛ ɛyɛ a mɛkɔ akɔtɔ asase no. Na metee aseɛ frɛɛ bɛrima no baeɛ. Ampa, Awurade adom, ɔbɛduruiɛ na ɔhwɛ asase no, na ɛyɛ. Deɛ na wɔredi m'anim yɛ m'asɔreba. Enti, papa no ne yɛtuu anammɔn a yɛ me me kunu ketewa no na ɛdi anim. Me kunu ketewa no, yɛfrɛ no Akwasi Amoah. Akwasi Amoah na ɛdi anim ma motɔ asase no. Nti motɔ asase no Enti Akwasi Amoah no din wɔ nkrataa nyinaa yɛkɔsɛsɛ kɔyɛeɛ so. Ne din wɔ so sɛ sɛn? Papa no kɔtɔ asase no wieeɛ no, ɛsɛ sɛ danseni ne ɛba mu no, Akwasi Amoah no kaa ho bi. Ɛna yɛkɔtɔ asase no. Nti yɛtɔ wieeɛ no, ne ti ara ne sɛ, me kunu no yɛɛ sɛ ɔno akɔ pension, ɔntumi ntena Kumasi ha. Yo, nti sɛ sɛ asase no motɔɔ no sɛn saa berɛ no? Yɛtɔɔ no 4.5, ɛyɛ 13 acres. Na wotuaa sɛn? Mepaakyɛw, me ne me kunu no na ɛkaa yɛn sika bɔɔ mu. Sɛ ɔbaa a woma wo kunu sika deɛ anyɛ bia ɔsɛ mmaa deɛ yɛpɛ nkontabuo. Mepaakyɛw tie me o, me mmu nkonta, me nim me kunu ne sɛ me ne no na ɛbɔ bra hwe yɛ ma. Nti yɛkɔtɔ asase no wieɛ no, ɛna me kunu no ka kyerɛɛ me sɛ ɔno mmom bɛtena kuro no mu because sɛ wakɔ pension. Na nkwadaa no nso gu ha kɔ sukuu. Nti sesei 4.5 na motɔ asase no. Yɛatɔ asase no awie. Ayɛ ho nkrataa awie. Yɛawie biribiara. Na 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 mebisa wo sɛ, sɛ wo ne wo kunu na moka mo sika bom, nti bi a me deɛ wom ebi a saa berɛ no 1.5, me deɛ wom ebi a 2 million. Ɛno no na wo deɛ no yɛ sɛn? Mepakyɛw, memmu ho akonta wɔ ha. Adɛn na wompɛ sɛ wobɛbu akonta? Deɛ nti a mempɛ sɛ mebu ho akonta ne sɛ mehunu sɛ me kunu a Me ne no reyɛ adwuma a yɛnni nhyehyɛmu biara. Enti mamfa m'adwene ankɔ sɛ adeɛ no a yɛrekɔyɛ no papa no bɛsisi me. Nti me ne papa no kɔtɔ asase no wieeɛ no a, ɛkɔwie sɛ. Ba ma me mmisa Owura Mark, na ɛte sɛn? Nti saa asase yi a maame reka ho asɛm yi, wonim sɛ wo papa ne wo maame yi na ɛtɔɔ saa asase no? Mepakyɛw me megye tom. Wogye tom? Wonim anaa wogye tom? Ɔɔka nti wogye tom anaa wonim? Menim. Wonim. Okay. Nti yɛwieɛ no, ɛna me kunu ketewa no a mekɔtoo no no ne n'abusua a onua mmarima nom. Na yɛwɔ mmeranteɛ bi a wɔate tim wɔ kuro no mu. Na wɔka kyerɛɛ me ne me kunu sɛ, Wɔn pɛ sɛ me kunu yɛ ne wɔn coach. Mhm. Nti wɔn tɔ. Ada na onim bɔɔl bɔ. Menim. Ɛna ada ɔne ne tena hɔ sɛ ɔbɔ bɔɔl. Menim. Sogyafoɔ deɛ ɔmo nim nneɛma bebree yɛ wɔahunu. Training ne yɛ kɔ. Na wo so kɔ bi. Me ne ne nyinaa. Ayo. Nti meka kyerɛ ne sɛ mmeranteɛ no sɛ ɔntɔ football ɛne jersey ma wɔn na wɔnyɛ wɔn coach. Na wɔn mmoa yɛn adwuma a yɛakɔto no asase no ɛyɛ mu. Mhm. Nti yɛgyinaa so yɛɛ saa adeɛ no maa wɔn. Na yɛhyɛɛ asase no ase, mmeranteɛ no kɔdɔ buiɛ. Mmeranteɛ no ne me, me kunu ketewa no ne n'abusua na gyina mu, na me sista no nso so gyina mu dendeenden. Nti yɛyɛ afuo no kɔ no a, na papa no ka kyerɛɛ me sɛ, me, nkwadaa no kɔ sukuu a, nti ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi abɛtu abɔ so ne no atena akuraa no aseɛ. Nti wo brɛ kurom. Nti me mentena ha nhwɛ nkwadaa no na ɔno nso ntena akuraa no ase. Ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma. Na yie Nyame pɛ a, me me bɛsra no hɔ a, na ɔno nso so abɛsra me wɔ ha. Ampa, mede ɔseɛ yɛ ɔyɔ. Mekɔtwa nneɛma wɔ akuraa no ase. Foosu bee no, metam to kaa mu. Okay. Ɛna makɔtwa wɔ akuraa no ase. Mate. Nti seesei no, wonim no sɛ maame yi, ɔyɛ deɛn ma wo kunu? Ɛna mebɛka ho asɛm yi. Nti me maame wɔ ɛberɛ no nti, mekɔduruiɛ no na maame wei ka kyerɛɛ me sɛ wɔba me hɔ bɛtɔ nneɛma. Maame Nyamekyɛ yi bɛtɔ nneɛma. Ɔba ɔfrɛ me name. Name. Me sista de Nyamekyɛ. Nti menim sɛ me name. Maame Nyamekyɛ ampa. Mepa kyɛw na ne sista na di Nyamekyɛ a. Na me soso. Na wonim meba o na wonim sɛ eh, sergeant ana ah, sergeant abɔ WOY. WO1. Yakɔ akura no. Na wonim sɛ ne yere ne ma maame eh. Mepa kyɛw. Papa de ba no ɔba na ɔsi ɔsɛ ɔnkɔ akura ɔnkɔ kwa yɛ bi wɔ gya wo de adansefo wɔ hɔ. Ne ayi ma. Dabi ti o. Na wonim sɛ papa no ba maame ba ne nkyɛn. Wɔde foosu na ɛba hɔ. Ne nua hɔ na ɔde foosu ba hɔ. Sɛ papa no ɔde force ne ba no ti o, ɔde force ne ba no, wante da koro da sɛ WO1 ne yere ne maame yi waware ne pɛn. Waware ne bɔ so sɛ ne ne ma kora sɛ me ne ne ma na ɛtenaeɛ. Me ba ba bɛrima baako ɔbaa baako me ne wɔn na ɛtenaeɛ na me mefa sɛ me ne wɔn tena no na abaayewa no wɔ SS one JSS 3 a wobɛkɔ one. WO1 anka ankyerɛ wo da sɛ ne yere ne maame yi. Me na mekyerɛ wo sɛ mhm. me ne ne ma mmienu atena obi a ɔne me ne ne ma atena deɛ ɛyɛ de na wɔnka nkyerɛ sɛ waware ne da. Wɔne na ɔse wɔn kɔkɔ yam ɔse wɔn kɔkɔ yam. Nti da bi so yɛ wohunu sɛ maame yi de nneɛma ɛbaa fie hɔ. Wɔmfa ma yɛ fie hɔ o. Wɔba akyini ɛ ɔsɛ ɔba akyima wɔ ɛkwan no nua wɔ hɔ. Ne nti nua ɔbaa na ɔsoɛ he? Ɔsoɛ ne nua no wɔ hɔ. Nti wohu sɛ waba pɛn abɛsoɛ wɔ ne nua no hɔ. Me ne papa ne nɛnɛ me fie na me ne papa ne te. Ɔbaa pa, Me papa mmerɛ mu. si fie, ɔ me papa kookoo hɔ, me nyinaa si M'asɛm fie ne wɔ hɔ. sɛ, maame wei deɛ, ɔte kuro no mu a menni no, na mmom me sister nti mekɔhunuu no kuro no mu. Ɛna me me ne me kunu no a yɛkɔeɛ no. Meba o. WO ka kyerɛɛ wo sɛ ne deɛn ne maame wei? Me pa akyɛw o, obi a me ne ne mma teɛ deɛ, wɔse wɔ wɔse wɔ berɛ a ɔkɔgyee kwaeɛ no, ɔbɛgye ɔkɔgyee no wɔ mfa sɛ ɔworɔ n'ataadeɛ. Ɔbaa no sɛ ɔbea nkɔ kwaeɛ mu, ɔse kwaeɛ mu deɛ, ka kwaeɛ mpo mɛma saa deɛ, ka ne papa kwaeɛ mu ebi wɔ hɔ. Meka yɛ me me yɛnka ayi wɔ ha. Sa Yɛnka mm. Ɛna nti wɔkaa ne sɛn na kyerɛ WO no ka ne sɛ yɛpɛ Wɔse sɛ wɔne ne wɔtu yere asɛm no no gyae so. wɔ ɔne ne ne yere no sɛ wɔnkɔ kwaeɛ nti wɔgyaa no. Wɔse ɔbaa no sɛ wɔnkɔ kwaeɛ mu. Ɔbaa no ara na gyae no sɛ wɔnkɔ kwaeɛ mu. Ɛmɛ yɛ adwuma wɔ. Wɔ so wɔnkɔ kwaeɛ mu. Nti na maame na adɛn nti na na wofrɛ no name? Nye ma ɔno nye ne name deɛ obi a ɔde ɔde kwan adu mimi di nyame kyɛ na yɛ dɛ na ɔkɔfrɛ ne name kwan adoa mpo ɔnyɛ kuya. Moma me kwan na menka m'asɛm. Nti maame yi me me kunu no a mede no kɔduru akuraa no ase. Sɛdeɛ asɛm a woka yi na woatwa yɛ turo. Me ewiase nyinaa tie yɛn. Wowafrɛ ne name na ɔno Ewiase nyinaa tie yɛn. Nti adɛn nti na ɛsɛ wotwa yɛ turo? Nti maame wei montie me mesrɛ mo paa Nyame a mesom no no mesuro no. Me ne ae me nua ɔfrɛ ɔfrɛ ne nyame kyɛ. Ne nua na di nyame kyɛ. Wɔn na di nyame kyɛ. Ne nua. Wo nua na di nyame kyɛ. Na nua di nyame kyɛ a. Nti ɛyɛ dɛn na name no baa mu? Me ne metɔn nneɛma nti ɔbaa ɔde name. Ah. Name. Na mebisa. Na dɛn na aha wɔn Me bisa sister no sɛ. sɛ name name no aseɛ ne sɛ na wɔsɛ ɔdi nyame kyɛ na mesɛ ante na ɔfrɛ me name no. Okay. Yɛnkɔ so ɛ. Na Awurade adom ɔbaa pa. Maame. Metwa ne tia wo. Wafrɛ wo name da. Ahan. Maame Mentwa wafrɛ ne ntorɔ. name da. Mentwa ntorɔ Awurade anim da. Wɔfrɛ ne name da. Nsɛm a mekɔ bɔ wɔ de wɔbɛtwa ntorɔ. Mepakyɛ force deɛ ɔde bɛgu abɔnten mi ntɔ mesɛ nyɛ force deɛ ɔde ba abɔnten obi da. Watɔ watɔ ma ma Wosɛ ma. ntɔ obi da. Ne na tɔn kwasi amoa ne ne ɔyi wɔde ba yɛ Mebɛtwa best spread. Me bra no me de kɔ gye yɛ. Best spread na mede kɔ akura no ase kotwa maame wei bɛtɔ obi wɔ me nsam. Mepakyɛ mebɛtɔ obi koraa metɔ obi Maame wei a a na ɔsɛ ɔnware ɔnni me papa no no ɔbɛtɔ sɛ obi wɔ me ɔtɔ nsam. mefra sɛ mese. Nti da na wokɔtɔ saa best spread no wokɔɔ ne sɛn na aka asɛm. Sɛ gu abɔnten. Enti dɔm nyinaa, me nua Sɛnea nyinaa watɔ kɔ n'adeɛ didi. da. Oh, Ɛnna ba- sɛ wotwa ah, atorɔ. oh, mentwa atorɔ. Bisa Dabi me a na nyɛ mene sɛ. bisa wo sɛ watɔ ne foosu da. Wo sɛ wontɔ bi Oh, da. sɛ ɔde ba kurom hɔ. Ne nua wɔ hɔ a ɔde ba hɔ. Ne nua no koraa yɛ me me ɛɛ me fa sɛ yɛ wɔn deɛ sɛ nua no deɛ hɔ ara na wɔte nti kurom so me papa kɔgye asase wɔ me nso me deɛ hɔ deɛ meta Ɔbaa pa. mete hɔ. Enti me kunu no me ne no kɔɔ kurom hɔ a yɛyɛɛ saa agreement wei sɛ mentena ha na ɔntena ha no. Ɔyɛ hɔhoɔ, ɔnim kuro no mu. Yɛde no kɔgyaa me kunu Akwasi Wo Amoah. nsɛm no, gye sɛ wobɔ ne pɔ. Mebɔ ne pɔ. Nti sɛ ne pɔ no nyinaa Ne pɔ no nyinaa ne sɛ, me kunu no wɔ Akwasi Amoah no hɔ. Wo ne Mark, mokɔgye. Mepakyɛ ma mekyerɛ nsi mu ansa. Dabi, sima ne yɛnkɔ. Me kunu no wɔ Akwasi Amoah no hɔ a wɔne wɔn na ɛteɛ ne me sista no ɛna maame wei ɛbɛbɔ wura awadeɛ no mu. Maame na wɔnim sɛ na mewɔ adeɛ. Enti akyire na ɔbɛbɔ wura w'adeɛ mu. Ɔbɛbura ma w'adeɛ mu bɛ mfinhyia. Na wowɔ yi. Me ne me bɛrima na teɛ. Enti deɛ ɛyɛ ya ne sɛ yɛsi yɛ fie wie a yɛtu akɔ mu no, papa no so ɔma me nwura fie hɔ bi na ɔde maame wei bɛtena fie hɔ. Nti nsɛm no ase ano no. Yɛwie. Awurade adom. Mate. Mede me nsɛm agye ɔsoro kɔɔto. Ɛna maame wei. Mate. Papa no awu. Papa no awu. Ɔsoro kɔɔto bɛfrɛ mate. Yɛsi fam a, ɛfam kɔɔto so bɛtena ase. Ɛbɛtena ase. Aha. Ma yɛnsi fam na afei yɛkɔba a, Meda deɛ ase. aka no yɛde ato ɔmanfoɔ so adehyeɛ. Yɛtwa yɛn ho sima na yɛaba. Na yɛkae ɔmanfoɔ nyinaa sɛ nneɛma ahodoɔ no deɛ dodoɔ no ara na aba a ɛsɛ sɛ ɔmanfoɔ nyinaa hwɛ na wɔtumi tɔ bi de di dwuma ɛnkanka ne apɔmuden ho nsɛm no deɛ na kyerɛ sɛ neɛ awie koraa yɛ dɛdɛdɛdɛdɛ mesrɛ wo trade winds adaworoma nti ɛneɛ wobɔ mmɔden na woma wo nsa ɛka for pain tablet no a ɛbɛboa wo yie. Nimdeɛ a Nyame de ama wo yɛ ahaban ne dwuma biara a edie. Sɛ wo deɛ yɛ awoɔ, akwantuo, promise and fail, w'adwuma na ayɛ basaa, anaa woyɛ ɔbarima na wo mmarimayɔ ayɛ mmerɛ anaasɛ woto tuo na nkum aboa a, ɛnneɛ hwehwɛ The Healing Trees of Seven Stars sɛ wo barima no awo kodwoo tɔ. Yɛn nuanom a mowɔ aburokyire a awoɔ no nti mmayɔ kɔ fam, wei nyɛ abosonsom, ɛyɛ ahaban mu nimdeɛ a Nyame de adom wɔn. Sɛ wohwɛ me a, subscribe na like The Healing Trees of Seven Stars. Enti fa nɔmba no na frɛ na wo ha nyinaa to bɛtwa. Yo ahwɛfoɔ, me ho akwaaba. Ɛha ɛyɛ The Healing Trees of Seven Stars. Ɛnnɛ dwumadie no ɛyɛ ahaban biara ne dwuma bi a ɛdi. Ahaban a wohwɛ yi, sɛ woyɛ ɔbaa na woakyini akɔ baabi biara ɛsɛ wokɔ, woakɔ hospital biara ɛwɔ sɛ wokɔ na still wonya wo a, woba yɛasoɛɛ hɔ a, Wahunu? Yɛwɔ aduro bi a yɛde bɛfra saa ahaban yi ama wo, na sɛ wonom a, ayere so koraa no bosom mmienu wobɛnyem. Ahaban a wohwɛ yi yɛ ahaban a yɛde di sunsum mu dwuma biara. Sɛ wokɔpɛ adwuma na yɛmfa wo, sɛ woaware na problem ɛwɔ awareɛ no mu, ɔhaw bi a Yɛwɔ nneɛma wei nyinaa bi wɔ ha sei. Yɛsan nso wɔ powder coated burglar proof for your entrances wɔ wo fie, wo shops, wo hall, baabiara. Very flexible, ɛwɔ two locks, wotumi lock, ɛyɛ very safe nti no yɛfrɛ adansifoɔ nyinaa sɛ wɔmmra Pistodia Ghana Limited na wɔbɔ wɔanya biribiara bi wɔ dan ho wɔ ha sei. We also have windows, all types of windows. These are the aluminium products. We have this one called the KS50 window sliding. We have the casement type, the normal aluminium, and then the projected. And then we have the UPVC. We need a plastic type, you know, projected. Sɛdeɛ wopɛ no biara yɛbɛ project no ama wo. Ɛna wei no yɛ sliding no, double glazing, glasses too ɛna ɛhyɛ mu. Sɛ design bi a wopɛ wɔ so biara yɛbɛtumi ayɛ ama wo, whether straight lines or curved one biara yɛbɛtumi ayɛ wɔ ɛwɔ so ama wo. Yɛsan nso wɔ triaco, aluminium profile baako nso so no. Ɛno nie, wei nso yɛ sliding, ɛna yɛsan nso wɔ UPVC no, ne sliding one wɔ hɔnom, single glaze. Nti anything about window biara no, ɔwɔ sɛ woba Pristodia Ghana Limited na yɛyɛ ma wo. Ebiara nso so net hyɛ mu for mosquitoes. Mama Esti akɔ aba. Ya me de. Na wo mpom te sɛn? Yesu adom na wo nso ɛ. Awurade adom me ho yɛ paa. Afianga. Maame. Hey. Wokɔ n'ase som ana? Ɛtwɛn n'ase som koraa. Ada ani kasa baba. Anigye sɛm aba. Mekɔdi mu wɔ mama gye hɔ ne ntira. Ah, oh, Mekɔdi mu. Ayɛ anigye. Wama yi. Maame ne wafu isi mu yi. Oh, wani tua. Esim. Sɛdeɛ w'ataadeɛ no asi agu kuro no akyerɛ sɛ neɛ afuro no esi mu papapapapa nyɛ asɛm ketewa koraa. Na mama esti. Maame ɛmmra wo so o, nsɛm yi sɛdeɛ ɛsi kukuru yɛ yi, na ahwɛ sɛdeɛ ɛyɛ Maame Adwoa Kwadu n'ani abrɛ na ɔkyerɛ nsɛm mu firi Sergeant abrɛ so ɛde kɔsi WO abrɛ so na afei Maame Nyamkyɛ ɔno nso so kyerɛ sɛ ampa papa de WO no ɛbɛ awieɛ no ɔna ewie W ɔna ewie W ɔna ewie W ampa nti wɔn nso fata sɛ yɛde n'agyapadeɛ ma no ɛɛ asɛm no. Yɛnwiei. Adom dom yɛn a, Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena yɛbɛtoa so. Ɔkyena yɛbɛtoa so. Nti sɛdeɛ ɛsi ɛbobɔ ba no, deɛ ɛbɛka ne sɛ afutuo wɔ mu. Ɛyɛ afutuo de ma mmaa, ɛyɛ afutuo de ma mmarima. Yɛ a yɛreba fa awareɛ mu. Ansa na ɛbɛwie Maame Nyamekyɛ ne Maame Kwadu asɛm yi Nyankopɔn yɛ ade ma kyena no, na obi a ɔbɛhwɛ ne obi a ɔbɛtie biara bɛnya mu adesuahunu, na ohu kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛbɔ ne bra, watutu n'anammɔn de asi yie. Nti me deɛ, deɛ mɛka biara ne sɛ, yɛde to hɔ, yɛde hyɛ adaka mu. Nyankopɔn yɛ ade ma ɔkyena yɛwie a, obi ahwɛ, obi a ɔhwɛ biara ne obi a ɔtie biara no, ɛbɛnya mu afutusɛm afi mu. Na ɔde abɔ no bra. Ɔde abɔ no pɔ. Nti sɛ yɛkɔ aware a yɛmmisa anaa? Ɛne ɛma a ɔsɛ yɛkɔ aware a bisa. Aware deɛ wɔkɔ sɛ obisa. Ɔwɔ sɛ wonunu mu na wohyɛ nneɛma bi yie aso ma na moyɛ meetu yi ɛbɛboa me. Aso akyire ɛde sedeɛ bɛbrɛ me anaa ɔde su na ɛbɛbrɛ me anaa ɛde nkunimdie na ɛbɛbrɛ me. Nti awaresɛm na na yɛreka no ɛne agyapadeɛ ɛne mma. Bɛrima wɔ mma, ɛne bɛrima wɔ yere, ɛne ɔbaa a ɔnnim sɛ ne bɛrima no wɔ yere a ɔbɛhuru sii mu, ɛne deɛ ɔde n'ahoɔden akɔyɛ adwuma na obi nso bɛkɔ tiri no. Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena yɛbɛhu deɛ ɛbɛsi. Yaba deɛ na yaba. Ɔhu sɛ ɔhu sɛ na metie nsɛm no no yɛnwiei. Mhm. This is just a beginning. Mm, Ahyɛaseɛ mpo ni o. Mm. Na wahu sɛ Baton na ɔmo kɔɔyɛ. Baton na ɔmo kɔɔyɛ. Ɔhu sɛ papa no papa no ɔbɔ rank no bɔ rank na nti sɛ W no gyina hɔ ma W no woman start with W. Ɔhu nti Nyankopɔn yɛ adom a sɛnea mama esti kaayɛ no me deɛ yɛnya hunu ne siberɛ. Yɛnya hu ne siberɛ, enti yɛbɛtoa so nya mmoa wɔ kyena a, sɛbi mpɛ aduasa, papa twiritwiri hɔnom no, ɛtwerɛ ma ɔbɔfoɔ. Yɛwɔ ha nti yɛbɛtwɛn na apempem aba abɛto, na yɛahunu deɛ ɛsiam, who will win the battle, ɛno na yɛsɛ yɛpɛ ahu. Na ayere, mebɔ ma misa mama esti, sɛ wo ne wo kunu te hɔ, ɛyɛ sɛ wobɛtu no fo sɛ ɔnyɛ will anaa? Wo deɛ sɛ woyɛ ɔbaa na wokɔka kyerɛ wo kunu sɛ yɛ will a ɔbɛka sɛ wopɛ wopɛ sɛ oku na ɔpɛ n'agyapadeɛ. Asɛm no asi. Nti ɛne sɛ ɔbaa biara pere ne ho bɛrima te na kuta no no ɔno ara ne dea ɔno ahwɛ sɛ wokorɔkorɔ no yie wobɔ ne beeb wode wo tɛkrɛma yiyi ne se mu a na ɔno ara de bɛma wa neɛ ɔno ara n'asɛm na wopɛ ho musuo keka kyerɛ ne sɛ gye asɛm asi yei yɛ will yɛ will deɛ ɔbɛka sɛ mhm ɔbɛyɛ nyame ɔbɛku me ɔbɛku me afa m'agyapadeɛ. Kane kane yɛ maame nom no na ɔmo de ɔmo suban ɛna ma yɛ ma yɛ pa yɛ nananom ɛyɛ will no ma wɔn na ne mma no aba ne mpɛ brabɔ ne suban bɔne ne nti ɛna ɔmo pɛ pɛn deɛ na nka will paa deɛ ɔbaa nka ɔde wano ɛne wɔn kwan dɛ ɛne mmaa no ɔgyina kitchen koraa na ɔkura book book ni hɔ a nkwan no ɛnyɛ yie wahu eti wobɔ okunu nkwan dɛ wɔda hɔ nyinaa no na ɔkenkan afuo no na ɔkenkan ɔma dodoɔ na wɔɔdɔ na wɔɔdɔ nti nyankopɔn yɛ adom ɔkyerɛ ne ɛbɛhu will na yɛde ɛhi bi ne ɛyɛyɛ bi ne ɛyɛyɛ na mame ɛmfa bɛdagya soronko ɛnkɔ ɛma awura nom ɛdidi soɔ yi na Aurora Apea Sapon ɛyɛ Maame Jane ɛwɔ Mɛdoma Abas Junction ɔkyerɛ sɛ ne ba prɛko pɛ ɛne Onyankopɔn nhyira papaapa ɛnɛ ɛda yi Onyankopɔn de afe baako aka wo mfie ho nti Awurade Ɔma onyin kyɛ. Ɛna afei Mafia nso so Kurofrom na ɔwɔ a ɔma ne ba bɛma tiri nkwa. Ɛyɛ Jerry Pra Jackson. Ɛɛ wɔse nnɛ nso Awurade de afe baako aka ne mfie ho. Enti ɛyɛ anigyesɛm. Pra Jackson wo nso Onyankopɔn ɔnhyira wo na ɔnsan nso so nhyira wo biem. Ma mentwa me ho sima kakraa bi na yɛba a afrɛfoɔ yɛbɛbue ahoma no de atom na adaworoma moaba ahoma no so na nsɛm no yɛhunu. Yɛhunu ne nyinaa kamakama paa baabi a yɛde nsɛm no ano nnuaguberɛ rebɛfa. ɛne wiase afanan baabiara a ɛretɔ wɔ aboboa no. Ɛmfa wo ne baabi a wɔ, yɛde nea ɛbɛsi biara ɛma no wɔ fon no so. Nea ɛhia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, yɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ fon no so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no, yɛde brɛ wo simple koraa. Nhyira FM, ɛmu ɔden. Seesei deɛ Nhyira FM de ne. So yareɛ bi te sɛ ani yareɛ, akoma yareɛ, w'anomu ato, wontumi ndidi, Ɔbaa ne barima a wontumi nwoɔ. Mekamfo Tawheed Naturopathic Clinic a dodoɔ no ara frɛ yɛn Madam Katri Clinic de ama wo. Madam Katri Clinic nam homeopathy, naturopathy so bɛtu wo yareɛ nyinaa afiri hɔ. Yɛn ne kɔfaba a yɛde Madam Katri Tonic ba adwaman so. Ɛboa siesie nipadua no, ne titiriw de ma mmaa, wɔnom a wɔn fikyikɔ nsisi so yie. Sɛ wonom Madam Katri Tonic a, ɛboa wo ma wo nipadua no nyini yie na aboa ma wo fikyikɔ nso ayɛ kama. Yɛwɔ mfidie nwanwaso a yɛde ɛba adwaman so a yɛde hwehwɛ nipadua no mu yi yarewa ahodoɔ ahinta no nyinaa adi. Catherine Clinic wɔ Kumasi, Asante Mantam, Buadi ne yɛwɔ. Madam Catherine Clinic, yareɛ nyinaa last stop. FDA ahwehwɛ saa adwadie kratoɔ yi mu agye atom sɛ ɛyɛ. Nyarewa ahodoɔ. Apɔmuden pa yɛ ma nipadua no, na ne nhwehwɛɛ mu no, aduru a wɔnom a ɛko tia yareɛ biara a ɛba nipadua no mu ne Bayon Herbal Mixture. Me yɛ sports woman, Bayon Herbal Mixture na me nom na ama me nkwammoa no anya ahoɔden na me nipadua nso ayɛ fɛ. Me nua mo adwadifoɔ, aduro a wonom a ɛma wo nkwammoa no nya ahoɔden foforɔ yɛ Bayon Herbal Mixture. Bayon Herbal Mixture, adu papa paa. Me fasting and prayers no deɛ, ɛma me honhom no yɛ den. Na sɛ ɛbɛyɛ a mɛgyina me nan so na mabɔ adwuma, aduro a menom yɛ Bayon Herbal Mixture. Bayon Herbal Mixture, menom a, ɛma me nkwammoa no ho yɛ den. Bayon Herbal Mixture, Nom bi na w'apɔmuden nsi pi nsi ta. Ɔpemfoɔ. Moaba so bi na moakyerɛ mo adwene kakra de ama yɛn, na afei yɛsi fam a, yɛahunu kwan a nsɛm no yɛde ne nyinaa bɛfa so. Hello. Ɔwo me awona pɛmpɛn. Mepa kyɛw so se asomdwe nka ne wabɛdwafo afianga se debram. Ɛnka wo nso oo, asomdwee ɛnka wo nso. Oh, mama, baabi a mama obi nso ekyia no. Na wabɔ ɔbɛgyina n'akyi sɛ ɛde dɛ bɛdɛ kɔntrata papapa akotwina bɛɛbi. Mebɔ ne fɛ me nua kɛ bi pato gyina m'akyi. Ma, mɛdeɛ mɛkyerɛ wo sɛ, mprɛ pii na na ɛha dwen kakra. Because sɛ ɔne bɛrima bɛtra, mfie maame kɛnyɛ mfe ketewa o. Ɛde deɛ metaa ka sɛ ma, sɛdeɛ mmarima moyɛ mmaa no bi, mo ana mo teteɛ yi. Anadwo adwuma yɛ no kɛnyɛ ade ketewa. Pagya no ato hɔ ama no aso no, na ɔne bɛrima kɔ akɔ akɔyɛ fufuo a ɛte sɛ sɛ bi mpo aduasa na ɛbɛso aba, n'abusua bɛyi wo ama no, na deɛ mɛsrɛ abusua panin no, ɔno nso wɔnyere wɔn mma no bi. Ɔma, momfa yɛ nto yie, ne maame deɛ ɔdeserve no, nkwadaa no nti, momfa ma no, ma menkyɛ areboat mekɔ fie. Ne. Yɛdase yɛdase pii. Hello. Yeah, good afternoon, wɔwɔ me. Good afternoon, wo din ne baabi a wakasa firi? Ah, ɔfa kwata ni, masom Asante Mampɔn, Kofi ase, Northern Coach. Yo, ma eh, me deɛ me eh, asɛm no yɛtie no ne yɛde yɛn ani fam. Eh, maame yi kɛsɛ wɔse eh, wɔn yɛ yɛ eh, kokoo no a wɔde ne nsa tim yi deɛ abusuafoɔ ahyira so ama no ɛma no ada ase na afei deɛ wada ase adɛn nti na ɛsɛ sɛ wɔnya bi die na yɛafa akyire ne yɛkɔtɔ kokoo no ba a ne akɔ koko krakye hɔ ne akɔ akɔgye sika no adie aberɛ a maame yi nya Kapre kura mfi mu. Nti mesrɛ abusuafoɔ no, maame no wɔne no atena 14 good years na wabrɛ ne ho ayɛ agyapadeɛ na moyɛ no sei a, megye di sɛ deɛ ɔde n'adeɛ koraa baeɛ wɔ hɔ yi. Nti abusuafoɔ no wɔn nyae deɛ wɔyɛ na sika no a maame atu so nsankokoo no yɛsrɛ abusuafoɔ momfa mma wɔn na wɔn nyae deɛ wɔn te hɔ a wɔn pɛ sɛ wɔn ha maame no. Meda. Se yɛdase pii. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Wo din ne baabi a kasa firi. Mepaakyɛw, Nana Amponsah Tea ɔtɔ so mmienu ni, Asante Akyem Kurofa Awurampem Hene. Wadaworo mape a ɔdɛɛfoɔ meɛ ntie o. Awiei ma menkyia me kurom hene Nana Adanso Frimpong, ɛnnɛ ɛyɛ Nana birthday, enti Asante Akyem Kurofa Atankunya nyinaa yɛse yɛma Nana tiri nkwa, Nyankopɔn nka no no nhyira no papaapa. Na me deɛ kakra a meka ne sɛ asɛm no moabɔ no pusa sɛ Nyame adom a ɛkyena mobɛtoa so. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ, na kyerɛ sɛ maame yi a ɔkasa akyire yi, ɔno mmom na ɛyɛ yere panin, ɛna deɛ ɔde asɛm no baeɛ mmom na akɔ akɔyɛ ɛyere kumaa seesei anaa? First na menim sɛ ɔno mmom na na ɛyɛ yere panin. Nanso mfeɛ dunnan o sɛ dunum ɛna ɔne papa no tenaeɛ nti Na kyerɛ sɛ yɛbɛsi so na nkonnwa Nyame ɔnim sɛ adom pa a. no wɔ yere. Yɛda Na ase. ɔnim sɛ Hello. papa no ka kyerɛ no sɛ ɔbaa no a ɔdi kan ne ware ɔne no agyae, nyɛ saa na ɛteɛ? Saa pɛpɛɛpɛ na asɛm no teɛ. Ɛna maame wei nso se ɛnte saa, na ɔne papa no da so wɔ hɔ. Saa na na ɔno nso reka yi, nti Nti emu yɛbɛsrɛ nhwehwɛmu no sɛ, bɛba abɛda Nyame adom ɔkyena. sɛdeɛ mobɔ mo ho mmɔden wɔ nhwehwɛmu mu no, yɛnim sɛ mobɛtumi ayɛ saa nhwehwɛmu no ama yɛahu nokorɛ pa a ɛwɔ asɛm yi mu. Ase, yɛda ase paa. Hello. Hey, me nua baa, Maame Ama. Hello. Sɛ bɔkɔ deɛ. Yɛn nua bɛma Idris ni o, Toobo Ah, Parliament. Parliament. Oh, okay. Oh, Afi papa. Boasefoɔ mo ho yɛ. Nyame adom yɛ ho yɛ paa. Roma yɛntie wo. Mede meda ase paa mekyia badwafoɔ no nyinaa sɛdeɛ mohu sɛ ayɛ fɛ no nyɛ asɛm ketewa mekyerɛ wɔ mo na kakra a meka ne sɛ in fact asɛm wei deɛ ɛkyena wɔ sɛ nyinaa obiara sɛ ne dagye no wɔtena na wɔhwɛ awieɛ no because ɛsiane sɛ nsɛm bebree wɔ mu a sɛ bia papa no sɛ ɔkɔ na ɔte ase a ɛna nka obɛtumi ayi nsɛm bebree no but wɔnni hɔ yi nti no in fact ɛkyena asɛm wei ɛwɔ sɛ obiara de yɛ futuo ba de ma yɛ mmaa ne mmarima nyinaa sɛ bɛyɛ sɛ wo ne ɔba wo ne bɛrima te ɛwɔ sɛ wotumi bisa no yie paa kɔ deep ansa na aware bɛba so a aba so Nyame ama Nyame nhyira mo paa Dase, yɛda Amboa ase gyina bɛyɛ. pii. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon. Mpatsɔ wo din ne baabi a wokasa firi? Me din ade wɔ hɔ Kwaku na mekasa firi me so number one. Yoo, mɛpatsɔ yɛntie o. Ayo, deɛ meka ne sɛ maame no n'asɛm no ano ɔden paa na wohu sɛ number one ɛkwan a abusuafo no de no fa so no ano ɛden. Nyame yɛ adom a barima no ba kyena a yɛbɛhu baabi a sika de bɔ ɔde ho no bɛfa. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛdase, yɛdase paa. Hello. Hello, mama. Good afternoon. Good afternoon. Din ne baabi a kasa firi, me dɔfo. Mepatɔ me kasa firi Anwadwo. Yɛfrɛ me Alice. Oo, ma yɛntie wo o. Maame, seesei deɛ ɛyɛ a na ano ɔden o. Mmarima no, woware wɔn a, ɛwɔ so tɛm biara no, mmaa no, yɛma yɛn adwene yɛ adwuma. Kyɛ sɛ, ɛduru baabi na ɔwɔ yere a, na wayɛ wo lie ara, na ɔne wo abrɛ. Wɔne wo abrɛ awie na afei na ɔba abusuafoɔ no bɛhu sɛ wɔwɔ yere panin. Seesei mma no yɛmma yɛn ani nna hɔ paa, mmarima a wɔwɔ yere no, yɛrekɔ hɔnom a, yɛmma yɛn ani nna hɔ. Sɛ yɛrekɔ ada sɛ yɛka kyerɛ barima no sɛ agyapadeɛ ɔnte mu ansa na ɔbɛfiri hɔ a, wafiri hɔnom. Maame bɛ. Medase medase pii afrɛfoɔ no nyinaa yɛde asi ɛna ase piesie ɛkɔ ɛde ama wo agye brɛ no ahwɛ yɛn ne yɛbɔ amaneɛ sɛ Temilak Enterprise deɛ ɛneɛ Africa print ahodoɔ no nyinaa na daworo ma wobɛnya bi sɛ wohwɛ sɛ deɛ ɛnɛ yɛsi adwidwa bie yi a na wotumi sɛ Temilak ne nneɛma no ɛmu ɔfɛ na akɔ no ahensan bɔ nsuom ha yi a mesrɛ wo frɛ no 0249013177 ɔbɛgye wo so na Lydia Fashion nso so adwidwa de ama wo. Oduom ɛyɛ a Lydia nhoma no yɛ 02442871 ɛyɛ 22 na wagye wo so. Afei Eslali makeup ɛneɛ touch papa bi na watiri w'anim ti sɛ wokɔ wo baabi a na ɛno nso so wahwehwɛ no na waboa wo paa wobɛfrɛ no na wagye wo so. Ɛna afei nso koraa no n'ahoma no ɛyɛ 0247 990 760 na Mama G nso nsa ano ɛbɔ na ɛdɛ akɔ no Mama G aduane ei wodi a wo ankasa wote nka na Mama G koraa nso sɛ wɔpɛ mmɔfra ne wɔn ayɛ adwuma nti mesrɛ wo bɔ mmɔden na frɛ Mama G ɛwɔ 0244 986128 wofrɛ ɔbɛgye wo so na wɔne wo atwetwe nkɔmmɔ ɛna Fabric Center nso so ɛwɔ Rawlings Park Makola ɛne lace ahodoɔ no nyinaa na dwasuo ɛne hɔ ɛyɛ 0243 98 0243938556 wofrɛ a ɔbɛgye wo so. Ɛna Healthy Beauty Pot ɛno nso so adeɛ mmra ɛne wo tiri nwi no ɔbɛsiesie no kama kama kama. Frɛ 0249660207 na wagye wo so. Ɔmama yɛda mo ase pii. Awia me din de Nana Ama Ampoma Abedi. Ɔbɔadeɛ adom a ɔkyena yɛbɛsan atoa mo so bio. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboa no. Ɛmfa wo ne baabi a wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛrema no wɔ fon no so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, yɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ fon no so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no, yɛde brɛ wo simple koraa. Nhyira FM, emu ɔden. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboano. Ɛmfa wo ne baabi a wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛma no wɔ phone no so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, deɛ ɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ phone no so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no, yɛde brɛ wo simple koraa. Nhyira FM, emu ɔden. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboano. Ɛmfa wo ne baabi a wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛma no wɔ phone no so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, deɛ ɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ phone no so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no, yɛde brɛ wo simple koraa. Nhyira FM, emu ɔden. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboano. Ɛmfa wo ne baabi a wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛma no wɔ phone no so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ.